a wobɛnya Onua TV anaasɛ Rabbi One anaa Osei Krom TV a phone ekura wo a wobɛtumi akɔ Facebook Akoma 87.9 FM, Akoma 87.9 FM, ɛno ɛyɛ yɛn Facebook page no. Bɔ mmɔden a na ɛma yɛ more likes no, woma yɛ likes no na afei no wabɔ mmɔden a na wagya wo comment hɔ na wahyɛ programs no ɛde ama yɛn. Saa nso ɛna YouTube ɛyɛ Akoma 879, Akoma 879. Ɛno nso mo a mohwɛ no, mo subscribe yɛn page no, ɛma yɛn mia notification bell no so, ɛbrɛ so a you get notified. Share link no ɛma afoforɔ nso ntumi enya bi ɛnhwɛ. Irene Boat at 32 ɛwɔ Kotwi, Irene Boat a meka sɛ wɔnom abie atom wɔ hɔ paa. Free FM 97.5, Free FM 97.5 nso ɛwɔ Tɛkyiman. Meka sɛ ɛneɛ Tɛkyimanfoɔ nyinaa, Tɛkyimanfoɔ nyinaa da meka sɛ wɔn abɔ mmɔden asɛ wɔn nso ebeti akoma mu nsɛm dwumadie no ɛwɔ Tɛkyiman hɔ. Nti manager, wɔn mo adwuma saa nfa ma yɛ, yɛn ma wɔ bibia nso afirihyia pa, yɛn mo bibia afirihyia pa, yɛn mo bibia afirihyia pa na bibia ntumi ɛnyɛ kama. Mepakyɛw, aha deɛ wɔba yɛn receive call ɛwɔ ha. Wobɛkeka yɛn fidie no abom papa, wobɛkeka yɛn fidie no abom paa. Nti bɔ mmɔden ana yɛmfa ntoa no yɛ yɛnkɔ yɛn anim na yɛka mo sɛ ɛnɛ wukua da yi ɛna yɛba ɛyɛ Godsway no ne surgery no, ne surgery no ɔmo ɛbɛyɛ baako nɛ. Yɛne ɔpapa bɛkasa. Ɛno ano yɛfrɛ no na yɛnya no deɛ na ɔka nyinaa ne sɛ na ɔmo siesie akora no fa ɛnɛ deɛ no. Nti na yɛhwɛ ano ne mogya sɛm ɛwɔ fam, nti na ɛwɔ sɛ ɔmo kɔ na ɔmo kɔ twi mogya ɛde ɛma no. Ɛno nti ɛnɛ yɛbɛfrɛ no na deɛ ɔwɔ hɔ bia no nso yɛtumi ate aseɛ na yɛhunu baabi a n'apɔmuden no ho mpɛmpɛnsoɔ akɔ akɔduru. Yɛmmra so, mabadwafoɔ nyinaa wɔ ha. Nana Akua Kooko ɛwɔ ha sei paa. Saa nso ɛna Evangelist Samuel Mensa, evangelist ɛwɔ fie ha. Ann nso ɛwɔ ha. Pastor Julius nam kwan so a ɔno nso ɛɛba, ɛno nti ɛnkyɛ ɔbɛba abɛka yɛn nsa. Na yɛnkɔ prɛko nam yɛwe ne hyew, nti yɛnkɔ na yɛne yɛwuraba yi nkɔdi nkɔmmɔ. Ɛno a yɛne yɛn amansa edi nkɔmmɔ ha sei na Kwaku Boaten Kboat ɛhyɛ bɔ sɛ ɔbɛba. Nokwasɛm wama mahunu sɛ ɔyɛ bɛrima a sɛbi ɔsɔn sɛbi ɛnya do balls ɛhyɛ n'ahan mu. Ɛno nti na asɛm a wɔka yɛ no wadi so. Mebɛto no adwuma mu ha na kyerɛ sɛ ɔba ntɛm paa, n'ani abere paa. Nti yɛnkɔ ama hɔ. Yaa Mansa, ɛno asɛm a ɔde baeɛ no, ɔmmɔ ne tɔfa na afei yɛnto sɛmpa ɛmfa ɛma yɛwura Kboat. Yaa, memo aha wie. Ɛna ma. Na apɔm te sɛn? Yɛhɔ adom yɛ. Bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom. Ɛno a wokɔɔ yɛ akyire te sɛn? Akyire bɔkɔɔ. Akyire bɔkɔɔ. Mpakyɛ, wɔbɛtwa your voice ma me wae na kyerɛ sɛ kasakasa ne yɛnte wo nka. Akyire bɔkɔɔ. Oh, ɛno a wodeɛ nsɛm bi bɛdan yɛn. Ɛnɛ bɛrima no aba, bɔne tɔfa na yɛhunu nsɛm ani so na onyia no. Na ma wɔn mu abodwafoɔ atena ase. Nnura mede m'asɛm baeɛ. Ɛyɛ papa yi a wato yi ne me ne ne ma. Mpakyɛ, bɔnden menim papa yi. Yɛde Kwaku Boaten fa nkoraa no hwɛ mu na mbaeɛ. Baeɛ yɛkeka nsɛm no pii. Yɛbobɔɔ no so a ɔka kyerɛɛ sɛ na ɔbɛba. Ɛnɛ waba. Ɛnyɛ hɔ no hia wo, ɛno nyɛ wo deɛ. Wo deɛ no, wo case a wode baeɛ. Ah, me case a mede baeɛ no, me ne no atwe mpena 25 years. Nkoraa no hwɛ mu no ɛɛden nti magya awareɛ no. Wɔhwɛ nkoraa no a ɔso wɔnhwɛ wɔn mo nti na mebaeɛ. Maame, menyɛ nwie adan. Akoma FM Eh? 87.9. Sɛ na ɛnura woka no a sɛ nka ɛnura yɛ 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 10 minutes kora na nka pɔn. Wo ne bɛrima no yɛ sɛ na wo 18 years ma yɛn mu kakra. Wo ne na wo ma ɛma dodoɔ sɛn deɛ nti na ɔso wɔnhwɛ wɔn mo? Ma yɛn insight kakra. Ah, maa me ne na wo ma 10, ɛma 10 no awaregyaeɛ no mu no, me ana mɛgya awareɛ no. Nti megya awareɛ no, ɔso ɔnhwɛ nkoraa no. Nkoraa no hwɛ mu no nyɛ fɛ. Ɛne sɛ nkyekyere. Ɛne sɛ wɔse me na mɛgya awareɛ no, nti me mɛgya awareɛ no deɛ a, bɛrima no a me mɛgya no amakɔfa no, ɔno no hwɛ nkoraa no. Bɛrima no so nyɛ ɔno na ɛwɔ nkoraa no, nti ɔso ɔhwɛ n'adeɛ. Na asɛm no ɛnu a yɛkeka no ama a yɛka kɔsii sɛ wɔse mede no akɔ court. Ɛnyɛ wɔn aha. Court no deɛ no, mede ne kɔɔ kɔfe nso ɔdwo ɛne yɛfrɛ no na ɛhɔ nom ɔse ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ wɔn twa boɔ ma na ɔnyɛ ntua, nti wɔn de no bɛtum. Nti hɔ no na asɛ wɔn a wɔn retwetwe ɛna wɔn maa no kɔ, ɛna wɔn bɔɔ letter maa me. Nti wɔn bɔɔ letter maa me no na mede kɔ. Wɔn sɛ mefa nkɔ spirit court, na mede kɔɔ spirit court no. Nti Nti hɔnom no wɔyɛɛ biribiara, meba koraa na mede krataa no reba, me werɛ fi, wɔyɛɛ biribiara maa me. Nti me mewɔ akuraase, wɔyɛ no kɔ na bra, kɔ na bra, kɔ na bra, wɔkɔpɛ no de krataa no ma no a, wɔnnya no. Ɛna ne sista, yɛfrɛ no Maame Sɛwaa, ɔfrɛɛ me. Ɔfrɛɛ me na ɔse, Yaa, mesrɛ wo a, asɛm no, ifiri kɔɔto na Kwaku, wonim sɛnea ɔsi teɛ. Na meka kyerɛɛ sista no sɛ, Sɛwaa, sɛ mɛyi asɛm no afiri hɔ a, ɛnam wo so na mɛyi asɛm no afiri hɔ nom. Na mmom ka kyerɛ no sɛ nkoraa no, ɔnhwɛ wɔn, na barima no a me ne no teɛ no, asɛm sei na waka sɛ, ɔno ɔnnya naawɔtwe biara mma memfa mmrɛ nkoraa no, nti bosome ɔkeka ne nsa ase a, deɛ ɔno ne bɛnya no, na mede aduane aka ho, na mede abrɛ nkoraa no, na mede too ne sista no anim saa. Nti ne yɛdi naawɔtwe da bi wɔ hɔ na mekɔɔ barima yi hɔ na mekɔka kyerɛɛ no sɛ, Kwaku, seesei no, me mennya sika naawɔtwe biara mfa mmrɛ nkoraa no, nti deɛ ɛteɛ ne sɛ, bosome na menya, nti bosome no, hwɛ wɔn ara, bosome no so a, deɛ mɛnya no, mede aduane bɛka ho na mede ayɛ dɛn, aba. Ɛna ɔse yoo. Nti hɔnom no, me deɛ megyaa nkwadaa no hɔ kɔɔ akuraa mu. Bosome no soeɛ no, maa metuu mankɛn kɔtɔnee. Ɛ, metuu mankɛn no kɔtɔneeɛ na mefrɛɛ me ba abaayewa baako, ɔde no aba. Ɛna ɔhyiaa me dwom, yɛfrɛ hɔ Anyenesusu. Nti akwadaa no hyiaa me dwom no, ɔreba na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ Atam nni sukuu mpaboa. Ɛna mese ɛneɛ ɔmfa Atam mmra. Ɛna ɔde Atam baa Anyenesusu hɔnom, na metɔɔ mpaboa. Na mede sika, sika no nyinaa na ɛyɛ 2 million, nti mewisuu 700,000 na ɛkaa 1.3. Na mede 1.3 no kaa ho. na mede maa nkwadaa no na wɔn kɔeɛ. Nti nkwadaa no kɔeɛ no, ne nnawɔtwe, mewɔ hɔ a na me maame frɛ me sɛ, adɛn na mammrɛ nkwadaa no aduane? Na mese, ah ma, nti da biara na mɛnya aduane ne sika ayɛ dɛn abrɛ nkwadaa no, na ɛsɛ wɔn papa nso wɔ hɔ, nti wɔn nso nyɛ dɛn mmoa bi. Nti me maame kaeɛ na meka kyerɛɛ barima no a me ne no te hɔ no, ne nnawɔtweɛ, nnawɔtwe mmienu ne nnabena na papa no maa me pɛɛ aduane, mankani, bɔɔdeɛ, bankye, kyerɛ sɛ akuram hɔ deɛ biribi a ɛwɔ hɔ biara na papa no ayɛ ntoosi kakra, mede ntoosi kaa ho. na sika 700,000 wɔ me ba abaayewa baako hɔ, ɔno nso wɔ ha. Ɛna me frɛ no phone so ka kyerɛ no sɛ, Adwoa, sika no na ɛyɛ 1 million na maa no yii 300 da me frɛ wɔn, wɔn nso wɔn nnidii, na maa no yii 300 maa nkwadaa no tɔ aduane de kɔɔ sukuu. Na me se, Adwoa, 700 no mede aduane ama Auntie Yaa sɛ ɔmfa mmrɛ mo, nti 700 no fa ka ho ma nkwadaa no. Ɛna ɔse, Yoo maa, mate. Nti na menam dwam na mekɔhuu nkwadaa ntaare. Na ɛyɛ me fɛ na mese ah menni sika nso ntaare yi deɛ mɛtɔ bi. Na mefrɛ akwadaa no asa ka kyerɛ no sɛ Adwoa mahunu sista Yɛntwoa wɔtɔn fos maame no me maame ketewa nti meyi sika no a mede rema mo no 700,000 no meyi 500 atɔ ntaare ama atam nti maame no ba a fa 500,000 no ɛma no na fa 20 cedis no ka aduane no ho ɛfa ma wɔn na yere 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 a wɔn papa de bi bɛyɛ dɛ ɛbɛsɔ so. Nna adwo ase yi o. Ntsi mowɔ hɔ a na Yaa no wɔne na ɛhwɛ nkoraa no, ɔfrɛɛ me fon so sɛ maa, na mese yei, na ɔse sika no a wode baeɛ no esua o, na mese ah, enti da biara na mɛnya sika saa de ayɛ dɛn abrɛ mo, na enti wo papa ɔmmoa bi anaa? Asɛm a akoraa no ka kyerɛɛ me ne sɛ, tɔ da bi koraa na wɔrekɔgye sika wɔ me papa hɔ a, wɔse aduane no ɔnni bi nti ɔnni sika. Nna mese saa. Akwadaa no se, Ma, saa deɛ a, mesesa nkwadaa no agu kaa mu na mede wɔn abrɛ wɔ akuraa mu hɔ. Nna mese, Ah, asɛm bɛn na waka no saa? Na ampa ara, na m'adamfo, yɛfrɛ no Martha, wagye fon no afiri akwadaa no nsam sɛ, Ae, wo ba no woeɛ, wayɛ tantaantan. Hɔ deɛ, me bo fui. Nna meka kyerɛɛ no sɛ, Wayɛ tantaantan? Nyɛ ka ne yɛnka, anka akwadaa wei, waduru sɛ wɔwoɔ na wayɛ tantaantan. Adɛn, ɔnya mfeɛ sɛn ansa na ɔrenyinsɛn? Wɔwɔ, wɔwɔ 17 years. Ɔnyinsɛn at the age of 16 anaasɛ ɔnyinsɛn at the age of 17? 16. Ɛna mese nyɛ ka neɛ nka anka akwadaa wei aduru sɛ wɔyɛ dɛn wɔnyem anaa wɔwoɔ nti me nsomaa no awoɔ Nyame anim no papa yi hwɛe ɛmaa nkwadaa no nkwadaa fɔɔ maayɛ atuu no atam ɔsesaa wɔn guu kaa mu brɛ wɔn ɛbrɛ me wɔ ɔfen so anyina osusu hɔ wɔbɛɛ na bɛɛma na mene no wɔ hɔ no wɔ hɔ na wɔse ah yaa na adɛn nkwadaa nyam na me woo wɔn na adɛn na papa yi asesa nkwadaa yi nyinaa de wɔn brɛ me na mefrɛ papa yi wɔ fon so sɛ Kwaku mentumi nye nkwadaa no nyinaa wɔ akuraa mu nti mede M'abootu ne m'adwoa reyɛ dɛn reba? Ɛnna mede obootu no ne m'adwoa no guu kaa mu na mede atam kɔɔ akuraase. Nti mede atam kɔɔ akuraase ne naawɔtweɛ, ne naawɔtwe na mede nkoraa no, naawɔtwe mmienu, ne naawɔtwe ne nnura bena, ɛnna mede nkoraa no saa baa ɔfe so. Nti mede wɔn baa ɔfe so no, maa medwene ho a mente aseɛ. Sɛ papa a me ne wo awo nkwadaa na wompɛ sɛ wobɛhwɛ wɔn, biribiara ntwa ma woɔ sɛ awaadee berɛ, awaadee berɛ a yɛredi awaadee. Mebɛsɔɔ mo wɔ anwene-susu ada no, nsuo tɔɔ paa, benada na anka ɛyɛ sɛ meba na mabɛda, adeɛ kye a na mayɛ awadeɛ ama me mma no, baa mantumi ammɛda, nti adeɛ kyee anɔpa paa na mefaa kaa na mebaa ɔfe so sɛ mebɛhwɛ nkwadaa no na mayɛ awadeɛ ama wɔn, maa. Nyame no mebɛhunu me ma no me werɛ ho kyerɛ sɛ bɛrima wotwa akwan mu a wotwa akwan mu a wotwa wotwa akwan mu a na wokɔ papa yi fie nti mebaeɛ no akwadaa baako ɔde ne too ne ho ɔbɔ otu na wada na mesɛ ah mambɔ otu na adɛn na wada ɔse maame yare na mesɛ woboa wonyare ampa na akwadaa no nyare ohuu me na ɔsɔreeɛ na mekɔ mefaa wɔn na mekɔyi wɔn ti na mesɛ na adɛn monkɔ awade wɔse me papa se wɔnni sika. Ampa ara mewɔ hɔ a na mewɔ hɔ a na akora meyii wɔn mu wie meyii wɔn mu wie na mede ɛɛ nkora no baa fie mewɔ hɔ a na nkora no de 150,000 ba sɛ ɔpa de ama wɔn sɛ wɔn mfa nkɔyɛ awade ɛna agya megya nkora no kwan na wɔn kɔɔ sukuu gya wɔn kwan wɔn kɔɔ sukuu baeɛ na me nso mehwɛɛ wɔn na mekɔɔ m'akura mu. Nti ne nyinaa ne sɛ. Nti ne nyinaa ne sɛ ɛɛ na n'ano ɛɛ benadɛn benadɛn ɛɛ na n'ano ɛɛ. Bena dɛn? Bena da wei ɛɛ. Ɛna me baa fie bɛ ka kyerɛ no sɛ me frɛ nkoraa na me busa me me before na me ba ha na aha sei so me. Bɛɛma no a wanya no foforɔ wo ne na na ɛwɔ akura no ase hɔ anaa? Ɛhɔ na ɔno wɔ nti wo ne na ɛwɔ hɔ na mo dɔ mfuo nti bi wɔ hɔ a na wa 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 watete na wɔtwe hɛn na me de aba na me de sika kakra ayɛ dɛn aka ho. Enti ma naawɔtwe wei a medi ha akɔneaba nyinaa, metena kaa mu a nkwadaa yi frɛ me ma yɛne di yom. Mebɛduru ha a na makɔ ha na makɔ sɛnde sika. Nkwadaa no mu deɛn? Wɔn a wɔakɔfa boys awoɔ no anaa Ah, sɛ sɛ wɔn wɔn a wɔn a wɔawo no baako. Wɔn a wɔawo no wɔn kunu wɛ? Obiara kunu hwɛ no. Ɛɛ na wɔn kunu hwɛ wɔn. Ke nketewa no deɛ na meka no. Wɔn ha wɔn a. Nketewa no na wafrɛ me sɛ ma nansa no na mete kaa na wafrɛ me sɛ ma atam kɔɔ sukuu wɔn asan aba o na mese adɛn wɔse mekɔɛ me papa kɔɔ afuom wɔamma wɔn sika. Ampa ara, mebɛsiɛ na mesɛndee 50 cedis, wɔn se printing fee, na mese ɛnneɛ momfa ayi 20 cedis nkɔtua, ɛyɛ nnipa mmienu, wɔn retua 260, na atam nso atua 2 eh, 200, nti nka nnipa nan no 460. Wɔn didii so so na mesɛndee 50 cedis ka kyerɛɛ wɔn sɛ ɔntua mpanyinfoɔ no deɛ 200 na wɔmfa 30 cedis no ɛma wɔn ntɔ aduane ni. Nnura the same thing, mebɛduri ha na wɔn asan afrɛ me, maa atam no dii o, ɛna no mekɔ akyire ha. Na ɛno no wɔn se wɔn akɔ wɔn papa hɔ na wɔn papa se wɔnnya sika mma wɔn, wɔn afrɛ no anaasɛ wɔn nim sɛ Maa. papa no deɛ ne su, wɔn frɛ no o, wɔn yɛ dɛn ɔmfa bi mma, nti wɔn ho kyere wɔn a anaa kɔm de wɔn a gye sɛ wɔn. Sɛ nyɛ ka neɛ nka anka bɛrima deɛ before a wo ne wo mma te a wɔn bɛn wo deɛ anka mu obi nkwadaa no mmom nsɔre mmɛda wo ka sɛ meyɛ sika ntɔ aduane nni. Wonim sɛ wo mma bɛkɔ sukuu wɔn bɛdidi no deɛ wo sɔre a ɛwɔ sɛ wo kɔ wo twa akwan ma nkwadaa no ni na wakɔ ma wɔn sika na wɔn adware na wɔn kɔ Sɛ wɔn sukuu. nkɔ sukuu anka wɔn mfa wɔn agye sika yi. Daabi, sukuu no wɔ yɛn akyi, nti wɔn bɛkɔ wɔn papa hɔ ansa na wɔn asan aba Ɛna meka no, abɛkɔ wɔn sukuu nso no. wɔn akɔ wɔn papa hɔ kɔgye sika na papa no se wɔnni bi. Ae, bi wɔ hɔ a ɔse wɔnni bi. Nti wɔn nkɔtena fie. Ae, na me, me, me koraa mebisaa no berɛ bi sɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ menya bi a, ɛna mede bɛma wɔn. Ɛna mese, na ɛsei me memmɛne nkwadaa no, woannya bi a, nkwadaa no sɛ kɔm na ɛbɛkum wɔn. Me memmɛne wɔn, na wo no a wo ne wɔn te no, sɛ woannya bi a, nkwadaa no kɔm na ɛbɛkum wɔn. Okay, okay. Um, ɛgya, Kebot. Amen. Me me pacha mo ntwe kebot mmra mo na fidie no mo ntwe mmra na no na mente ne nka yie paa no yɛhia yɛhia no ɛne kasa kebot me mu ha. Ɛna wɔ maame. Apom te sɛn. Nyame adom bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Wo wo yere ni. Pacho an. Wo yere na woda so wa no anaa. Pacho yɛgyae. Mo gyae yɛnya sɛn. Ɛkɔ 2 years ni. Ɛkɔ 2 years ni. Pacho an. Wo ne ne wɔ ma sɛn. Ne wɔ ma sese nkono na ɛwɔ hɔ. Nkono na ɛyɛ sɛn? Na wɔn yɛ du. Mm. Ɛna baako afiri mu. Okay, na aka nkono. Yes. Wɔn nkono no nyinaa wohunu wɔn mo? Bakyɛ wɔn nyinaa me ne wɔn ara na ɛteɛ. Wo ne wɔn na ɛteɛ? Bakyɛ. Efie baako mu. Efie baako mu. Mo da sɔre. Seesei no na me te ɔbaa no hɔ. Ɔbaa bɛn? Me ɛɛ eh, mansa no hɔ. Mhm. Na me ne ne. Mansa no. Ah. Mansa wɔ yi. Mpakyɛ ɔna te hɔ. Nti na me te mansa yi wɔkasa no ho a kyerɛ sɛ asɛ wɔn ni ha bi. Mm. Nti. ɛɛ sɛbi na meyɛ kua adwuma mhm. meyɛ kua adwuma mhm. ɛna mesa didi paa nkakra nkakra mhm. nti me ne ne te hɔ wɔka sɛ nkora no hwɛ mu nyinaa no mehwɛ wɔ mu wogya wɔdi nkan a me wɔ ɛɛ baako ɔtɔn kube ɔtoto aburo me so medɔ nti biribi wɔ a metumi kɔgya no ama no kɔtwa n'aburo ɛde ba ansa na memɛkɔ m'afuom a na makɔ Ah, mekɔ wosi wokɔtwa aburo aba saa tam ne nkoraa no susua nti mehwɛ wɔ mu ansa ma wakɔtwa aburo no aba ansa na maayɛ dɛ matumi akɔ m'afuom ah wokɔtwa aburo aba wobaeɛ a wobaeɛ a na mekɔɔ m'afuom mefiri afuom baeɛ na wɔni efie nti meyɛɛ ne onua no ɛna na ɛte aburo no ho tutu onua kumaa baako wɔ hɔ ɔka ne ho te sɛ ɔno a nti wɔn na na ɛtutu aburo na mekɔbusaa no Na ɔse ne sista afa akyire ha yi ae, wanka nokorɛ. Nti me ara me firi afuom baeɛ medware wieeɛ yɛ biribiara metena te hɔ mefrɛ ne fon so a wɔdum ne fon no. Nka ɛduru bɔɔ bɛɛ nɔnwɔtwe still no ɔmaae. Nti kɔbɔ nan no na menyina menni fie hɔ ɛyɛ na mekɔtena anim hɔ kakra nti. Nti yɛ kakra mehu asɛ n'anim nie na mbusa sɛ na ɛsi wɔkɔ ɔhene. A saa mmere na ɔba. Ne abɔse. Nɔnkono. Anadwo. Anadwo. Ɛna ofiri hɔ ofiri aburo no ho tam yi. Wa wɔde baeɛ sɛ mene kɔ afuom. Wɔde baeɛ na mene wɔn ntina menim time. Wɔde baa nɔpa ebi a wobɛwura bɛduru bɛyɛ nine anaa eight. Ɛnna wobɛtumi ebi wɔ koraa ten sɛ kwan no wɔ a ten. Ɛnna mene nyinaa kɔba koraa na ebi wɔ hɔ a bɛyɛ ten nine na yɛde yɛde aba. Nti. Me nso wokra me sɛ wokɔ aba no a me mekɔ afuom no sɛ menim sɛ wowɔ saa na wokɔ nti ɛɛ wɔ mu ara na ɛɛ gɛɛ baako wɔn wɔ mu anyina na ɛkɔ ɛkɔtwa aburo no nti wɔ mu ara na ɔde wɔ mu ara na ɔse ee na mehu wo yere akyi o nam sɛ wo nua no baabi a wɔkɔtwa aburo no ɛsɛ ɛhɔ na ɔyɛ dɛ ɔsɔre a ɔteɛ Ɛbi sɛ wakɔtena bɛrima no so. Bɛrima bɛn sɛ woka woka bɛrima biara. Ameba sɛ buro no a ɔkɔtwa na. Woka sɛ hmm. tie woka sɛ woamma sentence na nsi wosi ɔkɔtwa aburo no baeɛ no na ɔgyaa hɔ maa ne nua. Ne nua. Ɛna ɔkɔɔyɛ. Ɔkɔɔyɛ. Nti ɔbaayɛ no wobisaa no baabi a ɔkɔɔyɛ. Wobisaa no. Mebisaa no wanka ɔsi wankɔ baabiara. Ɔso wankɔ baabiara. Ɔso wankɔ baabiara. Mm. Nti mete wɔ wɔ mu a wɔ mu a na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ so no na ɛne soso wɔtumi kɔ wɔkɔtwa aburo no ba a wɔpie a ebi wɔ a mmarima da anadwo bɛyɛ du baako no ansa na ɛsɛ so na afei na ne wɔyi ne ho adi sɛ wɔhyɛ ase ayɛ dɛ ayɛ saa adeɛ no ayɛ saa adeɛ bɛn atwe saa mpena no so nti wɔkɔɔyɛ no Nti ɛbɛyɛ du baako no anaasɛ nondu a ɔbɛba no, ɔbaa mekɔka a ɛyɛ ntɔkwa. Nti megyaa ka sɛ saa deɛ no mahunahunahunahuna a ɛne kwan sɛ meyɛ dɛ mesosɔ so. Nti me ara mɛyɛ dɛ mɛbɔ mmɔden sɛ mɛnya ɛɛ baabi atena. Nti mekɔ afuom na mefrɛ me maame baako ka kyerɛ no sɛ nneɛma bi rekɔ so a ɛnyɛ me dɛ na mmerɛ bi saa wɔha me saa maame fa nka mefa poison koraa menom koraa wie sɛ wɔ mmarima asɛm no a wɔyɛ no hmm? mmarima asɛm ko ara nyɛ agorɔ yàmà nsa yɛ yɛ mmarima asɛm mmarima asɛm paa mpira wɔ akyi mepa atwa an mpira wɔ akyi nyɛ asɛm ketewa na meka no saa no yɛ a wohunu mesi wo bie wo deɛ mbɔbɔden asɛm asɛm wɔ mu ka wie a na la mpɛn hɔ na meteɛ no mhm. Wɔbɛtena radio so koraa yɛ obiara ya sɛ ade nti na watumi ayɛ saa ayi no akyerɛ me obi a me ne wo teɛ wo kura wo saa gyaa me nkora no hɔ gu me so nkora no gu me so o wogya wo ne saa bɛrima no kɔ sirem koraa na menim nti nkora no nyinaa wɔn da ɛyɛ wɔn da me dɛm wɔn ne mmaaya no sisi a mpanyinfoɔ no a me ne wɔn wɔ no wɔn nyinyim nyinaa mmea na me mu wɔn sika edi edidie. Abɛhwɛ wɔn mu a wo ne bɛrima no te siri mu. Nkora nketenkete afei koraa deɛ wonhwɛ wɔn mu. Nti mɛfrɛ fon bɛba na nkora no nko ara nam fie. Mm. Mmaayɛ mmienu bi a meka sɛ wɔn ba deɛ mamfa wɔn ama wɔn yɛ exam ti nti mm-hmm. mamfa wɔn ama. Mm-hmm. Mɛba na nkora no ne nam wɔ fam. Mm. Ebi koraa wɔn akɔ toilet a hwan na ɛpepe wɔn to. Na wɔne ne mpena no ahwɛ mu. Wɔn te fie wɔgya nkora no wɔte akura mu. Saa berɛ no wɔne wɔgyae anaa na mo nyae? Wɔne wɔne mɛgyae. Wɔne ogyae no ɔne ne ne mpena te baabi de asa nyɛ hwee. Meka tam a wɔne ɛteɛ no na mebisa sɛ ɔne teɛ no ɛna ne wɔtwe mpena. Sɛ mehwɛ mu na ɔse menhwɛ nkoraa no ɛna mekyerɛ sɛ wɔgya nkoraa no hɔ no mea na mehwɛ nkoraa no ɛbɛsi nnɛ ɛnura korakora a wɔka sɛ mama nkoraa no ɛɛ ɛnura na wɔka sɛ mama nkoraa no sika no koraa no bisa mema ɔmu sika. Mm. Yɛnkɔ. Anɔpa mi ba mema ɔmu sika. Mhm. Ɛna mede nketewa mmienu aba. Mhm. Ɔho. Nti nkwa no wɔ wo. Ɛwɔ wɔ me hɔ. Wɔte abira mi hu wɔn na teɛ wɔn bɛ da mi dan mu nyinaa. Mm. Wɔn da mi dan mu. Yɛ de na mi. Wɔn mu dodoɔ sɛn. Mpatsɔ se. Wosi wɔn mu dodoɔ sɛn. Sɛ sɛ ɛyi no ɛnan ɛna aka no mpanyinfoɔ no wɔn awoɔ no ɛdeɛ mesi wɔn nyɛ mo ne ɛsɛm ne si yɛ nyinaa deɛ nkwa no deɛ wɔn anim sɛ mi ara me nkyɛn me dan mu na ma gya dan ama mu a me ne wɔn na ɛda. Ɛnyɛ sɛ bi a nkura no. Ɔbaa n'abusua fi hɔ. Mɛtu. Na wakɔ han. Sɛ ɛbaa saa no, srɛ madamfo bi kɔ ɛkɔ ɛkɔ tena ne nkyɛn dɔɔ yɛ ɛyɛ edi paa. Yɛnkɔ. Edi paa. Ɛna menyɛ ɛsɛ kakra na mede haa dan no. Nti baa saa na mepɛ sɛ mɛkɔ akyiri a de bia mehu sɛ efisɛ maame ne fie na mehu sɛ nkoraa no de bia mehu wɔn mu hyehyew ɛho wɔn adidie mu ne sɛdeɛ ɛsi teɛ. Nti sɛ nkoraa no paa sɛ mɛgya wɔn hɔ sɛ menhwɛ nkoraa no deɛ a me mpakyɛ ɔnyɛ nokorɛ. Wogye di? Mpakyɛ an. Wohwɛ wɔn mo? Mehwɛ wɔn mu paa. Nkoraa no nyinaa yɛfrɛ wɔn wɔn nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ o dark boat ɛhwɛ yɛ paa yɛ maame na ɛtwa ntorɔ. Saa. Hmm? Mepakyɛ an. Okay. Yɛntoa so mfiri baabi a wose na ɔbaa no ne wo teɛ no a na wɔfa w'akyie no. Ɛm, yɛmmra hɔ na yɛnhwɛ because ɛna ɔbaa no nso ka asɛm bi de kyerɛɛ yɛn. Ɛm, mprɛ dodoɔ sɛn na ɔkɔkɔ hyɛ? Wo deɛ ma yɛn story no nyinaa ɛ, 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 ma yɛn. Story no, ɛɛ, ɔbaa deɛ wopie kɔ anadwo na abla wonni baabi a wobɛgyina so ahu baabi a wokɔeɛ a, so ho wotumi ɛɛ odii kan faa bɔɔl baako a mehunu yɛ maame yɛbɔ me te sɛ ayi no yɛbɔ me papapapapapa. Kasi yɛbɔ nti yɛ a mebɛm no wɔn na ɛbɔ wɔ. Ne mpena no ɔkɔ ɔkɔ faa no no ne mpena no a ɔkɔ faa no na mehunu yɛ no yɛbɔ me paa. Ada wo kɔkye no ne mpena ne dɛm na ɛma. Wɔne no nyinaa sɛ wɔ wɔkɔ ama mahu sɛ ayi saa tam koraa na ɔda ɔpapa fie wɔne bɔyɛ na na ɛte dɛm mu ada a mekɔhunu yɛ a mekɔ no na kyerɛ sɛ wayɛ dada nti mekɔkaa sei baako ɛso so the same thing wɔkɔ ankaateɛ na wakɔfa bɛrima wɔn nso the same thing ɛfrɛ kwaku mɛnsa ɛno nso the same thing kɔtee bɔɔ ne wɔne Ɔne no huru so. Ɛba saa na mede ahometeɛ na matu afiri kurom akora akɔpɛ baabi atena na medi paa. So nti nkora yi akyiri wei koraa no na mewɔ akoma dɛn ɛyɛ adwuma. Mewɔ akoma dɛn ɛyɛ adwuma. Nkora wo nketewa wei a wɔbɛwo ntae yi a mewɔ akoma dɛn. Woba hɔ meyɛ adwuma woba hɔ saa metumi sɔre ahomakye sɛ ama nwoma a wobɛtɔne. Menya sika a mesaa de ma wo na wode brɛ nkoraa no. Woba hɔ bɛ bɛyɛ yi pɛ, wose wonyem. So ɛbɛyɛ yi no, wose wonyem. Agya sɛ bɛrima deɛ, agya mɛ mɛyɛ no dɛ, mɛ mɛfa no sɛ magyimi. Na aka ya me so mahwɛ waa kɔpem sɛ woyɛ dɛ, wawo. Na wawo ɔbaa me me ka mentumi nhwɛ wo no. Wo ne ma wo pɔre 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 du. Pɔrepɔre du a bla mentumi nhwɛ wɔ. Pɔrepɔre du mentumi nhwɛ wɔ. Na wodi m'akyi yɛ dɛn? Ɔsɛ ntoma koraa watɔ ntoma baako pɛ na ama. Hmm, maame. Wɔka a na kyerɛ sɛ nipa deɛ ɛde yɛsi da wɔn anum a ɛna ɔkan. Meto hɔ yɛsi yɛ no ma yɛ adwuma me wobisa no sɛsi a wɔwɔ wɔ ntoma wɔwɔ bi paa so Wɔgyee bosea koraa a wɔyɛɛ adwuma koraa no, me, mesɔre anoma ahomakye nnɔnmiɛnsa ne wo kɔpra mango na wode tua ɛka no bi. Ɛsan ma nkwadaa no di ansa na mabɛsene. Wɔka no saa no, ne tirim na ɛden ankasa. A, na ne tirim nya den a, nka bɛrima paa me ne wo te. A berɛ a mabrɛ nyinaa no, na deɛ nka wode tua me ka ni. Ɔde deɛ na tua wo ka? Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti me deɛ. Dabi me ba ɛmu a wode aboa no no mepɛ sɛ mehunu ade korɔ a wɔde atua wɔ ka. Ɛdeɛ bɔne. Sɛ bɛrima bɛrima anka mentumi nhwɛ nkoraa ɛne menyɛ biribiara no last one wei koraa no a metim baabi a mesan yɛ adwuma a wosan de nyinsɛn wei asan bɛtwaa m'anim koraa sɛ wosan me na ɛnyɛ mu no a sɛ bi masɔ mu a mehwɛ nkoraa no mesan wɔ hɔ ara na mesan meyɛ frɛ wo sɛ yɛtwa w'awoɔ. Wo na mehwɛ no. So wɔ se sɛ wa ɛɛ wabrɛ. Nti dɔkta nse si de osi teɛ nti so otwa n'awoɔ. Na metwa mma yɛtwa no. So na ne nyinaa ɛsɛ ka brɛ no ho. Ɛbɛ ma otwa wo yɛtwa w'awoɔ awie no deɛ watumi afiri mu sɛ mempɛ brɛ me nsa nhwɛ nkoraa. Sɛ watwa no. Ɛɛ sɛ. Sɛ yɛdi ayɛ ɔnyam. Hmm. Sɛ nti na meka sɛ mabrɛ no nti wɔka ɔba a mabrɛ waa wosi me nhwɛ nkoraa no. Ɛsɛ yɛtwe wa wɔde anka wobɛtumi adi wɔhunu bibi amam na ɛnyɛ nkwasi ɛboɔ no wabu me. Nti wode taa so anɔpa awia ne anwummerɛ. Ah, nana bi sɛ ɛya. Ɛya. Because ɛbɛn koraa na awise no. Fisi wudi ana asoro because of ɔbɛnyɛ. Basɛ sɛ deɛ free show. Wɔde akɔkyɛ. Ayɛ ɔya paa wahunu. Oh, yɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛ me ya. Ɛndeɛ mentumi nka sɛ ɛnyɛ me ya. Meka sɛ ɛnyɛ me ya na mebrɛ nyame. Mm. Ɛyɛ me ya. Na baa nokorɛ no sɛ wɔn saa nka sɛ menhwɛ nkoraa no. Mm. Ɛnso so na saa ha me paa. Mm. Sɛ me ma no deɛ me ne wɔn mu ho agorɔ. Na na ɔde ne ho ka me wɔ anaa? Hmm. Sɛ sɛdeɛ woka sɛ ba ba bɔy baako yi ɛɛm wokɔkyee no baabi a na wɔkɔte sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn no nso ɔsan kɔfa kee mɛnsa ɛno nso wokɔkyee no ɔ na ɔde ne ho kame wo anaa yamansa. Bɔne kwan si ne tirim deɛ sɛ saa na ɛbɛba. Wonyi me mu ayɛ no na ɔde ne ho kame wo. Mpakyɛw daabi. Na ɔnfa ne ho nkame wo. Daabi. Ɔkɔ ba koraa still a ɔde ma wo di. Saa ne mɛtumi aka no. Sɛnea ɔbaa menim sɛ ayɛ yɛakɔdi no anaa biribi a ɛte saa ah. ɛna ebi wɔ so a ɛɛ dabi sɛ bɛrima deɛ mahu sɛ ɔne ne ɔmu kɔda wohu no ɛma mi mi gyae efiri ho koraa ne ɔno asa abɛka mɛba wogyae firi deɛ ho koraa ne ɔno abɛka megye sɛ ɔkɔfa bɛrima deɛ a wɔ sɛ megyae na metena baabi me meyɛ nsa mɛbo me mmarima dodoɔ sɛn mmarima deɛ mɛtumi abɔ bɛyɛ bɛyɛ enum mmarima bɛyɛ enum ah, mɛtumi abɔ bɛyɛ enum mmarima bɛyɛ enum ɛna ɛna ɔkɔ no ɔsan ba wɔn nso san ne ne da gu so saa ɛna mɛka sɛ mɛtumi fira ɔbaako a na mewɔ akoma dan se yɛ a meyɛ adwuma se yi wɔde adwaatoa bɛsii me bla a mekɔ soɛ no so a na me ɔne ne yere ɛna na meyɛ adwuma ɛna ɔde adwaatoa bɛsi wɔn so so wɔn srɛ me a si de me ɛɛ ɛsa ne ne mma no ntam bɛyɛ basaa nti wɔsrɛ me ɛɛ menka me ne no mmom, na wanyɛ saa adeɛ no yɛ dɛ ebiem. Enti osii ne pi ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Me ne barima foforo akɔ akɔhyiam, enti mesrɛ mo, mompa eh, Kebot akyɛw ma me. Wogye di? Saa na ɔde kɔ. Ne bra no namba wɔ ho. Yɛbɛfrɛ o. Ne bra no namba wɔ ho. Wɔgye to mu sɛ wafa w'akyi. Enti n'abusuafoɔ no mpa wo kyɛw ma no. Saa me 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 bra a me ɔyɛɛ a metu kɔ akumadan hɔ no. Mm. a wɔbaa hɔ no mm. wɔbɛpa akyɛw nyinaa me se ɔne ne yere te dɛm mete dɛm hɔ bi mhm. ɛna ɔkaa ne nyinaa sɛ wɔpa ma kyɛw nti wɔnyɛ biam mm. ɛno nti dɛ sɛ ɔkɔ abɔnten kɔtɔ bɛba a wo se wɔmmie na nɛm na mfa wo nsa hyɛ wɔn hwɛ sɛ akɔdi mu a ɛno deɛ wɔboa kwaku boate me meboa ma mbɛ ne wɔ hɔ obɛ ne obɛ ne wɔ hɔ ɛna ɔboa sɛ wɔse nipa wɔ hɔ menyɛ saa sɛdeɛ wowo ka wowo ka ne deɛ yi a wɔyi adanseɛ sɛ wɔde kɔsii ɔno ankasa nua so sɛ ɔmo mɛpa wɔ mea me nua mea ɔno nso se bere a na woyɛ ne saa no ɔno nso kɔka kyerɛ wɔ bi nti ɔno nso wɔ danseni o mm. mese wo oh, ka ne deɛ mebisa sɛ na wo suspect ne nti no ɔba a wo se bie wɔ ne ma mehwɛ mama mm. Ɛno deɛ mese ɔbɔ mentumi nyɛ saa adeɛ no. Wonyɛ bi da. Sɛ wakɔ waba ɛne ɛne nka mete wo so no a wokɔ ba yɛ ayi no deɛ nka ɛwɔ sɛ nka meyɛ dɛ mefiri wo nkyɛn dadadadada. Wonyɛ bi da. Aha. Wonyɛ bi da. Dabi dabi dabi. Wonyɛ bi da. Ɛne meka sɛ wɔpie ne wɔn mantam deɛ a ɛne deɛ me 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 maame meka. Kebot woyɛ wayɛ ka wo deɛ ka no. Dabi dabi dabi. Maame, oh dabi dabi dabi. Na mesi meyɛ wɔn na te o nka me me di saa ayi na wɔpie ba bi wɔ koraa mempɛ sɛ mɛka ama obi ate. Me dɛm na mefrɛ no na me ne no ayɛ dɛ aka. Ɛso wɔbɛyɛ dede de apue ama obi ahu sɛ opie yɛ no deɛ meka ato no so no no. Mebo, wo ne no atena mfie sɛn? Mefa sɛ ɛɛ. fan 20 25 25 sɛ deɛ ɔno kan ɔdɛ sɛ saa na abɛhu sɛ 25 mfa sɛ bɛyɛ 26 efisɛ sɛ yɛbɛpanyin kora ɛkɔ 26 nti mfa sɛ ɛboro saa aha saa nti bere bɛn na abɛhu sɛ sɛbi ɛso sɛbi ɛnya ado me yere ho yɛ ne dɛ sɛbi ɔyɛ dwamanfoɔ ne mmarima dodoɔ ɛtwe mpena time a wobɛhu saa adeɛ no na wo ne no atwe mpena nya aduru sɛn na na moawo sɛn. Pakyɛ sɛ ok me deɛ mentumi nka sɛ ebi a mefa foforɔ no sɛ ɔwɔ mpena. Sɛ ɔyɛ eh, deɛ no. Na sɛ wofa foforɔ na ɔyɛ virgin. Na ɔnyɛ virgin. Ɔso na ɔyɛ virgin. Mese ɛnyɛ nokorɛ. Maame, mese nyɛ nokorɛ. Maame, mefiri sɛm bɛɛ duru mmerɛ dodoɔ sɛ na ano metenaeɛ. Maame, mese nyɛ nokorɛ. Na ɔnyɛ virgin. Na ɔnyɛ virgin. Mpakyɛw dɛ. Ɛdeɛ na ade hu sɛ na ɔnyɛ virgin. Me me hu sɛ ɔne mmarima ɛnam da. Sɛ ɔbaa wasi so. Sɛ ɔna ɛmɛkyerɛ no. Ahaa nti ɛno deɛ. Sɛ obetumi ne mmarima anante baabi a na ɔmo nfa. Oo ɛn deɛ nokorɛ ni. Me sɛ ɔbɛka nokorɛ paa nti na ɛka sɛ obetumi adi nse ɛte sɛ deɛ mmɛdi bi sɛ mmɛmɛ se kwaku boakye sɛ me yawansa me fa wo no na wafa bɛrima da nkasa na wɔmfa bɛrima da. Okay ɛna edi nse sɛ wɔnkɔ wɔnkɔ abɔnten ma ma wɔn nka nkyɛn ne sɛ wɔn mmienu asɛm na wɔhwɛ sɛ obetumi adi nse a. O sɛ mɛtumi adi nse a o mɛtumi adi mɛdi maame daabi sɛ ɔno so sɛ deɛ ɔno ka me se me me ka nokorɛ sɛ ɛnyɛ ɛnte saa sɛ me wapia ba ɛne ɛne nka me ne wo na prɛko na mehu sɛ yɛakɔfa wai sɛdeɛ mepɛ hunu deɛ a ɛneɛ me ne wo bɛda na mahu sɛ yɛakɔfa wo ɛne ɛno koraa me ne wo da koraa bi koraa menhunu na yɛ dɛn na mesan de me nsa sɛ wɔn mie n'ase na mehu sɛ yɛkɔdi no oh, maame ɛne sɛ the same thing sɛ mede mayi kɔhyɛ mu a ɛbɛyɛ te sɛ toro kan te sɛ deɛ mede me nsa bɛyɛ mu a ɛbɛyɛ toro kan naa nti ɛno deɛ mentumi nyɛ wontumi nyɛ saa ɛntorɔ na ɔtwa gu so yɛbɛba ne so abɛbisa deɛ nti ɔpɛ sɛ ɔkeka saa asɛm no kyerɛ but deɛ mepɛ sɛ mehu no sɛ mmɛmasɛm no ɔstate yɛɛyɛ no na wawo sɛn na na moatwe mpena duru sɛn? Maame, ɛɛ ofiri yɛɛ me saa adeɛ no, ɛnneɛ mɛtumi aka sɛ na maame koraa te ase. Na mennim wo maame nti ah, na maame te ase. Ɛna ɛbaeɛ, maame koraa no ntɛmpa no ara ɛna na wɔpɛ sɛ me ne abaayewa yi yɛn ntam yɛ dɛn. Na moatena mfie sɛn? Ne ne ɛɛ ɛɛ na me ne no awo tu. Na mo awo mmienu. Mm. Ɛna ɔsate twe mpena. Ɛna ɔhwɛ aseɛ. K-boat. Maame yɛ nokorɛ na meka no. Na wo ne no awo tu. Tu. Ɛna ɔsate twe mpena. Ɔhwɛ aseɛ dii saa adwuma no. Ɛna ɔbaa mmarima mmarima sorry to say ɔbaa mmarima fa no anaasɛ wɔn di ne kaa ho wɔtumi ne no abɛwo mmiɛnsa nan num sia son nwɔtwe nkono edu ama baako afiri mu ɛnneɛ na ɔbɛrima nyɛ adwuma nti na mpɛ sɛ ɔbɛka ho asɛm. Dabi dabi sɛ wo bɛrima yɛ adwuma na wogyina wo mmarima mu a wontumi nka sɛ bɛtena baa baako a wɔbɔ adwaman ho ɛnneɛ na ɔno na bɛtumi atena wo ho. Seesei koraa no a mefa sɛ woayɛ no so wote aseɛ na mempɛ mmarima mmaa asɛm koraa na mempɛ bi. Wonim pɛ se. Na mennim yɛ koraa mempɛ sɛ mekɔtwe mpena hɔ a mekɔ dabi dabi na mennim yɛ. Nti wofaa no nyina 26 years womfaa n'akyi da berɛ a na ɔne no teɛ no? Berɛ a na mene no teɛ no mamfa n'akyi da. Maako ɔboa. Mese ma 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 mamfa n'akyi da dabi. Wotena hɔ kakra. Dabi mantena hɔ kakra ɛka tie o oh dabi ma ma ha ma ha ha mamfa n'akyi da. 26 years no. Ah, mamfa n'akyi. Mesi mamfa n'akyi da. Maame. Ma. Na sɛ wutu oyɛ sɛ mu o. Maame po akyɛ ɔbɔ ame ba. Hɛ wo maame o. Maame. Maako. Maame bie fún. Ɔwɔ no to wo kasa na ankasa bi. Ma mea me kurom a me ti mu no. Ekurom a me ti mu no. Na wo bɛ ti bi. Maako me po akyɛ ɛɛ ne bla no hɔ na wɔka. Sɛ mi yɛ nipa bɔ ne nua mi fa abran wei ɛkwan a ɔde ma fa so no wo bɛ ti bi paa. Ɛɛ ne bla no hɔ. Ɔde ma tena radio so keka saa nsɛm wei egu mi so no. Ne bla no hɔ na wɔka. Wo bɛ ti bi paa. Wɔne me koe fɛn so. Ɔka kyerɛɛ me sɛ meyɛ tuutuuni baa. Ɛnna mefrɛɛ nsuo bɔɔ no dua sɛ, Me deɛ, megye me ho tom sɛ meyɛ tuutuuni baa, ɔnyɛɛ me ho adeɛ. Na mmom, sɛ ɔfiri m'akyi kɔfo ɔbaa foforɔ a, nsuo asemasi nku no. Na mekɔɔ full load na me ne me nua mo, yɛkɔɔ full load wɔ eh, kuro yi. Yɛkɔdii 3 days. Enti wofrɛɛ me na meka kyerɛɛ wo sɛ menni fie, kɔ full load. Baabi a ɛrebɔ no kɔwuiɛ no, Sunnwan. Yɛfrɛ baabi wɔ Kyeman. Ɛna mefrɛɛ wo sɛ mekɔ full load nti mebɛduru anwummerɛ, mebɛdurui na wosan frɛɛ me ɛna mese maba. Na mennim baabi a wowɔ. Ɛna woka kyerɛɛ me sɛ memmra baabi a wowɔ na mese he na wowɔ? Na wose memfa kaa memmra Akomadan. Meduru Akomadan a, mensi Roman asɔredan ho na memfrɛ wo. Na me ahaa na mekɔhyiaa wo. Nti mekɔhyiaa wo na wo na wobɛhyia me na wode me kɔɔ wo bra no fie. Ɛna wo bra no ka kyerɛɛ me sɛ wose mabɔ wo dua. Nti yɛnnane. Na meka kyerɛɛ Bra Kofi sɛ, yɛde Kofi yɛbɔɔ ɛna yɛde ntaafoɔ no toɔ. Na meka kyerɛɛ no sɛ, Bra Kofi, Boateng kasa bi wɔ n'ano a, aka ne hɔ. Enti sɛ mɛdane dua wei a, na ne yere koraa ka kyerɛɛ me sɛ, daabi, ne kwan akyɛ, nti yɛmfa mmra ɔfe so na yɛmmra mmɛdane dua. Na bra no ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ meyi m'akoma mu na sɛ medane dua no a, biribiara nni hɔ. Nyame anim no, medane dua no wɔ hɔnom. Ada no, mantumi amma, me ne no dae wɔ saa kuro no so. Na ne bra no ama no dan. Nti firi hɔ deɛ, bra no ka kyerɛɛ yɛ sɛ yɛnka yɛn awaresɛm na yɛnhwɛ nkwadaa no. Ma meka wɔ soro ne bra a mabrɛ no operation sɛ, sɛ abarimaa a ɔka sɛ me meyɛ amansa na mepɛ abra no kyɛ a, ne bra no nɔmba wɔ no hɔ, ɔmfrɛ no. Ɛsɛ yɛbɛfrɛ. Woafa bɛrima yi akyi da? Ma ayi no kɔ ɛ Woafa n'akyi da? medɔ Nyame memfa n'akyi da. Ma menkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Deɛ ɔno no ka sɛ Kwaku Mensah no, me ne wo na ɛteɛ, mekɔ full load, wo nso wokɔ bi. Ɛna bra no frɛɛ me sɛ ɔkɔte ankaa local, Asante ankaa, me meɛnkɔ noa aduane nti me ara me wɔfa kɔ ankaa no bi. Nti nneɛma no a yɛde kɔeɛ kɔyɛ aduane no na nkyene nnim. Na bra no se me meɛnkɔ na ɔnkɔtɔ nkyene ma me na ɔmfa car mmra fie na me ne bra no kɔe na ɔkɔtɔɔ nkyene ɛna me san baa back. Na mennim asɛm a me wɔfa bɛka kyerɛɛ no, me wɔfa no sɛ ɔnim a ɔwɔ number. Wɔse me me wɔfa no se bra no akɔdi me. Kyerɛ sɛ meba. Me me ka kyerɛ me me ka kyerɛ me me pie. Ɛna wo ka kyerɛ me sɛ sɛ wakɔnya aboa sɛ wata a yɛ ni akyi. Asɛm wei wo maame bɔ obi sɛ kasa bi maame kɔ dua mekɔtɔ wo maame kɔtɔ shinap wo maame kɔtɔ shinap shinap no. Nsuo bi wɔ yɛ hɔ nom yɛfrɛ no mpua anadwo brɛ na wo wo ne me kɔ kankyea na metutu nsuo no nsa no gu mpua sɛ me bɛrima biara mfaa me na wo se bɛrima no afa me a nsuo no nku me ɛna metutu nsa no me ne ne nyinaa na kɔ anadwo brɛ ah nsuo no baabi a ne yɛteɛ no nsuo no da aseɛ hɔ a ɛna metutu nsa no gu nsuo mu sɛ me bɛrima biara mfaa me berɛ a no me ne no kɔ nwura mu anyɛ me hwee na ɔso nwura mu na wɔkɔ akɔdi me deɛ a nsuo ase ma asi nku me me ne ne na ɛkɔɛ. Me ne na kɔɛ. Maame. Wo yere kɔyɛ saa deɛ. Maame. Maame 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 nkasa. Maame nyi ano. Wo ne wo yere kɔyɛ saa deɛ no wɔ nsuo mu. Sɛ yes or no. Ah me na me pɛ gyidi ɛnso deɛ wɔka no nyinaa no me se wɔne aberanteɛ no ɛtwe mpena. Eti na yɛ nokorɛ. Mo kɔ ka ntam na mo tutu nneɛma gu nsu akyire yi ebenya abɛ yi maa mo hunu sɛ ampa na wɔne aberanteɛ twe mpena. Ose. Sɛ aberanteɛ no nti na wotɔɔ hyɛnfo maa no na mokɔ gyina nsuo kɔ tutu bi wɔ maame maame deɛ ne wɔka no wɔka no sɛsi ya no sɛ wotu wantumi anka ade ne dalet. Na sɛ na wo ne n'agya ɔka ne sɛn. Wanka ne dalet. Ɔka ne sɛn. Sɛ wɔnim sɛ me saa tɛm no menim sa kakra ɛnom wɔ ho nti wɔnim sɛ nsɛm a wɔbɛka no. Mante nsɛm no words na ɔkaeɛ na me koraa meka kyerɛ wo sɛ ɛɛ nsɛm wei ɛna yɛde yɛ yi yɛde yɛde ɛka ntɛm. Wo ne ne kɔ no abɔ. O na meka sɛ na kakra fam ani so. Na abɔ sɛn. Na abɔ bɛyɛ 9 to 9 to 10. Anadwo 9 to 10. Ah, ne fiefoɔ nyinaa da na me ne wo nyinaa kɔɔe. Nti na nsa kakra wɔ ani so. Nti nsɛm na no wɔkeka de ka ntam no wante ne yie. Mante ne yie. Ɛne na ka hyɛ n'ano na nka wɔnka yi. Ɛna meka sɛ sɛ ɔno yɛ yi no onim sɛ deɛ ɔbɛyɛ no obɛtumi afa kwan so ɛna mese bɛrima no a mebɔ ne din sɛsiɛ sɛ wohu sɛ sɛ nti ampa sɛ wɔne no nkɔdaa da. Obisa wo. Me ne no nyɛɛ hwee da. Kwaku Mensah, me ne no nyɛɛ hwee da. Deɛ maa me ba, deɛ wɔse yɛboo no no, wo ne me gyaee. Yɛnwie Kwaku Mensah deɛ no ansa yɛaba. Kwaku Mensah, me ne Wamfa wo da. no, maa meka wɔ soro ne berɛ a mebɔ wɔ Wamfa wo wiase. da. Sɛ me, Kwaku Mensah afa me da no, Kwaku Boateng, me, me de nan a. Wo wɔfa na ɛka kyerɛ o. Me wɔfa koraa saa ka kyerɛ ne sɛ wɔboa. Wo wɔfa na ɔno ne Ka kyerɛ ne sɛ wɔboa. Hwan wɔfa na ɛbɔ wɔ Me me wɔfa, ɔsan ka kyerɛ ne sɛ wɔboa. Ei, wo wɔfa na ɛbɔ ka kyerɛ wo se wo se wo wɔfa na bɛka kyerɛ me sɛ ne biribi no na ɛyɛ dɛn na woasa bɛka kyerɛ me sɛ wo wɔfa bɛka kyerɛ me sɛ me meboa. Mese me wɔfa no, me wɔfa no ka kyerɛ wo sɛ wɔboa, asɛm na ɔka no, me ne me wɔfa koo ho paa, ɛka kyerɛ me wɔfa no ara so na ɛberɛ bi mekɔka kyerɛ no sɛ ɔn ɔn ɔmo nni m'akyi na memmra mmɛgyaa wo. Saa ntam no a mokɔkaa no wɔ nsuo no mu no, saa berɛ no woawɔ sɛn? Ɛna ma. Ah, ma na ma ma mayɛ ma wo o, na me nwo ntaafoɔ yi. Ntaafoɔ na etwa toɔ. Ɛɛ. Wɔn na ɛyɛ ka akyire. Ɛɛ. Wɔsi wɔn faa m'akyi da a, me wo. Saa asɛm wei me ba. Ma me nkasa, ma me nka me deɛ nwie. Me ba. Yɛpɛ sɛ ekuro so hɔ no ansa. Me ba ayi na ɛɛ ɛɛ wɔde sɛ me ba no yɛsɛ wɔde ne ba n'ano wɔde ne ba ha n'ano ansa koraa na yɛbɛ yɛbɛ yɛbɛwo akora no. Ya ɔde ne ba n'ano ɔde ne ba ha me ba sɛ akora no tam a ɔka no nyɛ n'asɛm o tam a ɔka no wɔ ɔka saa asɛm no nyɛ n'asɛm na ɔka de asɛm ɔka sɛ ɛɛ. yɛte hɔ no a wɔkɔbɔ saa dua no. Ɔho deɛ mekyɛ mekyɛ abɛɛmaa no a saa tam no case no siiɛ no. Mhm. Kwaku Mensah no. Na mese ne ne mpra no no. Kwaku Mensah no. Sɛ okura wo deɛ mprafoɔ nso wɔn yɛ num. Enum bubɔ di bi din kyerɛ me yɛn. Sɛ na me ne na me bubɔ yi. Ah okay Kwaku Mensah. Okuwa to yɛ num gu ase yi ko. Kwaku Mensah. Eh wo deɛ deɛ wo nyi nti wo bɛ bu mu ase. Kwaku Mensah no. Mhm. Ɛna wiafe. Ɛna ese ɛɛ wei na wa saa akɔfa no yi. Maa yɛ awa. Wɔne ne teɛ wɔne ne teɛ na ɔne ne hwɛ mpena. Aa sɛ ehu na ɛɛ sa ebesi yɛ na mm. wɔgya akɔtena ho no. Mm. Ɛna ɛɛ maa baako ɔno na mi yɛrɛ fi ne din mm. ɔno nso ɛte anyankaso. Anyankaso. Wɔ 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 so mi hɔ bi sisi yɛ yi. Nti saa mmarima mi. Wɔn kura akyire kura na mpɛ sɛ nka nkura wei kura no saa no no ɛka ho asɛm sɛ saa toma a mewɔ akoma dan no a wɔba hɔ no nyinaa no saa na wɔdi no. Eti na bɛrima no fa no. Nipa na mi mi kan sɛ si a wɔwɔ so mi wɔ no na odi no. Wɔnya wɔwɔ anyankaso hɔ no. Na wɔfa ɔbaa no. Asa na ɔbaa bɛka kyerɛ so wɔnyam. Wɔnyam. Ti okura no kura sɛ wɔn ɛyɛ wɔn naasɛ bi ɛnyɛ wɔn. Asa yɛ mi naa kura wɔm. Sɛ nkura no nyɛ ɔdea. Ɛmi ka sɛ yɛ mi dea. Mi nka sɛ yɛ mi dea mi mpo sɛ sɛ ɛba deɛ sɛ ɛyɛ yi kura ba hwɛ nkurɔfoɔ ma awie. Ah, nkurɔfoɔ ma sɛ na. Ah, sisa sɛ mo ama abɛma wa nyɛ deɛ ne kɛse aho. Na kyɛ sɛ du no kura Ɛne sɛ kura bi titi ɔdea. na mbɛ wɔ dumi gyina kɔ taare so di ma tam sɛ meyɛ tu tu ni ba me ma kɔ bɔ awo nkura abɛgu ne so. Me ne titi nso abɔnten so bi nam abɔnten. Ɛkwan a ɔde ma fa so na. Deɛ kwan na mede wa fa so. Ɛkwan a ɔde ma fa so a meka mmarima no sɛm no nyinaa meka no. Ɛyɛ ah ɛyɛ no kura na me nso meka no. Eti wosusu sɛ ntafoɔ no kura no bɛyɛ 1 2 1 2 bi asɛ nyɛ ɔdea. Hmm. Ɛdeɛ ho mepakyɛ ɔpagya wɔn ne yɛn kasa. Wosusu wɔn nso ban sɛ wɔn ma no bi ahunu. Hmm. Kebot, me se because o start no wo kan yi o. Wo kan na kyɛ sɛ ɛyɛ adeɛ ehia wo paa. Eti mi bisa sɛ ntafoɔ no wosusu sɛ ebia na ɛyɛ ɛnyakaso ma no ɔno koraa ne deɛ ne yɛde bɛhyɛ. Bɔyɛ koraa mi ka n'asɛm yɛ fɛ na gye. Ɛnyankaso ni no. Ɛn. Yɛfrɛ no gyei. Ɛn yɛfrɛ no gyei. Wosusu sɛ nkwadaa no. Mesi wɔne ne twe mpira me ne ne dada mu nyinaa no wɔpie ba anadwo brɛ wɔn na ma da. Na mepatwo wɔ wɔn nyinaa mu hwan na ɔbɔ na amaneɛ sɛ berɛ a ɔbaa no Mese bɛbɔ ne. ɛna nam kaa mete fie hɔ no ayɛ sɛ mete me nsiri mu fie nti bi wɔ a mempɛ sɛ mɛka no kɛseɛ nso mekɔka ne dɛm hɔ sɛsi a ne ne hyɛ dɛm sɛsi a ɔde bɛpi out. Aka no kɛse ama obi ahu sɛ opie kɔɛ no mesi sei charge sei na meyɛ dɛ mede abɔ no. Ɛneɛ na gyaa no ɛ because wo se saa berɛ no ɔstartee bra bɔne no na wo ne no awo mienu adɛn na akɔɔ so ne no wo nwɔtwe ka ho. Hmm. Maame ɛyɛ ɛyɛ nsɛm bebree sɛ wɔ yɛsɛ no sɛ ɔno na ɛpɛ sɛ obi akyerɛ ne nsɛm mu. Yɛkyerɛ mu. Ɔno ara na ɔpɛ sɛ obiara kyerɛ ne nsɛm no. A wɔse menhwɛ me mma no a nti wɔde me bɛtena ha no. Mm. Me nso merepa akyerɛ sɛ ɛkwan a ɔde me afa so nso so ɛna me nso nnɛ me nso meyi no adi akyerɛ no. Mete aseɛ but ɔbaa a ɔte saa deɛ yɛn nkɔso ano ne nwo nwɔtwe ɛkyɛ koro ɔkɔfa yadeɛ bi brɛ wo anaa yɛn dɛn ebiara ne sɛ wo mma yi koraa wo wo suspect sɛ ebi ebi koraa nyɛ ɔdeɛ yi nkora no mu dodoɔ sɛ na suspect sɛ wɔn nyɛ ɔdeɛ mebisa. Na me sɛ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ meka no fi sɛ mehwɛ ɛkwan no mpena wɔtumi kɔba na ɛyɛ na wɔkɔba na mesan wɔ ayi no a akomadan no a wɔyɛ dɛ wɔbaeɛ no a na wɔba na wɔkɔ na mesan ma no sika na ne biribiara no a na wɔba no nti me mesan baeɛ no a mebɛtoo sɛ bɔɛ no ɛsan frɛnde no no me agye no a meka no Agye no a meka no sɛsi a sɛ nkora wei mm. mmienu koraa no mm. me me koraa me sa baeɛ sɛ me ne wo kɔte mekɔgye koko a meteɛ mm. koraa no wotɔ kube nyina bɔ ɛtumi ne wo bɛgyina hɔ saa ama me koraa mbusaa sɛ ah biribi wei ɛɛ bla no odi ɛ paa no no efisɛ si de osi ne ne gyinagyina hɔ no ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ me fɛ wɔsi ha ɛnu ɛnu ɛɛ aberanteɛ wɔ abɛka ne ho. Ɔno deɛ ɔbɛka sɛ mempra no mpra no. Ɛso me se maame metie sɛsi yɛ no metie sɛsi yɛ no o pa wɔ mu fira sɛsi yɛ sɛ sɛ deɛ mebɔ ne din sɛsi yɛ anya no korɛ sɛ wansa ne na ɛgya agye deɛ no agye aha wɔde agye ɛso na me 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 kasa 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 na me ne wo te na me ne wo te na me ne wo te dɛm me ne wo te dɛm a me nya ɛwɔ me ne wo te dɛm a me nya ɛwɔ a me kɔ me ne wo brɛ. Ɛso na edu anadwo a na wɔatwa no agya no na ɔkɔhyɛ ne hɔ. Wɔsi mepakyɛw agyei no. Ma agyei no yɛ me me de kɔtoo bɛrima wei nua bɛrima ɛbɛ anim sɛ me ne onua no nni hwee yɛ bi ɔntu mfiri me dɛm. Mine no na nyɛ me hwee no no meka wɔ soro na nyɛ me hwee no no na akyire yi ɛna ɔka kyerɛ me sɛ Mark ɔtɔ da bi a na menni thousand papa no na ma me sika na mawo atam o mawo atam nansa yi ara nansa yi ara ɛna Mine no sɔre a no ma me kasa wo kasa ma nkasa bi mine no sɔre a no ama me sika me ba me ba abɛɛma akora anim mine no na mine no ka kyerɛ me sɛ ne yere ne nwo nti ɔne me bɛtena na me me ka kyerɛ sɛ sɛ ma wo awie me nwo biem nti na me ne mine no wɔ hɔ ɛna me me ka kyerɛ wo sɛ me ne wo nware biem ansa na mekɔ akɔhu papa yi a me ne ne to me ne papa wei kora papa wei hu me na ɔkaa sɛ ɔpɛ me no na papa wei so ɛsono papa yi deɛ ɔne ne ti yɛ fɛn sɛn. Bibi nti mempɛ sɛ mede ne din bɛto dwa. Nti ɛsono agya yi ɛna ɛsono mo ɛno no na mede akɔto ne sista anim sɛ na mede akɔto ne sista anim sɛ ɔnka nkyerɛ ne sɛ me ne ne hwee yɛ. Mhm. Wode akɔto ne sista anim sɛ ɔnka nkyerɛ ne sɛ ɔne ne hwee yɛ anaa na wo ne no agyae? Ah, maka kyerɛ ne sɛ meka kyerɛ ne sɛ ɔnka nkyerɛ ne sɛ ɔntu mfiri me dɛm na menware ne bio. But na mo mmienu nyinaa te dan baako. Na mo da dan baako ɛne na mo nyae. Daabi o. Nti sɛ na wo ne no da dan baako mu, te dan baako mu mpakyɛw nti since a wohunu agyei no a wode kɔtoo Kebot abusua ne sister anim sɛ wɔnka nkyerɛ barima yi sɛ ɔmfiri wo dɛm na ne no wo ne no ayɛ dɛn? Wo ne no agyae. Ma memmisa wo, na wo ne barima yi da? Daabi. Akoma FM 87.9. Na me ne ne nna. Maame, hwɛ, wɔno, ɔbɛka nokorɛ. Bobo, mese na wo ne, time a wohunu agyei no ɔma wo sika nkakra nkakra na na mo nyinaa moda dan baako mu no, Na wo ne no na. Daabi. Wɔno, wɔno abɛka nokorɛ. Enti wo startee sɛ wo ne Agyei twe mpena no, woankɔ wo kunu yi ho da? Daabi, na sɛ mese mempɛ wo, mempɛ wo deɛ a, nni kwan sɛ me ne wo da. Ɛnneɛ deɛ nti na na ne no da dan baako mu because Me meka kyerɛɛ no sɛ ɔntu. Me meka kyerɛɛ no sɛ ɔntu. Ɛno no no akyi na ɔde sesaa ne nneɛma kɔdaa n'adamfo hɔnom no. Abia, megye wo di but saa asɛm wei nko ara deɛ menye wo nni. Ma. Wo ne agyei teɛ no na wo ne agyei start twe mpena no na Papa wo no ne koraa bɛɛma no. wɔ hɔ because ɔno na ɛda dan baako ɛne wo da mpa Ma baako so. meka Akoma ah FM Awurade nnipa gyidi ɛya papa no wɔyɛ me ba adamfo Na bɛkyɛ wo ne paa no ankɔtwe mpena. mo na mpena twe no mu no mpena twe no mu yɛ before a na me ne no nni hɔ ɛnea wɔtɔ kube. Mama wɔboa. Awurade. Mama mesi wɔboa hwɛ sɛ wɔse wɔ ɛɛ wɔne me gyaee ansa na wɔayɛ dɛ wɔne agyei no ɛkɔtwe mpena ɔka kyerɛ me sista no sɛ ɔne me ntwe mpena ɔmusa no sɛ wo mebusa no sɛ mebusa no sɛ tam a ɔkɔtwa aburo no me ne no kɔtwa aburo ɛkɔfa amango ba no ɛno saa tam a Saa asɛm no nyinaa no, na ɔne agyei no twe mpena. Ansa na wei no deɛ no koraa ɛbɛba mu ama me sista no ka tuu mu ara maa mehuu sɛ wɔ sɛ mesesa me nneɛma firi dɛm hɔ. Efisɛ wakɔfa wei, ansi. Wasan bɛkɔ akɔfa wei, ɛkɔtwa abura aba, wakra me. Ɛdeɛ nti, busan sɛ wɔrekɔ no, me ne no akɔtwa abura ama ansa na ɔne kwantasofoɔ maa no kɔtwa maa na ɔne ne te akyire bɛzi. Ma, wɔtumi kɔgya me kyerɛ sɛ meba. Wɔto anom no, ɛnyɛ da nyinaa na ɔkɔ adwuma. Ɔtumi kɔgya me. Ɛno koraa no, mɛka abrɛ. Mekɔ, me ne no kɔba nso a, wɔgye sika. Ɔgye sika. Wɔgye sika. Sɛ ma wakɔ akɔgya me nwura. Nti bi wɔ hɔ a ten cedi na mede ama no. Amango no deɛ, amango no deɛ yɛkɔ ntɛm. Me ne me nua mo yɛkɔ ntɛm. Saa berɛ no a na mokɔte no nyina, mese menka wo nuanom. Bi ti me me se na bɛrima yi saa ne kogya no kɔte mango guudu ɛno na mebisa wo saa bere no a wɔkɔgya mmoa kɔtwa aburo wɔkɔgya mmoa kɔ akɔte mango no mpakyɛw na wonim agya yi. Maa ee mesi me tɔn kube maa me saa noa aburo so anti maa ne deɛ mini no mini no ɔwɔ sɔɔ mee mini no paa ne yɛ nyinaa yɛ free. Okay wo ne agya yi twe mpena sɛn ɛ mpena bɛn. Ɛni ɛni na awɔtwe koraa ɛni kyerɛ sɛ me ka bibiaa maa maa ne deɛ me ba. Ɛyɛ me ya sɛ ne ne namba ni hɔ. Maa yɛantwe mpena nnuru bosome mmienu koraa. Bosome. Nti wo ne Agyei gyaeɛ no ɛsan dii sɛn ansa wokɔfa ne wo ne ne ti hɔ? Agyei no, deɛ ama ma ne no antena ne sɛ ɔwɔ na ɔwɔ yere. Na me meka kyerɛ na na ɔwɔ yere. Mama ɔka se ɔ mepaakyɛ o mentwa n'ano o wɔka sei no saa ntɛm a ɔne Agyei tu mpena no ɔsan kɔhu ayi wei no na me ne ne da no ɛnso na meyɛ dɛn wo ne me da. Enti woka sɛ, Mehu no, wokɔka kyerɛ me nuabaa, na wokɔka kyerɛ me nuabaa no koraa me ne wo da dɛn baako no. Bisa ɛ wɔka sɛ me ne ɔne m'agya na nyɛ nokorɛ. Wɔsi na kɔm de no wɔsi nkɔ na kɔm nti ɔde. Maame mesi na nyɛ nokorɛ na nyɛ nokorɛ na nyɛ nokorɛ. Hwɛ me me nyɛ nokorɛ. Me me bua no nyinaa kube nyinaa me ne no kɔte. Wɔkɔ akyima ɛsa a metumi kɔtena ase yi bi ɛbɔ. Wɔn mmerɛ a ɔbaa yɛ ano afa kɔ. So wɔn dɛm kyerɛ no afa kɔ. Ɛɛ ɛyɛ dɛ na ɛkɔm ade wo. Meba wo ne agya gya yɛ ne di sɛ. Ɛsɛ mi mi sɛ ɔmo bɔ wɔ adwuma no. Maa me se agya deɛ no ma wo atam nansa yi ara me me mom deɛ no ma bɔ me tirim pɔ sɛ deɛ ɔyɛ no me ne no nware biem ɛnokorɛ deɛ ɛyɛ baako. Bagna ne nɛteɛ. Ma deɛ maa me ka kyerɛ no sɛ me ne no nware biem no. Woto ɛsɛ bi wonyɛ adwuma bi ama menkyerɛ m'asɛm wonyɛ adwuma saa aah wonyɛ adwuma mewoo nkoraa mienu bɔɔ so eh mewoo nkoraa mienu bɔɔ so no me mekɔ menyim wei menyim wei no na wei wɔ six months nti mewoo wɔn no na wɔn ayɛ te sɛ ntaafoɔ nti nkoraa no nyinaa nom nofoɔ aa mfie mienu na sɛ wopia abɔnten a anwummerɛ woakɔtɔ loto no mafrɛ sɛ kwaku mesrɛ wo ba atɔ dɔkono brɛ me na ayɛ ama ho adi ma abɛɛmaa wei ne ɛda no ɔmma fie. ɔmma fie. Wɔda abɔnten ma ade akye. Mama, mama, hwɛ saa asɛm a ɔka sɛ nkura wei mpanyinfoɔ na meka sɛ wɔn ama bi no mhm. na wogyina ɔka sɛ ɛkɔm dew mm. na a na wo ɔbrɛ nyame. Bibo sɛ o ba kyerɛ sɛ sɛ o kyerɛ o na sɛ bɛrɛ yɛ kyi a ɔno na ɔno na de kɔm hyɛ wɔn a ɔde kɔm. Na bɛrima deɛ sɛ ɔhɔ ɔyere a wɔne ntwe mpɛrɛ wɔ akyi. Bisa akɔsi ni ma mɛ sɛ. Wopa kyerɛ sɛ, sɛ wokɔfa mpena wɔ n'akyi a, ɛkɔm a na ɔde de woɔ na ɔhyɛ wo kɔm no, ɛno nti na ɛma wode ahometeɛ kɔfaeɛ anaa? Mante. Nti wofa mpena wɔ n'akyi? Ɛno, ɛno ne n'agyei no, n'agyei no, na deɛ ɔkekaeɛ no deɛ, maa wɔboa, nyɛ nokorɛ. Nti n'agyei deɛ no deɛ ɛyɛ correct? N'agyei deɛ no deɛ, ɛyɛ nokorɛ, na ɛnyɛ sɛ me ne no atena dadadadadadada, mm, mine no koraa no, we, Ba wo ne daabi. no teɛ no, na wo ne bɛrima nnyae. Me, mepɛ nokorɛ, mepɛ obi a Na me ne no ɔka nnyae, nokorɛ. ɛna meka sɛ, na me, mepɛ sɛ. Wɔfiri me so. Ɛnneɛ na ɛwɔ sɛ Enti na maa meyɛɛ saa ade no. Ansa wakɔ. Sɛ wɔhunu a na wɔkɔ. Wɔhunu a na wɔkɔ. Nti na Nti sɛ meyɛɛ deɛ mmaa saa no ade no. bɛtwe mpena, mmarima no hu a na wɔkɔ. Hmm? Hmm? Woatena ho saa, woatena ho saa, woatena ho saa, bɛrima. Wo nso wo ma kɔm wie wo yere. Mpatsɔ mpatsɔ ɛyɛ na mi wia aduane di mi maame mpatsɔ ɔyɛ nokorɛ. Sista bi nua sɛ ɛna mi sɛ o paafa na mi wia aduane na namba tu ɛtu dwa sɛ sɛ abaya wei mi ma kɔm de na wo ma kɔm de mi a obi abɛka sɛ oyi mi bɔnni ayɛ wɔ ha no sɛ kɔm de na o de hwɛ. Mi ne kunu no. Ose ɔma ɔma mi mi. Me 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 ne kunu no me me ne kunu no a me ne wo seɛ me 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 kɔgye aban bosea kɔ guarantee ma me me ne wo kɔyɛ biribi aba ɔhɛ dɛ abɛto wo krataa atwene sɛ wo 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 ID card ayera me nua na kɔ guarantee maa me atam wɔn di sɛ ɛna me de gye aban bosea atam di sɛ ɛna me de gye aban bosea wo te me wo na ahwɛ me wo na ahwɛ me. Meba yɛbɛhwɛ ɛna obisa woɔ no ɔse wo na ahwɛ no yɛbɛba na. Wo bisa me sɛ mewɔ ntoma wonim kwan a mefaa so a metotɔɔ me ntoma. Masa meba ma me nwura mu baako mmerɛ ɛne evangelist ne akua mpakyɛw mo mɛgye adwa ɛma me na yɛ monitor osisi asan sɛ ɛm yɛbɛkɔ akɔfa ɛm yɛ yɛ yɛbɛbɔ awura mu sisi a na yɛbɔ awura mu na yɛakɔ kɔlɛbu aban yaresabea no ɛhɔ ɛna ɛm yɛ nana ɛne yɛ ba Godsway mekasa yi ɔda no Ahaa na ɛkyena ɛnnɛ yi ara yɛyɛ no surgery ɛne ho nneɛma nti momma yɛntie deɛ ɛbɛkɔ so hɔ. Amos memoa ha. Maame. Yaɛ na maame. Na apɔm te sɛn? Nyankopɔn n'adom no biribiara yɛ bɔkɔ. Yɛda Nyame ase. Godsway ho te sɛn? Nyame adom Godsway ho yɛ. Okay, ɛɛm wɔn astate yɛde no kɔ theatre anaa ma yɛn deɛ ɛkɔ soɔ nyinaa wɔ hɔ? Mepakyɛw aah yɛde Godsway kɔ theatre. Yɛde no kɔ Kyerɛkyerɛ yɛn mu theatre deɛn na nti. doctors no se ɛnyɛ me mekae sɛ wo frɛ me no na ɔka sɛ wɔn se biribi kyerɛkyerɛ mu nnɛ no deɛ wɔn rekɔ akɔyɛ ɛne nea ɛkeka ho nyinaa. Haa sisi a baabi a ɔdidi a na asɔne akɔgu baabi a ɔhome fa no sisi a ɛno na wɔn se wɔn rekɔyɛ saa baabi a ɔdidi a na asɔne akɔgu baabi a home ɔhome fa no nti wɔn rekɔ akɔyɛ na ebiara atumi afa baabi a sisi a ebetumi afa. Na wɔn wie a April ending, April, nso na wɔn asan ayɛ de no aba na wɔn ayɛ second last surgery no de ama no. Nti ɛnɛ deɛ no wɔn wie a na kyerɛ sɛ yɛn wie yɛ. Mepakyɛw aka baako last one. Wɔn se baabi ɛno a na wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ mu sɛ wɔn se baabi a ɛm odidi fa no ekogu baabi a ɔhome fa no ɛyɛ a na ɛm ɛhɔ no ayɛ dɛn nti deɛ na wɔn yɛ wɔ hɔ. Ɛhɔnom no, ɔnsi ne nyinaa abɔ mu baako, aka bɔ mu baako. ne ne mene mu no ne baabi a ɔhome fa no abom. Ɛyɛ sɛ nka ebiara tumi fa ne kwan, ɛyɛ sɛ nka baabi a ɔhome no ɛfa ne kwan, ɛna baabi a odidi nso etumi fa ne kwan. Nti ne nyinaa ka bom baako nti seesei a na wɔkɔyɛ ne surgery deɛ wɔkɔ separate saa adeɛ no. Baabi a wɔdidi fa no ne baabi a wɔhome fa no, Na wɔkɔ wɔn se akɔ sɛ wɔn separate a no. wɔn an separate ne ntam a, deɛn na ɛbɛsi? Ɛyɛ a na Akoma ɛno a na wokyerɛ FM no sɛ tube no wɔn 87.9 se Ɛɛ, fa no wɔn se block sɛ ɛne yɛ adeɛ. wɔn an Akoma separate FM ne mmienu a, baabi a 87.9 wɔdidi fa no, Kumasi. ɛsɔne kɔgu baabi a wɔhome fa no a, ɛbɛtumi ayɛ ma a seesei a akwadaa no ntumi nhu no bio. Nti ɛno deɛ anim anim yɛ a ɛyɛ sɛ yɛyɛ saa surgery no ma akwadaa no. Nti ɛno na wɔgu so a wɔyɛ yi. Ɛno a yɛfrɛ wo no wannya na ɔse ɔmo prepare no na ɔmo se ɔni deɛn a na wokɔ pɛ bi de ama no. Mama na ɔmo se ɔmo hia mogya ah mogya a ɔmo de besi no because ne mogya wɔ fam nti ɔmo bedi kan ama no mogya ansa nti mogya ɔse ɔyɛ O positive na ne blood group no yɛkɔ 37 yɛnya bi yɛkɔ rage yɛnya bi nti na ɔmo se ɛsɛ me ankasa ɔmo twe me deɛ na ɔmo hwɛ sɛ ɛne no bɛfa a. Nyame adom na ɔmo twe me deɛ na kyerɛ sɛ ɔmo de ama na yɛgu so a yɛyɛ deɛ ɛkɔ so. Nti sesei deɛ ɔmo de no awura theatre ɔmo ɛyɛ ne ho adwuma aseparate baabi a odidi fa no ɛde afiri baabi a ɔhome fa no. Mepakyɛw ama ma. Ok ɔmo de no wura theatre bɛyɛ time bɛn? Ɔmo de no wura hɔ bɛyɛ 9:30 bi. Bɛyɛ 9:30 ok ok nti ɔmo gu so ɔmo yɛ ne ho adwuma nti sɛ ɔmo wie wei no Mepakyɛw. deɛ a Na aka deɛ he? Na aka ne throat no. Aka ne throat no. Na aka ne throat no. Okay, ɛno na wɔn sɛ ɛno nso wɔn bɛyɛ nda bɛn no? April. April, okay. Na kyerɛ sɛ wɔn wie wei no a yɛbɛtwɛn ara to April no na afei yɛayɛ ne throat no nso aka ho. Mepa kyɛw ama wa. Bɛsi wohwɛ baabi a ɔda no a, ɛɛm ɔda danger anaasɛ mu yɛ kakra? Mm, mama, seesei ara deɛ ato mpaebɔ. Seesei ara m'akwadaa no, ɔgyina owuo ne nkwa nkwanta. Enti seesei ara mɛsrɛ m'atiefoɔ nyinaa sɛ wɔde wɔn mpaebɔ bɛtaa m'akyi na akwadaa no asan aba nkwa mu bio. Mesrɛ Yɛate. m'atiefoɔ. Yɛn nyinaa yɛde mpaebɔ retaa w'akyi. Mmerewafoɔ, wɔ biara ɛde mpaebɔ retaa Godsway akyi. Yɛwɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ Onyankoropɔn Tweaduampɔn no bɛgye no de no asi hɔ ama yɛn. Enti Amos, deɛ ɛbɛsi Amen. biara no, na wama yaso ate after surgery no wai. Meda ase mama. Nyame yɛ adom nso ɔmo wie surgery no ɛnnɛ a na wohu sɛ wafiri hɔ biribi ayɛ kama mpakyɛw bɔ mmɔden ara na fa car bra na ɔkyena yɛnyɛ presentation no ɛmfa ma ɔbaa no ntra ne ho wo wo ba wie a na wo nso wokɔ wai. Mepakyɛw o mama meda mo ase meda matiefoɔ nyinaa ase obi biara a ɔboa me mmɔborɔni te sɛ me Amos na saa yare wei abɛtɔ me so Nka minnya sika mfiri baabi biara. Me sika a ɛwɔ me ho nyinaa ahye. Nso m'atiefoɔ, wɔde bɛto mo anim no, obiara ahu me mmɔbɔ ayiyi kakra de ama me, ama seesei a m'akwadaa no, yɛgu so a yɛrehwɛ no deɛ a, mesrɛ Nyankopɔn nkwa tenten ne yiedie de ma obi biara a ɔyi ne sika de boa me ne me ba Godswill. Nyankopɔn nhyira obi biara na ɔmfa no ntwa 2024 a obiara ho mmɔ asɛm. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase papaapa. Nti yɛn ani di akyire paa na yɛn amansa te ha. Wɔhwɛ kwane a yɛsi feedi akwadaa no wɔ n'afuru mu no a, ɔhwɛ TV no so saa na ɔresu. Yɛn amansa nsu. Awerɛho. Woyɛ baatan a, awerɛho. Nyame yɛ adom a, ɛɛm, yɛn gye di sɛ nnɛ no ɛbɛkɔ yie. Wɔn separate baabi a ɔdidi fa no ne baabi a ɔhome fa no. Deɛ nti ne sɛ, sɛ wɔn mia aduane no sei no a, ɔn sɛ ahuro bi firi n'ano ba, mo a mohwɛ no. Ɛboro so a na ɛresosɔ baabi a ɔhome fɛ dem. Ɛhɔ no resi, nti bɛduru baabi no, Godswill bɛhome no ɛnyɛ yie, na kyerɛ sɛ firi mu ara na ɔbɛfiri mu. Ɛno nti ɛnnɛ surgery no na wɔnom reyɛ no. Nyame yɛ adom a ɔkyena final presentation. Wote sɛ wɔse after wei no April na ɛm nti ɛwɔ sɛ yɛtumi tope up kakra ɛm with sikasɛm no na ɛtumi boa. Ɛnnɛ ne ɔkyena yɛyɛ presentation no ma wɔnom wie a, Kɛdɛn na kyerɛ sɛ wei deɛ yɛawie deɛ ɔbɔ adeɛ de maa yɛn sɛ yɛnyɛ no, yɛ awie ne nyinaa. Na Akua bɛtra aseɛ na bɔ tretre no ma me na yɛnkɔ yɛnim. Me wura pagya mu kakra na yɛmobɔ mobile money numbers no ɛnɛ ɛne ɔkyena. Nti woate nka ɛnɛ yɛgu so o, akora no ɛda hɔ a adɔktafoɔ akunini ɛne anintini gyina ne so sɛ me ne wo kasa yi a yɛsan ɛyɛ no operation bi a separate baabi a ɔdidi fa ɛne baabi a ɔhome fa. Akora ketewa. Amanehunu a wabɛhunu no wɔ asase so, nkwanhyia, nkwanhyia, na ɛtumi to obiara o. Ɛbɛtumi ato panin, ɛbɛtumi ato akwadaa, ɛbɛtumi ato obiara. Ɛnɛ yɛwɔ ɛyi office na yɛdi nkɔmmɔ bi, yɛsɛ obi nim nea ɛkyina ɛbɛto no. Menim nea ɛkyina bɛto. Ɛbi, Evangelist nim. Ɛno ara sɛ yɛhwɛ sɛ adeɛ bɛkyeɛ na adeɛ kye a deɛ ɛbɛto woɔ no ato woɔ. Maame. Obiara nim. Mm. Obiara nim. Ɛyɛ awerɛhosɛm mm. papapapapa. Ɛno nti ɛna ɛnɛ yi ɛkɔ so asrɛ mo. Mm. Yɛnwie ɛsɛ August ɛyɛ April. Ɛno na final one na ɛyɛ ne turotu no wɔn ɛbɛyɛ ɛde aka ho. Na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Mobile money numbers na kura yɛ wɔ 0599. 0599. 814. 814. 926. 926. 0599. 0599. 814. 814. 926. 926. 0533. 0533. 48. 48. 77. 77. 26. 26. 0533. 0533. 48. 48. 77. 77. 26. 26. 0245. 0245. 30. 30. 14. 14. 2. 62. 245. 0245. 30. 30. 14. 14. 62. 62. Ɛwɔ soɔ ɛyɛ. Mary Akosua Adɛn. Edin ɛwɔ soɔ. Mary Akosua Adɛn. Deɛ yɛreka nyinaa sisi a ɛne sɛ wo deɛ nea wobɛyie no ɛnɛ ne kyena bɔ wo mpaeɛ egu so. Ebi anya adansedie o. Ebi anya papa. Ebi anya adansedie papa na ɛbɛyɛ wo nwanwa papa. Adansedie na ɛba no. Adansedie no dɔɔso ɛdɔɔso adɔyɛ no a wɔyɛ akwadaa yi akwadaa no asɛm awerɛho awerɛho paa nti wɔn a afiri yakoma mu a wɔyɛ saa adɔyɛ wei no Onyame so yɛ wɔn akoma so adeɛ ɛma wɔn ɛfiri sɛ wohwɛ akwadaa yi a wadi amia wadi amia papapapa Sɛdeɛ yɛsi mia aduane no de gu ne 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 wedeɛ mu na ato anse na ɛtumi ma no bɔ wa bɔ wa prɛko pɛ. Anfa baabi papa o. Dabi. O sɛ wonum nsuo o sɛ wonum nsuo na baabi a ɔsɛ fa. Ɔfa na anfa atra mu ɛno sɛ wotumi bɔ wa bɛɛ ɛyi three minutes bi ansa na. Yɛ nipadua no no. Ɛwɔ wɔ baabi ɛnam bibia o. Nsuo wɔ baabi ɛfa nsa koraa nipa nom yi ɛwɔ baabi nsa kɔfa. Sɛ nsa mese kɔfa nsuo position pɛ. Mm, asɛm aba. Ɛde asɛm aba. Asɛm bɛba. Nti adanseɛ no deɛ ɛba na ɛba. Na nnura lady bi ɛfrɛ me. Hmm. N'ani agye ne ho saa ɔse ma mewɔ adansedie. Mese di adanseɛ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ 3 years ni papa. 3 good years. Fie mmiɛnsa. Ɛna wapere sɛ ɔbɛnyinsɛn. Amada. Wayɛ style biara bi. Amada. Yɛ starting God's way appeal no ɛna ɔyɛ sɛ ɔyɛ bie. Menka n'asɛm ma no menim no ɔno ara na ɛfrɛ me yɛntie deɛ ɔkae. Mepakyɛw mewɔ testimony kɛseɛ paa manka a ɛbɛha me. Ɛyɛ akora no a ɔnom soda no yɛde no baeɛ a yɛreboaboa no me koraa na menni sika deɛ na aka me ho ara ka me phone so yɛ 20 cedis nti deɛ ɛka makoma metee saa ɛka makoma ɛfiri sɛ manhu saa adeɛ no bi da ɛka makoma ɛyɛ easy koraa ɔno koraa deɛ ɔhwiee ne nyinaa guu me ho ɛmaa me ho nyinaa worɔeɛ a wansan annya nkwa bio. Nti ɛkaa m'akoma me sika a aka me ho nyinaa yɛ 20 cedis. Nti me sɛnde baeɛ. Me sɛnde baeɛ mepɛ ba. Ɛna meka kyerɛɛ Awurade sɛ, ɛɛm, ɛyɛ akoma pa a metee akwadaa no asɛm no, manya a mede asɛnde sika no, ɔma menya ba no bi. Na mekaa saa na mede metraa ase. Yɛn nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ akwadaa no ho bɛtɔ no, yɛbɛnya sika ayɛ biribi na ne ho atɔ no. Nti me nso no bɛyɛ week yɛ last week na ɛstart yɛ me ho yɛ me basabasa me koraa me sɛ malaria me kɔ tɔɔ malaria duro nom yɛ sɔɔ deɛ ɛteɛ ara na na ɛteɛ nti na me sɛ ah daabi deɛ ɛyɛ me deɛ ɔsɛ me de kɔ hospital nti me kɔ hospital no yɛ sɛ me ɔsɛ me dwonsɔ ba na ɔmo hwɛ me nkɔ lab nti me yɛ me kɔ dwonsɔ ba ɔmo hwɛ yɛ ɔmo yɛ sɛ me nyim nti na. Deɛ mereka akyerɛ amanfoɔ a obi a like n'anidasoɔ asa anaasɛ obi a yɛ yɛboa nnyanka either sɛ nnyanka anaasɛ akunafoɔ anaasɛ obi a ohia mmoa biara. Sɛ wowɔ sika o, sɛ wonni sika o, ɛwɔ sɛ wopɛ kakra na wode sɛnde na woka deɛ wopɛ sɛ Awurade yɛ ma wo na ɔno Awurade no ɔmfa so na ɔnyɛ mma wo. Nti kakra a mesɛndeeɛ no na Awurade de afa so akyɛ me ba no bi. Nti meka kyerɛ amanfoɔ nyinaa sɛ, sɛ in case ebia yɛ yɛ like obi hia mmoa anaasɛ obi ho to kyema ne yɛka sɛ yɛmmoa a, obiara nyi n'akoma mu na ɔmfa mmoa. Na ɔnka nkyerɛ ɔno Awurade sɛ deɛ ɔrehwehwɛ no Awurade ma ne nsa nka. Nti na me testimony no no. Nti deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ eh, like wiase afanan nyinaa ne sɛ, sɛ in case ebi a obi hia mmoa anaasɛ obi ho to kyema ne yɛ like yɛpɛ mmoa kakra de aboa no, momma yɛnyi yɛn akoma mu na yɛmmoa. Ɔno Awurade no deɛ ɛpɛ no ɔde bɛma yɛn. Nti na Mama Kos deɛ ɛwɔ hɔ no meda mo. Yɛn nso yɛda ase papaapa wapa awoɔ for the past three years three years papa ups and downs ɔse yɛ startee yɛ no no ɔni bi ɛyɛ 20 cedis ɛna ɔka nea Nyame nyɛ ma no ɔkɔ ɔka sɛ ɔnyɛ malaria o nansa yi a ɔse yɛ startee bɛ mɛfa sɛ month ago a month ni yeah sure ti nansa yi a bɛ na watwi mu ɛna ɔka sɛ malaria ɔkɔ ɛne ɛkɔ test yɛ a yɛsɛ ɔnyɛ menim ne baabi a ɛnora na ɔfrɛ yɛ. Deɛ Adɔeɛ Nyame ɛso tumi yɛ no mfasoɔ no. no no. Sɛdeɛ akora wei si da hɔ no, sɛdeɛ wɔ ɔgyina wɔ wuo ne nkwa nkwanta no, ah! Nyame bɛma woasere dodo sɛ akora wei sereɛ. Apapapapa. Nyame bɛma woasere dodo. Akora wei sereɛ Nyame bɛma woasere. Ɔbɛma woasere bi. Yes. Ɔbɛma woasere Ɛno bi. nti, mese ɛnnɛ, Sɛ wɔse sɛ ɔkyena. woanyɛ ama nketewa yi mu bi no, Yes. woanyɛ ama me. Woanyɛ ama me. Woanyɛ ama nketewa yi mu bi no, woanyɛ ama me Awurade. Nti wo deɛ sɛ gyina saa quotation wei so na hyɛ sɛ wobɛyɛ na hwɛ de onyame no a ɔse sɛ ɛyɛ ma nketewa yi mu a yɛbɛyɛ ama ɔno no mm. ne test ne na hwɛ adeɛ hwɛ de onyame bɛyɛ wo obi na ɛkasa yi o fie mmiɛnsa mm. nso bɛkasa bi papa nti deɛ baayɛ ne sɛ wɔn mu a nipa dodoɔ no a yɛnwie yɛwura yi ok bɛmɛ na ama mɛmɔ ha wie Yeah, na mama. Me wura, mmonyamfoɔ no apɔ mu te sɛ. Eh, bɔkɔɔ na mo nso ɛ. Nyame adom, ogu so hwɛ yɛn. Mm. Me na ɔkasa a nɔpɛ wie. Nokwasɛm. Na mm. me maame am ne yɛ adwuma. Mhm. Ɔwɔ Germany Dortmund. Mhm. Ɛna ɔtee sɛ akwadaa bi ɔbɛn operation. Ɛyɛ ɔn sɛ the last day ɛnɛ. Nti ɔno nso wɔne Awurade atentam. Atentam. Ɛkyerɛ sɛ ɔnum sɛ Awurade kasa no nti baabi a ɔyɛ biara na te fa. Yes. Nti no ɔmfa 600 Ghana cedis mm. which is 50 euro. Mm. Okay. Okay. Yo. Me patro na wo see sister ne din ne sɛn? Eh, mama late. Mama late. Late. Ah, mama late. Yeah. Oh, okay. Eh, eh, Mm. Dortmund. Dortmund. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Germany. Mate. Di nankasa yɛ Letitia but mama late. Yeah, saa na me ka no mama late. Good. Nyame nhyira wo papaapa. Yɛda yɛ maame nso ase. Ɔso ɔne Awurade atentam. Ɔne Awurade atentam. Ɛsɛ sɛ akɔlɛ ɔgye ne si hɔ. Mhm. Ɔne Awurade atentam. Ɔbɛhyɛ ne ho animuonyam. Meka sɛ ɔkɔ lebu ɔwɔ surgery yɛyɛ ne surgery a ɔmo gu so ɛyɛ. Yɛnim sɛ Twɛdi Ampɔ Nyame adaworoma nti. biribi abɛyɛ fine. Not quite long na mi sɛ nurse bi ɔno nso kɔte hwee ya ne mm. sisi mm. a ka hɔ ano nso wɔn ne yɛ ne mm. surgery wɔ 37 no ɔmaa mi command bi saa. Ɔne biribi ayɛ adwuma nyame te ase yɛgye nyame di biribi abɛyɛ fine nyame nhyira wɔn so sɛ wɔn so atutu anam wɔgya deɛ woyɛ nyinaa wɔ hɔ na wɔde aba yɛda ase bebree yɛni sɔ paa okay. Yɛda nso meda mo ase bebree mo adwuma nkɔ so na obiara ka biara so Nyankopɔn na ɛnyɛ ma no. Amen. Yes, yɛda ase paa. Okay. Nti ma me mobɔ numbers ne biom na papa um, yɛbɛyɛ adeɛ kakra de ama nnipa bi a wɔn. Yes. Nti ma me mobɔ mobile money numbers no biom na yɛnkɔ. 0533 0533 48 48. 77. 77. 26. 26. 0599. 0599. 814. 814. 926. 926. And a 0245. 0245. 30. 30. 14. 14. 62. 62. Din no yɛ Mary Akosua Adeh. Papa, sɛdeɛ yɛn nua baa yi ka. Ɔse ne deɛ no na ɔpɛ sɛ ɔfa furo na ɛyɛ awoɔ asɛm. Awoɔ. Awoɔ na ɔde too Nyame anim. Sɛ yɛ ɛnnɛ ɛne kyena yɛyɛ presentation na yɛwie no, mɛma wabɔ mpaeɛ very short but powerful one ɛde ama wɔn a wɔn problems no ɛyɛ awoɔ so wɔwɔ abrokyire baabi bia wɔn wɔ bia no Onyame mmie awoɔ kwan ɛmfa ɛma wɔn. Ɛkyena yɛyɛ presentation no wie a na wɔn a wɔn nso pɛ adwuma document aburokyerefoɔ saa problem no nso nyinaa nso ɛno nso yɛabɔ ɛde ama wɔn ɛde ama wɔn nti papa because ɛyɛ ɔdɔ na wɔn nya maa yɛn na wɔn ɛbɛ support yɛn mm. ɛwɔ sɛ yɛkae wɔn mpaebɔ ma bere bia mm. wɔn ani gye a yɛyɛ bɛyɛ bia no wɔn bɛ support yɛn yɛn mɔ mpa yɛ ɛnfa mo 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 pa wɔ. ɛtiefoɔ fɛ gyidie sima ketewaa bi. Mm. Yɛn Nyankopɔn, yɛgye wo di ne yɛgye w'asɛm di. Wose deɛ wɔhunu ohiani mmɔbɔ no, ɔde fam w'Awurade. Wo mma ahunu abɔfra yi mmɔbɔ ɛna wɔn de afam w'Awurade. Mm-hmm. Na obi a ɔde n'adeɛ fam wo biara nso owura, wohyɛ wo ho animuonyam wɔ n'abrabɔ mu. Mm. Deɛ yɛka ne sɛ, wɔn a wɔgyina bea a wɔpɛ ba to yafunu no mu. Owura, yɛnhyɛ wo deɛ yɛ, nanso wonim wo mma yɛakoma so adeɛ. Deɛ yɛka ne sɛ, ma mmere tiaa bi wɔnni adanseɛ. Ma bosome nkɔ na wie yɛ paapa na wo mma ɛredi adanseɛ sɛ wɔn de fam wɔ awurade no wahyɛ wo ho animonyam. Yɛnim wo a yɛagye wadi, yɛnim deɛ w'asɛm tumi yɔ, yɛnim deɛ wo tumi tumi yɔ aburu nneɛma nyinaa so. Ma abɔfra yi nya nkwa na wɔn a wɔpɛ mma nso so nya bi na animonyam no ka wɔ a ɛmu nhyira ayɛ wo ma dea. Yɛda wo ase sɛ wayɛ firi sɛ yɛbisa wei ɛwɔ ɔdɔba koro pɛ Yesu Kristo din ne mu. Amen. Amen. Nhyira wo papaapa. Nyame nhyira wo paa. Menim sɛ Nyame ɛbɛyɛ ɛde ama. Mepakyɛw yɛnsan mobɔ mobile money numbers no ɛso ebie mu. Mepakyɛw ɛnnɛ Wo wo pɛ bi awoɔ no but wo nya ebia wo nsɛndee wo deɛ ɛnɛ wo nso nya gyidie no bi wo mpaebɔ ɛne yɛyi ɛde ama wo no 0599. 0599. 814. 814. 926. 926. Okay, mo ntwerɛ numbers ne nyinaa fa baako. Fa ne mmiɛnsa a mebobɔ no nyinaa. 0533. 0533. 48. 48. 77. 77. 26. 26. Ɛna 0245. 0245. 30. 30. 14. 14. 62. 62. Edin no ɛyɛ Mary Akosua Adair. Okay. Bɛmɛ na ma me mu ahɛn wiɛ. Megye wo so baako. Na apɔmu te sɛn? Bɔkɔɔ paa Maako na mpakyɛw so Okay, ɛ? Nyame adom. Fa me wura mu wɔ Karense kakakye. Maako, mɛda ase wɔ akonya a wode ama me yi. Na mede nkyea pɛsie so ma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛne Ghanafoɔ nyinaa. Na nnɛ yɛ nupa a ɛwɔ dwa so a ɛreboa adasa, ɛreboa afoforɔ ho nkɔmmɔ na yɛde rebɛsom awiei. Ɛyɛ a na da biara sɛ mu ka sɛ amma me ne wansɛ nyinaa yɛ yareɛ. Ɛna da biara nso meka sɛ nipadua ɛnte sɛ kaa na wonam na ɛsɛe a woafrɛ kaa foforɔ sɛ wɔmmɛfa wo. Nti ɔdɔfoɔ nya berɛ na tie me. Na ɛnnɛ yɛn aduro a yɛfrɛ no Zahara Mixture ne Zahara G Capsules ɛna ɛdi kan. Saa aduro wei yɛ aduro nwanwasoɔ a ɛboa ɔdɔfoɔ biara ɔwɔ weak immune system. Ɔdɔfoɔ yɛka weak immune system ɛne sɛn? Ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a adeɛ obiara yɛ a ɔreyɛ a ɔnte brɛ ntɛmntɛm no, wobɛhu sɛ ɔno nko ara reyɛ a na ɔretee so, na ɔnhunu amane. Da biara wobɛhu sɛ wayɛ nnofonnofon. Sɛ yɛnyɛ walking distance from ha kakra yi nkɔ ha no, wobɛhu sɛ ɔno nko ara na ɔntumi nyɛ. Sɛ steps kakra bi na yɛreforo a, wobɛhu sɛ ɔno nko ara na ɔrebrɛ, ɔreforo a na ɔretaa ate agu ahemfie hɔ no so. Ɔbaa, pɛ Zahara mixture ne Zahara G capsules akyira kwan na ɛmmoa wo. Ɔbaa bi nso wɔ hɔ a, White anaasɛ Odepo ne no abɛtena ama no agye atom ama nsɛm bi a ɛyɛ na yɛn nua mmaa binom ka sɛ ɛyɛ mmaa yareɛ no, ɔno nso astate ɛreka saa nsɛm no bi. Ɔbaa, sɛ wote me nka wɔ Akoma FM na wohwɛ me wɔ Onua TV so a, asɛm a mɛka ne sɛ Zahara Mixture ne Zahara G Capsules aba sɛ ɛbɛboa wo. Ɛno ne aduro a wonom toatoa so a ɛbɛboa wo, ɛbɛma w'ahemfie hɔ no atwa yopoo na white anaasɛ odeepoa bi a ɛreha w'adwene no, aduro no bɛboa wo ayi ne nyinaa de afiri hɔ. Ɔbaa bi nso wɔ hɔ a, ɛyɛ a na mpɛn bebree no, n'atenka no awu, ɔnni atenka. Ɔbaa, pɛ Zahara mixture ne Zahara G. Capsules akyira kwan. Ɛyɛ a na ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a mprɛn bebree no wadwale awie no, wobɛhu sɛ na ayɛ sɛ deɛ biribi nenam ne ho no, na ayɛ sɛ ne ho keka no, na ayɛ sɛ ne ho ɔnhu ne ho yie. Ɔdɔfoɔ, pɛ Zahara Mixture ne Zahara G Capsules akyira kwan. Ɔbaa bi so wɔ hɔ a ɔnya ne menses a na ɔbrɛ, flow no so ntumi mba yie. Ɔbaa, kɔ herbal shop sisi ara. pharmacy shop sisi a, licensed chemical shop sisi a, ɛne baabi a yɛtɔn aduro bia. Wosɛ ɔpɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules. Ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo, ɛbɛbustu ama wo flow no ɛne menstrual pains bi a wɔm ne nyinaa afiri hɔ. Yɛ aduro yi ɛsɛ yɛ aduro a mese nubena bi wɔm sɛ ulcer paa ɛha w'adwene ɔdɔfoɔ. Sɛ sometimes wondidi yie mpo a wobɛhu sɛ wo yam dwan wo. Aduane nso tɔ wo yam a na wo yam ɛredwan wo. Ɔdɔfoɔ, Pɛ Zahara Mixture ne Zahara G Capsules kyerɛkyerɛ kwan na fa yɛ w'aduro. Nom toatoa so. Ulcer bi a ɛha w'adwene no, aduro no bɛboa wo ama ne nyinaa afiri hɔ. Ɔdɔfoɔ, gye yɛn phone number yi si. Ebia na wopɛ yɛn nnuro yi bi atɔn. Anaasɛ ɔdɔfoɔ, nkɔmmɔ bi wɔ hɔ. Frɛ yɛn sisi a nea ɛbɛgye wo so. 0246 34 83 34. 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35. Ɔdɔfoɔ, frɛ yɛn sisi a yɛbɛkɔ yɛn aduro a yɛfrɛ no Hindi herbal mixture. Na saa aduro yi yɛ aduro a ɛyɛ malaria fever aduro kɛseɛ. Ɔdɔfoɔ, ɛnɛ wopɛ aduro a ɛbɛboa wo a atiridii mmoawa no agye nipadua no abɔ so a w'apɔ so w'apɔ so awewɛ wo na w'anum nyinaa atɔ. Wobɛhu sɛ nipadua no ayɛ hyehyeehye na asɛ agyaa wo tipaeɛ a wokɔ adwuma so mpo no, wobɛhu sɛ honam no honam no nsisi so yie a, ɔdɔfoɔ, pɛ Hindi herbal mixture kyerɛ kwan. Ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a, mese malaria fever no ahyehyɛ ne ho ama aduane mpo a ɔredi no, ɔdi aduane no a ɛnkɔ. Ɔdɔfoɔ, Hindi herbal mixture ne aduro a ɛbɛboa wo ama w'anum ate, atumi ama woadidi. Saa aduro yi san yɛ aduro a, sɛ ɔdɔfoɔ, typhoid fever paa ɛreha w'adwene. Typhoid no, wako ako ɛnkɔ. Obi wɔ hɔ a, typhoid no, ɔko a, the next 3 months, the next 6 months, na symptoms no a ebi wɔ a ne ho yɛ no basabasa, ne ho nyinaa ayɛ hyehyeehye, na ebi wɔ a ayɛ sɛ ne bo fono no, nipadua no nhu ne ho yie no, ɔdɔfoɔ, pɛ Hindi herbal mixture. Ɛno ne aduro a wonom toatoa so a, ɛbɛboa wo. Typhoid bi a ɛrehaw adwene no, ɛbɛyi ne nyinaa de afiri hɔ. Ɔdɔfoɔ bi nso wɔ hɔ a, high blood pressure, diabetes ɛreha n'adwene. Diabetes ama ɔreda anwummerɛ a, na mfifi bɔne na ɛrete no, na sometimes ɔda a, dwonsɔ ara na ɔresɔre dwonsɔ. Sɛ wobɛnya asomdwoeɛ ada deɛ, dabi. Diabetes ama ne so teɛ ara na ɛreteɛ. Diabetes ama ekuro bɛtɔ ne ho mpo a, sɛ ɛbɛkɔ mpo no, na adane ɔhaw, na adane no ɔmaneɛ. Ɔdɔfoɔ, pɛ Hindi herbal mixture kyerɛ kwan. Kɔ herbal shop sisi a, pharmacy shop sisi a, licensed chemical shop bi a ɛbɛn wo, ne baabi a yɛtɔn aduro bi a, wo sɛ wopɛ Hindi herbal mixture. Ɔdɔfoɔ, wotɔ aduro no a, cup ketewa hyɛ so. Wobɛnom no mmiɛnsa anɔpa, mmiɛnsa awia, mmiɛnsa anummerɛ. Ɔdɔfoɔ bi nso wɔ hɔ a, ɛyɛ a na mprɛn bebree no adwuma a ɔyɛ no, ɔyɛ adwumaden, ɔgyina awia mu kyɛ, anaasɛ ɔyɛ adwuma wɔ ogya ho, ɔgyina ntenten kyɛ. Ɔdɔfoɔ, fa Hindi herbal mixture yɛ w'aduro. Ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo, ɛbɛsiesie nipadua no. Ɔdɔfoɔ, yɛbɛkɔ yɛn mmarima aduro no so a yɛfrɛ no Zahara Man Capsules. Saa aduro yi yɛ aduro a barima bi a ɛwɔ so bi ahwɛ nim Zahara Man Capsules deɛ ɛtumi yɛ. Ɛyɛ mmarima agyenkwa aduro. Sɛ woyɛ barima na wabɔ adabirigyo na wowɔ weak erection, sɛ normal erection a ɔwɔ sɛ anka sɛbi obarima no tumi sɔre gyina so twa 90 degrees no, barima bi wɔ hɔ a ɔnhu ne saa. Ɛyɛɛ ya na ɛsi ne tiri ase. Barima wote saa a, mekamfo Zahara Man Capsules na ɛde ama wo. Ɛyɛ natural herbs. Barima wotɔ aduro no a, bɔ no anɔpa tu, anwummerɛ tu. Nom toatoa so. Mɛnnom bi nnɛ nka sɛ ne nnansa so anaasɛ ade kye a na wokɔnom bi. Dabi, nom no anɔpa, anwummerɛ, anɔpa, anwummerɛ. Ɛnyɛ mmɛmaduro no a wonom a na wo ho hyehye wo no bi a. Zahara Man Capsules ɛnte saa. Ɛyɛ natural herbs na yɛakeka nnubra na yɛde abom ayɛ. Wo deɛ ara ne sɛ wotɔ aduro no a, wobɛnom atoatoa so ama me. Barima bi nso wɔ hɔ a sisi yareɛ agye n'abɔso. Barima, wote saa a, merekamfo Zahara Man Capsules na ɛde ama wo. Barima bi nso wɔ hɔ a, ne nkɔmmoa no wɔ fam. Barima, fa. Fa Zahara Man Capsules yɛ w'aduro. Nom toatoa so, na ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo a adabiridwo bi a woabɔ, woayɛ mmerɛ biara no, Zahara Man Capsules aba sɛ ɛrebɛdi w'asɛm ama wo. Ɔdɔfoɔ, saa gye yɛn fon numbers yi biom. Ebia na nkɔmmɔ bi wɔ hɔ, anaasɛ wopɛ yɛn nnuro yi bi atɔn. Ɔdɔfoɔ, frɛ yɛn sisi a ne yɛnni nkɔmmɔ. 0246. 0246. 34. 34. 83. 83. 34. 34. 0246. 0246. 34. 34. 83. 83. 34. 34. 0248. 0248. 56. 56. 93. 93. 35. 35. 0248. 0248. 56. 56. 93. 93. 35. 35. Ɔdɔfoɔ, yɛn aduro a yɛfrɛ no Zahara mixture ne Zahara G capsules a ɛreboa ɔdɔfoɔ biara abusti immune system no, asan atu infection bi ase, ne yɛn aduro a yɛfrɛ no Zahara man capsules a ɛreboa barima bi a wabɔ adabiridwo, ne yɛn aduro a yɛfrɛ no Hindi herbal mixture ɛreboa ɔdɔfoɔ bi a malaria fever, typhoid fever, high blood pressure ne diabetes ntetee no. Yɛn nnupɛ yi, yɛato apete ɔman mu herbal shop, pharmacy shop, licensed chemical shop bia ne baabi a ɛtɔn aduro bia ɛwɔ Ghana ha. Ɔdɔfoɔ, da biara meka, mese banbɔ atrema ɛyɛ kyɛn ayaresa bokiti ma. Enti ɔdɔfoɔ, mɛntwɛn ɛnyare ansa na wapɛ Karenshik, yɛn nnupɛ a yɛde aba dwa so a ɛreboa adasa, ɛreboa afoforɔ. Enti kɔ baabi a yɛtɔn aduro biara na wotɔ aduro no na wonom aduro no a, wobɛyɛ adanseɛ na woaka sɛ Karistic aduro no yɛ. Ɛyɛ nokwasɛm Karistic aduro no yɛ papaapa. Nyame nhyira Karistic Ventures foɔ akakye na yɛkɔeɛ. Na Akua bra yɛde mmɔ numbers no biom na afei ɔmo ntra ase na yɛnsan ne wɔn ntoa so. Ɛyɛ Gospel mo ba mo ne numbers no yɛmmɔ so. Okay, yɛntwa ish yɛntwa yɛn ho mmra. Na afei yɛmmɛtoa so. Aha yɛ Akoma 87.9 FM, Akoma mu nsɛm dwumadie no no a ɛna waso agu. Wɔnhwɛ ne mma, mabrɛ. Mm, okay. Nti bɛrima no yɛfrɛ no Kwaku Boateng. Edin bɛɛ paa na yɛde ne mu no wɔ kuro um, ɔfe nso mpɛhe sɛ hɔ na mo nyinaa mo. Ashala. Ashala. Ɔte ɔfe nso mpɛhe hɔ a. Mpɛhe hɔ a. Mpɛhe. Okay. Na wosi wo wɔ mo ware mo ware 27 years. 25 years. 25 years. Awareɛ. Wanyɛ me ho adeɛ. Hmm? Wanyɛ me ho adeɛ. Ɛna so waware wo 25 years ni. Mpena. Mpena 25 years. Wankotu wanfa ayi yɛka sɛ hwee ankɔ nsɛfoɔ koraa wabusuafoɔ anya bi na nka mpɛ sɛ ɔmanya pito 25 years adɛn deɛ nti na ɔsɛ ɔnyɛ ho adeɛ ɔnyɛ ɔba yɛ ware ana meyɛ ɔba yɛ ware me sɛ ɛyɛ ɔno a ɛboa paeɛ mm, na na wode bɔ so meka paa me papa koraa tumi frɛ no ka kyerɛ no sɛ kwaku me deɛ menyɛ wo kɛse nti mesrɛ wo a sɛ wo deɛ bɛyɛ no kakraa bi wɔ fie me sister panyini saa na okunu yɛeɛ mm. ɔkaa sɛ papa mate mm-hmm. nso wobɛka wo na wo wo de bɔ so sɛ bi a kwaku boate yie kɔ ne kɔyɛ me ho adeɛ deɛ na wɔde yiyi ne ho ano sɛ wɔni sika sɛ bi a wonyɛ ba yɛ wade wɔ sɛ ɔyɛ deɛ meka a wɔse menya abotere meka a wɔse menya abotere abotere wan abotere afe ah. abotere mfie mmienu nya abotere mfie mmiɛnsa nya abotere mfie nan pɔrepɔre mfie 25 25 years ɛde abotere nkɔ na anya tena saa mpratwe ne ho Amen. Okay. Um, deɛ nti na mepakyɛw mic no yɛ deɛ nti na wosusu sɛ wɔbaa yi um, ɛnyɛ sɛ wo na wogyaa no ɔno na gyaa wo anaa wo na wogyaa no? Pakyɛ ɔno na gyaa me. Ɔno na gyaa wo. Mm. Ti nyɛ sɛ ɛna meka sɛ wokɔtwa abura ba a mm. ɔkɔyɛ ɔde akɔwaleɛ. Okay. Nti ɛnyɛ sɛ bi a wokora na wogyaa no na ahye no ɛna ɔbɛka sɛ ɛneɛ saa deɛ a wohwɛ nkora no a ɔbɛba abɛgu anim ase sɛ wonhwɛ wɔn mo. Deɛ nti na bɛrima sɛ wohwɛ wo ba a Anaa nkoraa no a, ɔbaa no bɛtumi aba na wabɛka sɛ, Oo, wɔnhwɛ wɔn mo. Maame, ɔno animguaseɛ na aka no. Ɛne sɛ? Obi a mehwɛ me mma deɛ, wadi ma di ka kɔ baabi ama makɔka ɛho asɛm. Ɔsaa de me kɔɔ kɔɔto, kɔɔto hɔ koraa no, wonkɔyi, wansan nkɔyi asɛm no amfiri hɔ. Kɔɔto no kɔɔto sika wɔn hyɛ wo sɛ tua no wotua. Ɛɛ sɛ me deɛ ɛno bi na meka sɛ wɔsɛ menhwɛ me ma no mehwɛ me ma no me ma no deɛ ebi wɔ ha ebi wɔ ha sɛsi a ebedi adanse a sɛsi a sɛ menhwɛ sɛ ɛno kora sɛ nkora no menhwɛ wɔ mu deɛ a. Wo ne bɛɛ yi gya yɛ nyinaa wohwɛ. Mehwɛ wɔ mu. Hmm? Mehwɛ wɔ mu. Ɛnɛ wo ma wɔn sɛ. Mesi ɛnɛ wɔn te wɔn te mmienu pɛ na ma wɔn wɔn kɔ sukuu. Ɛne ntia. Sɛ wɔn na meka sɛ wɔn na. ɛyɛ mpanyinfoɔ a wɔyɛ exams mhm. wɔn gyina P3 mhm. nti eh, nketewa no na mede wɔn yɛ dɛ ɛba nketewa no wɔgya wɔn hɔ sɛ eh, menhwɛ wɔn mu wɔkɔtwa aburo aba no mhm. wɔde kɔfa bɛrima no mm. wɔn mu na ɛsɛ wɔn wɔ ha. Ɔgya wɔn ama wɔn na wɔn anya sɛn. No afei no wɔn anya 2 years ɛne bɛyɛ na ɔtwe bi. Nti ɔkɔɛ wɔ ama. Wa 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 ama. Okodi sɛn wɔ hɔ. Nfa sɛ ɛno kora wɔgya nkora no hɔ kasa mi sa wɔsa de eduru sirem. Hmm? Wɔgya nkora no hɔ kɔɔ sirem. Yɛ ɔkɔɛ dɛ. Ɔne bɛrima na ɛkɔɔyɛ. Maame o nkora nketenkete nkora nketenkete paa no wɔgya wɔn wɔ ha. Nkora nketenkete mfie mmienu nkora wɔgya wɔn wɔ ha. Wɔboa mede wɔn maame ba. Hwɛ. Tie maa kɔ asɛm ne sɛ ne yɛkɔ ayie maa wɔboa wɔboa ne yɛkɔ ayie ne yɛkɔ ayie nansi yɛkɔ ba yɛ koraa. Na wɔgya wɔn wɔ ha no busa busa nsɛm ne wɔn nidi busa nsɛm ne wɔn nidi a wɔsi mi nhwɛ nkora no busa nsɛm ne wɔn nidi. Wogya wɔn hɔ akɔ na wɔn anya mfie sɛn? Maa ne wɔn kɔ 3 years. Megya wɔn hɔ mɛ mankɔ ankɔdi mfie mi afe anaasɛ ayi o mekɔ ayie kɔdi 2 weeks na awɔtwe mmienu. Ɛnyɛ ɔne bɛrima na na ɛwɔ hɔ. Me ne bɛrima no na ɛkɔɔyɛ asɛm no ni me ne bɛrima no na ɛkɔɔyɛ meekɔ no mede wɔn kɔgyaa me ba abaayaa na wawo wɔ n'ase hɔ ɛna meka kyerɛ no meekɔ mede sika ne aduane nyinaa kɔmaa no sɛ ɔnye atam na ɔnye ɔnhwɛ wɔn na meekɔ ayi aba eti so ɔka sɛ me me gya nkora no maa na wɔboa. Ɛna wokɔdi 2 weeks no ba wokɔfa wɔn ma. Makɔfa mekɔfa me mma maame. Ɛyɛ dɛn na ɛsɛ sɛ wɔn akɔdi bɛrima no. Wɔn ni ni hɔ o wɔn ni ni hɔ wɔn te mi mi fie nkora no te mi fie ɛnyɛ ɔno na ɛhwɛ nkora no sɛ ɛɛ wɔne nkora no na ɛte o wɔka sɛ sɛ me me gya nkora no ma na wɔboa ma Ɛnyɛ na wɔbi a ɔka me sɛ me wɔn ma wɔn sika ɛnɛ kora wɔn ma wɔn sika yi. Mese mese maa busan me sɛ se wɔboa busan sɛ ɛho ade no wɔn mo fɛ no fon so na wɔka nsɛm no kyerɛ me mese wɔ hwɛ ma wɔn me na fɛ me no me fon so gya nkora no hɔ me me Why? nya nkora no hɔ Tie. akɔtena baabi Mama. sɛ mekɔtena hɔ afe mama mama busan sɛ wɔsi mi nhwɛ nkora no nkora nka ogya wɔn nketenkete no a mmea mehwɛ wɔn nenam fie no nka mepagya no de me nka me so wɔn nsa kɔtwerɛ wɔn din sɛ si de wɔn si nenam fie no mmoa wɔn kɔ pira koraa mi hu ɛne wɔn nyinaa kɔ sukuu deɛ a ɛkɔ ne nan mu a wɔn bɛyɛ dɛ ɛne wɔn nua bɛyɛ na nkora nkora wɔn anya mfie mmienu nka wɔn nenam fie mmea na mede wɔn kɔto ma ɔboa wɔboa mmea na metɔ mɛtumi ama wɔn akɔgye madam no wɔn sukuu no madam number sisi ɛ ama mi sisi ɛ yɛntua school fees yɛ hɔ wɔn ntua school fees ɛyɛ aban aban school school. maa enue yɛ wɔn wɔn kɔ school a wɔn de Ɔmo kɔ sukuu a ɔmo ntua school fees ɔmo sika nso ntɔ aduane bi. Sika a ɔde ma wɔn no me ɛna me wɔ fie a me di sika ma wɔn me firi nkura ne nkyɛn. Meba tie twi no. Mema nkura no wɔn wɔ ha o. Wo na awɔ fie a wode ma wɔn. Sɛ seesei no me nni wɔn nkyɛn no ɔntene ne ho mma nkura ne sika. Esi dɛn na ahunu sɛ ɔntene ne ho mma nkura ne sika? Wɔma wɔn sika so wɔn frɛ me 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 frɛ nkura no da biara. Ma ebi wɔ hɔ a mefrɛ wɔn a wɔn se ma ɛnɛ deɛ yɛ ne di o yɛ da kɔm. Wɔn papa mu wɔn sika na ebi aka na wɔn. Ɛnna ma wɔde nkura n'aba wɔde nkura n'aba eti sɛ nkura me mma na ɔde wɔn aba na nam wɔn so a eti me de wɔ ɛbɛrima n'aba ha no nkura no na ɛka nsɛm kyerɛ mi o ma ebi wɔ hɔ a ɛne di ada na me de fɔs bɛ twa gya abɔbɔ yaa ɛde aba fe nso abɛtɔn na me de sika na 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 ɔtwe mmienu kura na ɔtwe mmienu. Wɔn sɛm ho nhwɛ nkura no. Mama ɛɛ na sɛ ɔde me kɔ. Obiara sɛ esi di obiara sɛ esi di sɛ wɔn bɛ tua classes ayi sɛ esi di nti wɔn tua classes a na wɔn de 5 cedi atɔ aduane adi. Yɛ ade bia wode ma wɔn. Mede ma wɔn mu ma wɔn kɔ sukuu. Wɔn ti nka ma kyi mu aba gyimi fo sɛ wohwɛ wɔn anam de wɔabɛtena afidie so. Na sɛ wonya ne nkwa yi na tie nti. Ɛnyɛ wɔn mu wɔn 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 bɛɛ ma na ɛfa ɛtena baabi. Mesi nkwa no mi dɛm na owu. Wɔn adansi ohwɛ. Mi dɛm kura mi dɛm kura mo ma kwanya mo ma kwanya bɛrima na me ne ne te no mo mo fam nɔmba nto dwa no wɔn frɛ. Wɔn bɛ to wɔn asɛm akyerɛ mo. Wọn na ɛka na wɔn asɛm wɔn ni bɛrima bɛrima na wɔka n'asɛm no mɛma nkura sika wɔn na hwɛ nkura no ma mi. Wɔhyɛ wɔn ma paa kɔkɔ wɔhyɛ wɔn ama papa wɔyɛ adeɛ paa. Wɔsi ɛ mímí maame sɛ mi kɔ didi n'atɛm wɔn fɛ mi fon so mi ne wo na ɛka nkura no ayi ɔgye fon no firi mi nsam a. Wɔbi a wohyɛ wo ma wɔbi a wohyɛ wo ma mi na to kwan a bɛkɔ yɛ ɛhɔ na wofrɛ mi fon na ɛhwɛ mi ma mi nkura no ɔsi mi mi ɛsi nkɔ nsa mi ma. Kɔ nsa ɔma wɛn. Sɛ o mi kɔ sɛ wo mi ma ɛmɛgu mi fie. Wanyɛ saa na ɔkae. Ɛdeɛ bɛ nyɛ saa na ɔkae. Maa mi wɔ ha ma twe yɛ wɔ ha sɛ si ɛsɛ. Na esi de yɛ sɛ ɛnyɛ wo ne wo ma na ɛteɛ. Ɛna ɔka kyɛw sɛ. Ɛsɛ mi bɛ ayi. Wɔne wɔne nkura ne na ɛteɛ. Dabi. Nti deɛ ti ɔbɛka kyɛw sɛ. Sɛ mi kɔ ne sa mi ma. Maa. Mi ti sa o. Ɛna mi ka o sa na ɔka kyerɛ mi nti na maa mi si mi di na tɛ. Wɔgye firi mi ne ɔbaa na na edi nkɔbɔ. Ɛna ɔgye fon no firi ɔbaa ne nsam na ɔka kyerɛ mi saa. Sɛdeɛ na kyɛ sɛ ɔno nso ate sɛ wokora wonhwɛ ɔma nti na na ɔka sɛ. Wofiri kora neɛ wotie no kɔm de nkora no wofrɛ no fon so ka kyerɛ no sɛ ɛkɔm de nkora no. Ɔgye fon kora ɔbaa no sɛ ɔka kyerɛ wei sɛ mefa no bɛyɛ yi no menyɛ ne ho menyɛ ne ho adeɛ wɔse menyɛ ne ho adeɛ. Na wɔyɛ ne ho adeɛ. Dabi. Sɛ wonya ne ho adeɛ. 25 years asɛ 26 years. Mebo bɛma na ɛka no nyinaa kyerɛ na me kora meka mepɛ busa sɛ Na ɔno a ɔno wo ka na me ne na wɔ. Wɔbɛyɛ wɔbɛyɛ paa. Wɔbɛfa wo na wokɔtwa aburo a wode wotwa akɔgye aburo no. Nyame bɛkyia ka mede metwa kyia bro bi bro sama. Me ne wo mmienu. Me ne wo mmienu wɔn ɛna mpɛ bene. Wɔfrɛ fon so na wɔn ka nsɛm kyerɛ no. Ne sika na ɔno ɔmo ba na aka nsɛm akyerɛ no ɛna wɔbɛgu m'anim ase kɔkɔ. Ana wo bi a waka nsɛm wo yɛ. Kyɛw na hyɛ wo. Wafo a wafo a ne wɔtwa aburo nyinaa. Wo hyɛ wo wo to anom no. Wo wo tɛ ne ma na ɔmo nam hɔ no hɔn na ahyɛ n'ataare. Wate sika atɔ ataare ahyɛ no Me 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 mpaboa me nketewa no na sisi fam Kuta sika kura me dan ma. Bɛtɔ mpaboa ɛna mede ahyɛ nkwadaa no. Kuta sika kura na ano ma dan de ama. Akwadaa yare kɔ a gye sɛ efrɛ me kura ase ɛna aba. Wotɔ hɔ ɔma wohyɛ ɔma wonim sɛ deɛ maa ne mmienu mmienu na ɔka sɛ mehwɛ wɔn no madam ɔde wɔn bɛkɔ ɔkɔ na ɔde wɔn bɛkɔ bɛrima na ɔno no wodi na ɔna ɛmɛhwɛ wɔn na ɛmɛ di wɔn bɛkɔ wɔn na ɔmo di wɔn ba wɔn sɛ wɔn nkɔ. Wode wɔn mu bɛkɔ. Wɔn nso wɔn nkɔ. Yɛ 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 aka wɔn sɛ wɔde wɔn kɔ. Wɔn mmarima a wɔn gye wɔn mma. Hwɛ. Wɔn yere mi fa no kɔma no. Mi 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 fa no kɔma. Wɔn wale ama mi. Wɔn sɛ mi nware. O wale anka wɔn sɛ wɔn ne bɛrima. Na wɔn wale anka wɔde ɔbaa bɛkyerɛ mi. Mi mi de ɔbaa bɛkyerɛ wɔn. Fún akɔ akɔ. Ɔkɔ fa mi gɛ ɔsa di. Maa yi ase mi ni ɔbaa mi nie. Na mi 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 obi na ɔbaa ka kyerɛ mi papa yi sɛ wɔn mu nhwɛ mi nsiesie na mi ka mi ɔbaa yɛ no wɔn sɛ ɔbɛto wɔn mi deɛ. Ware no mi nhwɛ. Wo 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 bɛ mi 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 na fɛ sɛ mi ma wale a. Wa wa no ma no ɔba na ɔba wɔn ɔba na tiɛ wɔboa wɔn ɔba na tiɛ wɔn ɔba na tiɛ wɔgya ne da wɔn akɔda ɔba no hɔ wɔn ɔba na tiɛ na deɛ ɔkyerɛ ɔboa mmemme yɛ amansa nkurɔfoɔ na aka nsɛm akyerɛ wo fi nso Wo pa mo ma wɔn fa ka ne nkɔ bisa m'asɛm maame ɔbaa basia mesua kube sika yɛ twitwa twitwa me nsa nyinaa. Kube deɛ menka sɛ wo ntɔne. Sua kube menua aburo nso wo na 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 me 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 twe me twe sika nyɛ adwuma na me de hwɛ wo no. Ntumi Ne kɔ deɛ nkɔ ne m'akyire. ɛkwa. Wonkɔ. Wotumi ba na mapɔ wura mu aba. Ɔnwane o. Ma Kube nyinaa yɛkɔ to kube no koraa me me a me saa tena bɔbɔ yɛ ato. Deɛ na mede no kɔ no. Wo Ɛna na ɔkan ma wo. Mene ba bɛsia me so mmiɛnsa. Ebi na meka sɛ mene wɔn afuo busa sɛ. Meyi sika na atɔ aduane di. Meyi anane aduane di. Me sika me sika na wowia de kɔtɔ ɔmɔroba. Wo sika. Wate me sika. Me sika na wofa na de kɔtɔ ɔmɔroba. Wonim. Ɔde ka kyerɛ wo. Wo mɔ wo mɔden wɔ sikasɛm no nti na. Oh, mebɔ me ho mmɔden. Mese mebɔ me ho mmɔden ma ɛma. Wɔn na meka mama ɔyɛ nipa bɔne ni. Mesi gyina ne mu a na ɔkan. Mesi tu mi bɔtɔm ɛyi sika ɛde ma o. Na bɛrima mi na wɔdi dwa tí wɔdi dwa nti. Mama ne sika. Sɛyi. Sɛyi. Na wɔn si mama sɛyi. Sɛyi. Na wɔ mɛ mɔ odwa tira sika bɛɛ ɛyi kura no. 20 million to 30 million me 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 ntumi nna no ɛ. Ɛɛ mi yà máa nsa. Ɛ ɛda wo wo nkyɛn. A wɔde di dwa. Wode ma no sɛ ɔmfa ntɔn deɛ. So wɔde wɔdi dwa. Wo ma no sɛn. Deɛ dwa na mi di. Ntumi dan sika no de ma no. Deɛ dwa. 20 million kura ma ka sika no de ama no. Mi yà máa nsa. Ɛna ka mi bɔ ni ayɛ paa. So wɔtɔn Ɔno kube. oboni ayɛ. Wɔtɔn kube. Wɔsan tɔn Woma aburo. 20 million no ma san akyɛ Nti wo na wɔkyerɛ no koraa no a biribi sika asɛm nyinaa ne hɔ na ɛwɔ. Wɔ. Ɛde wɔ adwuma bɛn na ayɛ ama wo saa sika no a wɔde kɔma no no? Because menim sɛ ɛde adwuma na Maame. wotumi nya saa sika no. Menyɛ adwuma koraa no a sɛ mempere aduasa adwuma deɛ deɛ woyɛ Wɔdi na loto a woyɛ. ɛmma asɛm ɛmma. Ɛde loto a na wɔde sika no ma to. Ɛmma Ebi ebi na wɔdi kan ebi na wɔdi kan aka. Ɛmma ada Ebi na wɔn wɔdi kasa kan bɔ ɔbɛgye soɔ no. sika no manfa sika no ma no ada no wɔn nna ma ne nna bi. Ɛkyɛ sɛ wɔde loto nyinaa de wɔsi ɛho sika. Ma ɔfa ne sika ma me wɔde ma me to a wɔgye n'adeɛ. Ɛyɛ ɔtaa ma sɛn. Ah ɛnyɛ sika. ɛboro so ɔno nka ɔma me 20 million a nka mɛsan ho akɔgye aban bosea. Mese ɛyɛ a na ɔtaa ma wo sɛn? Ebi a ɔde ama 5 million ɔse gye to a mɛgye m'adeɛ. Ɛno nso ɔbɛgye. Wɔgye. Sɛ wɔka sɛ wɔka sɛ ɔgye sika no ma na sɛ meka sɛ mede sika no akɔ kuta ada no wɔnna no ma da bi sista no a wafrɛ no no ne sista no koraa yɛ me Mɛmɛ mu danseni. wɔnhwɛ Onyame adom no ɔma kakra to hɔ a wɔyɛ deɛ wɔsɛ ɔyɛ. Wɔgye n'adeɛ wɔtumi ka kyerɛ me pei sɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ lotto sika nti ɔbɛgye Mama n'adeɛ. ɔboa. Mimi di Wotua mɛdi lotto lotto bi a lotto ɔte. na afa wo nsa ase na mema ma wo sika na ɔde Mɛdi lotto bi akɔtua a wo ɔte. ka. Ɔn sɛ ɔno Wotwa atumi lotto na nkurɔfoɔ ɛyɛ lotto Na sika. sɛ ɔgye w'adeɛ womfrɛ ma no. Mesi wɔ boa. Me me boa. Mata Sɛ wo o. wo bɔ ne ntoma ano. Me me yɛ amansa. Straight. Me. Ɔmo aduru no woto wɔn nyinaa din. Mpakyɛ wo sɛ meto wɔn nyinaa din. Woto wɔn din. Din deɛ meto sɛ ɛnyɛ din sɛ ebi a mehyehyɛ nneɛma na mede to wɔn din. Edin deɛ me me meto wɔn din. Woto wɔn din. Deɛ nti na wɔbae 25 years 26 years wɔanyɛ ne ho adeɛ. Because wo ba bɛyi sɛ bɛrima ba so ɔmo bɛyɛ ne ho adeɛ. Yɛayɛ panyin no ho adeɛ. Wokɔtena ase akɔgye sika. Ɔ mekɔtena ase. Wokɔtena ase sɛ papa. Ne w'ani agye paa. Oh. Sɛ bɛrima bɛyɛ ɔba baa. Ɛna meka sɛ meba meba mfie bɛ ɛ. Mesi yɛ kɔhyɛ nanu asa wo de deɛ aka ato aso. Ayi me me ba kyɛw ayi. Wo ba baa no yɛyɛ ne ho adeɛ wo kɔɔ bi. Me kɔɔ bi. Wo kɔgye wo kɔgye wo sika. Me pa kyɛw ayi. Okay ɛno deɛ na yɛ ɔdɛ mu a. Akora no nim history nyinaa me sista ba. Mebi na ɛyɛ ɔdɛ. Mpakyɛw sɛ ɛo. Ɛyɛ ɔdɛ. Sɛ ne nyinaa yɛ fɛ. Ɛna wofa wɔ bi ba 26 years ɛde ne tena hɔ na tɔɔtɔɔtɔɔtɔɔ saa nkora du woanyɛ ne ho adeɛ wokɔgye wo ba deɛ deɛ sɛ yɛ ɔdɛ. Oh tie sɛ ebi na meka sɛ suban na ɔwɔ mu no suban kɔkɔ suban na ɔno ɔwɔ mu no suban mi wɔ mu mímí yà á sọ sɛ wọ́n bá bẹ sí mi paa sɛ mi bẹ́ẹ̀ náà bọ́ adwaman da. mi ni ti mi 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 na meka sɛ hwɛ Suban pɔli pɔli mesi mi na mi ne ne te baabi a ɔno a ɔbɛka sɛ na mi te mi na mi teɛ no mi mi sika sika mi di roto ne sika no hyɛ bɔtɔm sei mi da hɔ ne ɔtwe sika no ɛso ade akyi mesa de sika no ma no na ɔba a yɛ te sɛ ɔbɛ sɛ menya ɔdɔ a saa sika no etumi yɛ ne ho adeɛ. sika sɛn 2 million. Dabi o. Sɛn. Wɔn ne sɛ metwe ne sika no 2 million. Na kuta bɛyɛ 30 something million ne hyɛ mbɔtɔ anasɔ yɛ ne ɔtwetwe. Mmiri yɛ amansa. Mesi mi wɔtwe yɛ yira mesi wɔ no ana mesa de sika no ma ne de to hɔ. Sista Pokuya na mefa ne ntena yɛ sika sista ne te ase anka mede no ba abɛtena. Sɛ mehwɛ wɔtwetwe na mesa de sika no ɛde ma sɛ wɔnye nto hɔ. Ɛsɛ ɛsɛ wɔhwɛ me ose. Wosa agye. Ɔna ne ntoɔ no wosa agye. Ɛnna me ne ne nyinaa na. Wo ne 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 nyinaa. Yɛde tɔ aduane di. Yɛde hwɛ yɛn ma no. Ɛyi ɛyi. Yaa mede kɔyɛ ho adeɛ. Sɛ sika ne kɔyɛ ho adeɛ. Na magyimi nti. Asɛm bɛɛ na aka yi. Mese wosi sɛ sika no nka de kɔyɛ no ho adeɛ o sɛ etu bi yɛ adeɛ. Mese sɛ ɔno ne wɔpa ne die no ne na ehia no. Ne ɛdeɛ na na ehia no. Sika no a wɔbɛdi ɔbɛsɔre a ɔde bɛnoa nnuane adie no ɛna na ehia no. Ɛdeɛ no ti nka ma wo no nka me noa aduane ma mbɛ ni. Deɛ na ehia no. Wode too n'anim sɛ wokɔyɛ no ho adeɛ na ɔka kyerɛ sɛ deɛ na ehia no. Da. Me papa koraa tumi frɛ no ka kyerɛ no. Wo ba baako no nkɔyɛ no ne yere ho adeɛ deɛ bɛrima nkɔyɛ wakɔ dan tutu ataataa wagye wanom biribi ayɛ fine wagye sika ato bɔtɔm wo obi deɛ deɛ 26 years wantumi anyɛ no ho adeɛ hmm enti wo ba panin na ɔwɔ hɔ no sɛ yɛfrɛ no ɛde no bɛtena ase ne ebisa no ɔbɛtumi aka kyerɛ sɛ ampa da ahwɛ me nuanom nketewa ɔbɛka ama fa kakra wura mu ne yɛmfrɛ akora no mmisa no sɛ wɔhunu sɛ wɔ papa ɛma wɔn sika ne ne nuanom Mpatsɔ wɔn wɔ wɔn wɔ akyi wɔn wɔ ha o wɔn wɔ fam hɔ. Mehia baako maame sɔre na me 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 bɛn ntra ase na afei yɛn to adeɛ kakra mmerɛ berɛ a yɛfrɛ wo ba no ɛde no aba no ama fa me wura mu. Abusua yɛrekɔ dwam na ansa na no mekamfo de akyerɛ sɛ Buronya no anigyeɛ no nyinaa ɛwɔ Kumase ha Kumase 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 yɛn nyinaa yɛde yɛn ani rekyerɛ mu ɛwɔ Kumase na Rich Condos anim hɔnom a na yɛbɔ ade mu Ɛnam sɛ Samini Experience Xmas Concert no reba so. Samini, Batman kane Batman hɛn Samini wɔ gyina mu papaapa Buronya yi wɔ bɛ woso Kumasi ahyɛki Kumasi Eti bɔ mmɔden a lazy mmea mu ɛneɛ lazy paa na bra Ɛnam sɛ yɛ bɛ gye ani ama kyerɛ sɛ obi deɛ tu ne ba fo na ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛnam Wɔne Jupiter, Tiny, Kofi Jamaa, Kwaku Flick ɛna afei King Paluta Many more foɔ no deɛ bebree ɛna kyerɛ sɛ wɔnom ka ho a wɔnom ɛba Eti bɔ mmɔden sɛ wobɛgye wo ticket no ɛnam sɛ regular no Ɛyɛ hundred Ghana cedis, VIP ɛyɛ 250 cedis. Na yɛsrɛ wo sɛ wotena hɔ ara ma kyerɛ sɛ 24th no ba a, ɛnneɛ gate hɔ no wobɛtɔ ticket no 150 regular na afei VIP foɔ no nso moagye mo deɛ 300 cedis. Yɛwie a party after party, so ahunu party after party no, yɛde ani kyerɛ mu wɔ Terminal. 3 Night Club. Enti bɔ mmɔden na fa short code wei na wo nsa nka wo ticket. Ɛyɛ star 711 star 11 star 26 hash, star 711 star 11 star 26 hash na kyerɛ sɛ woadi nhyehyɛe no so kama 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 na wo nsa atumi aka wo ticket. Hyɛ no nso sɛ regular no ɛyɛ hundred cedis, ɛnnɛ yi ara na wotɔ wɔ ntentanfidie no so a, anaasɛ VIP no nso so ɛyɛ 250, na ɛda no duru hɔ nom deɛ a, ɛneɛ regular no bɛkɔ 150 na afei VIP no nso woatɔ no 300 cedis. Na wobɛtu kwan so deɛ a, ho nsɛm nkaeɛ no nyinaa no ɛyɛ Emax Global Link Limited ɛna ɔde wobɛtu kwan, yɛkɔ Germany, Netherlands, Italy, UK, Australia, New Zealand, Mexico, US ɛne UK nyinaa aben, wɔ bibiara, adwumayɛfoɔ, atikyafoɔ, ankorankorɛ, wɔ bi a pɛ sɛ wotu kwan, wokɔ nsrahwɛ, Wokɔ akɔyɛ adwuma anaasɛ wo deɛ wopɛ sɛ wo ne abusua no nyinaa kɔbɔ wo sese wɔ buroni kurom a, ɛyɛ Emax Global Link Limited. Wɔde wo bɛtu kwan a wommrɛ ho. Deɛ ɔnni passport deɛ ne passport awuo. Wɔbɛhwɛ ayɛ biribiara fanfan de ama no afei wo nso woatumi atu kwan. Ɛno nti bɔ mmɔden na hyɛ ne nso fa ma me. Na woba Ghana nso so a, wɔse wɔn yɛ car rentals wɔ ha sei. Enti wo bɔga bi aba na ɔpɛ car bi de adaadaa ne ho a, Emax Global Link Limited bɛ sort no out. Nkran, wɔn wɔ Weija White Cross, wɔne West Africa Tiles Deco no na ɛdi animhwɛ, Kumasi Asafo, wɔne Senate Office no na ɛdi animhwɛ. 0535 82 3871 0535 82 3871 Congo Ointment, wɔbaa wode bɛsiesie w'ahemfie ɛma wo nso atumi ayɛ ɔbaa sima. Congo, ɔbaa biara bɔ mmɔden sɛ aberɛ biara bɛma bi abɛn wɔn nam sɛ ɛno na ɛbɛboa ɛma nkekaeɛ no nyinaa ɛto aseɛ de ama wo. Afei wedeɛ no ani, sɛ nsawa gu wedeɛ no ani, wodware wie a wote sɛ wo ho keka wo, anaasɛ nkwadaa no tiri ho kakawerɛwerɛ no na aba, na ntɛm aporɔporɔ, ɛkorɔ ne mpɔmpɔ no nyinaa no, ma wo nsa nka Congo ointment. Ɛma ayusu, na kyerɛ sɛ yɛyusu bi nso ama yɛn mma no, na wɔn honam no ne nsansa ne kakawerɛwerɛ no nyina da, yɛatumi de atu aseɛ. Ɛfiri Naturalin Ventures na wɔde aba adwa soɔ, nanso herbal ne pharmacy shop biara ebi wɔ hɔnom. Wɔn number yɛ 0249 017101 0249 017101. Security shade system ɛrebɔ wo ho ban, ɛno nti wowɔ fie na apɛ sɛ wɔbɔ w'adwuma ho ban anaasɛ wowɔ adwuma wopɛ sɛ wɔmonitor fie a, ɛyɛ security shade system. Wɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ affordable and quality CCTV surveillance system wɔn bɛma bi. Afei video intercom, access control, intruder alarms, ɛna afei remote surveillance ne nyinaa ebi wɔ hɔ. Wɔn wie pɛ yɛsan de home automation apiw so nneɛma bebree ɛna ɛnɛ bammɔ Waso kwan egu so a wotie yɛne Yaa Mansa ɛna afei Kwaku Boateng Kboat ɛna edi nkɔmɔ awiei ne nyinaa ɛfa sɛ wɔn atena asetena no mu nsɛnsɛm bebree sesei deɛ wɔn ntam atete but Yaa Mansa sɛ wɔn ntam tetee yɛ nti Kboat ɛnyɛ adeɛ a wɔhwɛ ne ma nti yɛ ne mma no ho asɛm nti ɛna ɔde ɛbaayɛ na nea me mente aseɛ ne sɛ Yaa Mansa nkura yi nyɛ ɔne wɔn na ɛteɛ. Wo wagyae koraa kɔ akɔtena barima foforɔ barima ho. Wo nso wo wo sɔre a wo so wɔnhwɛ ne ma. Kwan bɛɛ so na afa so. Ma me ne wɔn na ɛteɛ. Me ne nkwadaa no na ɛteɛ. Kumasi a. Ɔfe nso. Ɛyɛ nso ɔfe nso Ashanti region. Me ne wɔn na ɛteɛ na mewɔ akuraase. Ɛwɔ hɔ a na mabɛpɛ wɔn na mekɔ. Wo ba ma wo ba mprɛsɛ mprɛsɛ. Ebi wɔ hɔ a naawɔtwe mmienu. Ebi wɔ hɔ a bosome. Enti wowɔ hɔ no, wo ara na wo sɛnde wɔn sika, sɛnde wɔn aduane, sɛnde sukuu sika, biribiara de ma wɔn. Maa mede aduane ba na mede sika aka ho. Mede aduane ba na mede sika aka ho. Ebi wɔ hɔ koraa a metumi frɛ, edu anwummerɛ a metumi frɛ wɔn sɛ moadidi? Wɔn se daabi. Mepakyɛw, bisa no sɛ, saa naawɔtwe a wɔka mebɔ saa naawɔtwe wei no a wɔsi da bi a ɔbrɛ wɔn aduane brɛ wɔn sika no, ɔde aduane bɛyɛ yi kakra bi gu pɔlɛte mu ɛde brɛ mu de 200,000 ɛka ho a 20 cedis 20 cedi ɛka ho a ɛtumi hwɛ nkwadaa na awɔtwe. Hwan na di ada hwan na betumi adi adanseɛ paa de ama wo sɛ Kebot hwɛ ne mma na nea ɛɛ mma nsa ɛka no yɛ ɛyɛ ntorɔ? Eh, mese ɛyi efi a mete mu efi a mete mu koraa no nkwadaa no ba me hɔ de biara bɛgye sika wɔn dwale fɛ sukuu ataare hyɛ ɛba me fie bɛgye sika mmea koraa no wɔn mmaa yɛ a. Metumi sa kɔhwɛ wɔn mu anummerɛ nyinaa mekɔpɛ nkwadaa no kyerɛ akwan sɛ wɔn adidi sɛ wɔn ɛnidi ya. Nti na wobɛsusu sɛ ɛm yama nsa bɛsan obi a woyɛ wei nyinaa wɔsɛ me de wo bɛto. Ɛno na ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔka kyerɛ me sɛ nhwɛ wɔn nti na mede mpanyinfoɔ no wɔgya wɔn hɔ nyinaa no sɛ mpanyinfoɔ no ano wɔn mu na baako ɛnyem na baako awo wɔn mu na na meka sɛ de bia wɔn te wɔn da me dan mu me ne wɔn na ɛte me dan mu. Nti da biara no sikasɛm a ɔde yɛ o nkwadaa no nim. Dabi nkora ne yɛfa ɔmo mam yɛne ɔmo di nkɔmmɔ Nti ɛwɔ abɔnten. nkora no deɛ ɔmo nim asetena me ne ɔmo yɛ dɛ ɛteɛ wo deɛ wagya wo ma hɔ kɔ nti wontumi mfiri akura se mma de bia no na de kura no sɛ maama nkora no sika koraa no a na wo brɛ mu bia nka yɛ bɔne sɛ wɔn ma no wɔ mu wɔsi no pi sɛ me me nkora no mmienu no two years no kyikyina sɛ me ma mɛfɛ wɔn mu deɛ a ammɛte ankɔtena me me so a ɛnyɛ adwuma me mɛfa wɔn mu me dɔ me ɛdɛ wɔ me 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 fira abɔnten baa nkora no mɛbie pono a wɔn ti me dɛm hɔ no me baa no akɔte sa wɔn mu nneɛma nyinaa baa bɛsi me dɛm hɔ abira. Ntafoɔ no wɔn yɛ mmaa anaa mmarima. Mmarima. Na wosi ɔbɛrima no nkɔfa nkora nketewa no mu nkɔ. Maa deɛ me bɛ me ba bɛhwɛ nkora no. Na adɛn na me bɔ me kora deɛ me nwanwa no sɛ wo wo bɛyi a wɔhwɛ nkora no wobɛyi Sɛ ketewa ɔno wanya mfie sɛ 17 deɛ wawoɔ no enti deɛ nti na wo a womfa ntaafoɔ nkwadaa yi nkɔ no wagyae wɔn mo ɛde ama wo ba ketewa ɔno awoɔ ɔhwɛ wɔn mo bɛrima no so wɔ hia wo ma anaa. Nkwadaa no wɔn ba me nkyɛn atɛnie no a wɔdii bɛrima no atɛnie no a wɔdii bɛrima no sɛ wɔn ntaafoɔ na agyi me Ɛ wɔboa aba no ma no. maame wɔboa Nkwadaa no bɛfɔ wɔn kɔ wɔboa wɔkɔ bisan sɛ wɔkɔ wɔdi kan akɔ no wɔdi kan akɔ no nkwadaa no. Wɔde wɔn asi ne nkyɛn da. Kwaku Boateng wo boa. Nkura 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 no ɔmu ni sukuu. Nkura no nkɔ akura mu. Nkura no ɔmu ni sukuu. Nkura no nkɔ akura mu. Ɛkɔ ɛkɔ wɔn na ɛdi ɛdi sɛ. Nkura no bɛbusa wɔn ɛ. Wode wɔn kɔ na ɛdi sɛ. Mɛmɛ fɔ nkura no nkɔ akura mu. Eti na wo ne nkura na ɛteɛ bɛrima no didi wo kunu yi atɛmu yi ɛna maa ɔkaa sɛ fa nkura no bra. Maa me bɛfo wɔn kɔ na mede wɔn aba sɛ nkura no wɔn kɔ sukuu. Mese nkura no wɔn susua. Mama nkura no nkura yi mu wɔgye wɔn hɔ. Sɛ wei ni sɛ mama tete nkura no ɔntumi ntete wɔn yie wobɛtumi atete wɔn yie. Wei kura deɛ na mpanyinfoɔ no mmienu kura na wɔn wuiɛ no wɔn gya nkura no hɔ no saa nkura no kasa wɔn ɛwɔ ɛwɔ 2 years no ɛna baako nso so wɔ 8 years. 8 years ɛne 6 years no wɔn na na edwale nkora no esi wɔn ataare ɛkɔ esi wɔn wɔ wɔn baako no a wɔwo no a wɔsi wɔbɛtena wɔfrɛ kura ase abɛtena ho sisi a na wɔn na wɔwo yɛ no wo kura no wɔn ma no baako kura wo yɛ kura wɔntumi antena ase ahwɛ baako kura sɛ wɔn ma akora fi wɔn ate. Woyɛ baatan wo mui wo wɔ akyi. But wo ngu yɛ na. Wo ngu yɛ na ɔte ase no wo de wo wo ma hɔ wo ma hɔ ma. Akora nketewa bɛ na wɔn kɔ sukuu. Me bɔ ha no ma bɔ ha. Akora no wɔn kɔ sukuu. Wɔn bɛ di mi nkyɛn kyerɛ ne week na mi de wɔn ba na awɔtwe ne nura ɛna mi de wɔn san bɛɛ kurom. So yɛ mmaa kwan na ma bɛ fa nkora no. Wobɛma nkora no life ayɛ basaa te sɛ nea edu asɛm nkoro ayi nkoro no a mo wo yɛ no ebi ebi ne ne nenam basabasa. Maa wɔn tena ne ho hwɛ wɔn na mi so mi boa nkora no nyɛ basaa da. Na me menhwɛ wɔn mu a menhwɛ wɔn mu a nka meka no adeɛ a me mepɛ sɛ nkora no menhwɛ wɔn mu a nka mesi mɛ ayi wogya nkora wei nka me wɔ nka me wɔ wɔn ɛnante ayi. Yɛhwɛ wɔn sɛ sɛdeɛ yɛn ani bɛko wɔn ho paa yɛahwɛ sɛ anyɛ bia no kebot ɛhwɛ ne mma anaa nti yɛn torɔ na ɔbɛ yi atwa na yɛbɛhunu na wo nware. Menwale. Ɔno ɔbaa na ɛteɛ kwaku ka no kora sɛdeɛ me so menwale me sɛdeɛ wo so wohwɛ mu ɔno ɔbaa na ɛteɛ. Adɛ wopɛ sɛ ɔsan wopɛ sɛ ɔsan ba anaa? Me dɛ mempɛ no. Hmm? Wompɛ no. Obia obia mo ate dɛ wompɛ no. Nyɛ dɛ sɛ ɛnyɛ dɛ asɛm a mempɛ no. Bɛrima no wo ne no awo anaa? Sɛ me ne me me mu bi. Wɔn kura wɔntumi ma wɔn ɛ wɔn kura me mempɛ no wɔn kura wɔntumi ma ɔbaa hɔ adwatoɔ nyinaa. Me nyinaa maa na gye gyina mu sɛ ɛnukura sɛ ɔyɛ no. Wo ba wo ba Mama. me ba baako yɛ ne to ɔmaame wɔde mɛle. Mary Asante, akora no wɔ Nkran ɛna ɔfrɛ fon so, wogyina fon so, nyɛ ada no koraa nka sɛ. Wosi wɔn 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 me nua ba no wɔn kɔ me nua ba no wɔn fa atoɔ no kaa sɛ wɔn pɛ. Wonka no korɛ. Wo me me nka no korɛ. Wo na ne wɔn akɔbɔ na amaneɛ. Pokua na ɔde nkura maa no sɛ pokua nkɔbɔ. Wɔyɛ lɔki sɛ wɔafiri mu. Wosi wɔyɛ lɔki sɛ wɔn wɔafiri mu. Hwɛ. Sista pokua wɔama wo hɔ. Wɔama wo hɔ ɛna wo ka kyerɛ wo sɛ wo kura maa ho sɛ ɔmo mpene. Ɛɛ mesi wɔn mo mpene. Wosɛ kura maa ho. Na na wei Na bi ebiem. na ɔbɛ yi kura. Na ɔbɛ mu ɔtutu ni mi kɔ mi sɛ ɔbɛka kyerɛ ɔyɛ dɛ. Mmarima fa no mmarima. Aa mi yɛ sɛ ɛna mi ka sɛ mi kura mi nyini ɛnu kwa sɛ ɔba ma kura mi kura bi. Na mi kura mi mpɛ. Ebi bi aha mi nkura na ɔno de mi abɛtena sɛ mi nhwɛ nkura no. Ɛnu ti na mi sɛ ma bɛ yi ma no sɛ. Mame adeɛ baako, deɛ nti na wo na ɛma ɔbaa yi fa w'akyi bebree? Wonyɛ adeɛ wɔ mpam, wo sikasɛm nyɛ anaasɛ deɛ? Ne suban na ɛnyɛ ankasa. Ɛna mebisa sɛ suban ne suban deɛ long time ago. Ne suban na ɛnyɛ. Wɔhyɛ da na wopɛ sɛ woka asɛm bi de gu n'anim ase kɛkɛ. Me ana? Dabi. So ɛyɛ dɛ na ahyew sɛ wɔyɛ ne family planning na nka ɔbɛtena wo ho. O ɛno deɛ maame ɛ n sɛ nkɔmɔ bi wɔ ha nkɔmɔ bi wɔ ha yɛdi a ne yɛde bi asere ne yɛde bi ayɛ ayi sɛ meka sɛ ahye mi wɔ ɛne ogya mi hɔ ɛkɔ yɛ yi sɛ ɛdi mmerɛ sɛ yi ɛso sɛ mi wɔ hɔ. Ogya hɔ kɔ yɛ nya sɛ. Ɛkɔ 2 years yi na ahye mi, ahye mi, ahye mi koraa na nka me ho ntɔɔ mi. Ka me ho atɔ me nka afiri me tirim. Wotumi ka kyerɛ sɛ memɛfa nkora no mfiri wo so na wo ho ntɔ wo. Ɔsɛ bɛfa nkora no firi. Memɛfa nkora no mfiri ne so ma no ho ntɔ no. Na ɛsɛ nkora yi deɛ. Na bɛfa no bɛfa no kɔma no no 2 years no. Bɔne tete ba. Ɛyɛ ne na ma 2 years nkora no. Akasa bere me me tia me yi nfa bosom obi nkɔ mmienu tena. wɔn anya mfie 4. Atam aka bosom 2 woba ne sɛ atam dwale a nka nka sɛ. Nti wɔn nso wɔn mu adwale nti wobɛgye wɔn hɔ. Asɛ ɔbɛka no koraa ɛne nam hɔ. Ɛ akwaraa. Wate. Wobɛyɛ saa ma mo mma no life ayɛ basaa o. Nkora no life bɛyɛ Ma mesi sɛ wɔboa sɛnea meboa no a nkora no nsɛe da. Yɛbɛtumi ahwɛ wɔn mo. Bɛrima no a mene ne te no na n'asɛm nyinaa ne sɛ sɛ papa wei ayi 10 cedi ɛda a ɔno nso bɛyi 20 cedis. But papa wei na ayɛ n'adwene sɛ ɔmfi nkora no. Ɔmfi nkora no ma. Maame ɛ mama mesi wɔn a yɛ no ɔka sɛ mi nfi nkora no mesi mi ne nkora na ti fie. Na na ɔmo na ti fie awo ha. Yɛn na ɔka sɛ mi nfi nkora. Wo ne nkora no na ti fie. Na adeɛ nti na ɔbɛka sɛ ɔmo nkɔ. Eti wopɛ sɛ nka me me bɔ Wo na ɔmo ti fie deɛ nti na ɔbɛka sɛ ɔmo nkɔ. Me so me ti fie. Eti de bia me yɛ dɛ me kɔma nkora no sika. Sika bɛn? Da koro 6 cedi, 6 cedi, 150,000 koraa na. Edu anumɛ wɔn didi wa wo ti wɔ keka saa ɛsɛ wo yi edu anumɛ wɔn didi. Ɔtumi Wɔn didi. Ma ɔtumi di bɔɔdeɛ, ɔtumi di bɔɔdeɛ ɛkɔma me sister sɛ gye no ama wɔn abira biribi anka ho. Ah maame maame ɔde bɔɔdeɛ nko akɔsi yɛn fa nkyɛn mporo hɔ ma nkora no. Ah ne sister na ɔne ne kasa ah. Bɔ wɔtumi atɔ bɔɔdeɛ wɔntumi antɔ bɔɔdeɛ. Wɔkɔtwa n'afuom. Ɔkɔtwa n'afuom maa mi ntwa toro o. Eti wo Na mekɔtwa bɔɔdeɛ wɔ afuom a wosi menhwɛ nkora no ɛde ma kɔfa aduane saa bere. Sɛ wɔhwɛ nkora no mfa wo deɛ kyerɛ me sɛn na wopɛ sɛ wɔhwɛ nkora no mfa. Ma nkora no nhwɛ mu, nkora no nhwɛ mu ne sɛ one nkora no mpaboa mpaboa hyɛ mu gye sɛ nkora no nan sisi fam a gye sɛ me na mbɛtɔ nkora no ntaale. Sɛn na wopɛ sɛ ɔnhwɛ nkora no a Wɔhwɛ ne mma mobɛtɔ sɛ yɛ no. bɛrima hyɛ mma wɔhwɛ mma sɛ ɔtɔ ntaale ma ne mma ɔtɔ mpaboa ma ne ba akora yare a ɔbɛtɔ aduro ama no akora tiri nwi fu a ɔbɛyi maa ne nyinaa gye sɛ mea. Nti ɔnyɛ ne sɛn na wobɔ ntɔ yɛn. Ɔnyɛ ne sɛ deɛ meka na ɔntɔ ntaale nhyɛ ne mma ɔntɔ mpaboa nhyɛ ne mma ɔnyi ne mma tiri nwi ne ba yare a ɔntɔ aduro ma ne no. Nti wa na yɛ a wofie kura sɛ ɔbɛyi Maa na me ɔmo. me ka na ada wo Kebo. sɛ nti na meka sɛ nka bɛyɛ a Maame sɛ deɛ ɔka nyinaa no nti mi mi nsɔ mia mi nyi nkora no da. akora mpaboa te. Ɔka mia mi nyi sɛ mi yi nkora mi yi wɔ mu. Woyi nkora no. Wɔn kebo Na ma nsi mi akora nsi ne asɛm. tiri nwi afu ya Sɛ ya na eyi wɔn. meba wohwɛ sɛdeɛ wosi hwɛ ɔma no a ɛm ɛ wɔ sɛ mi mi hu sɛ mi si bɛ wohwɛ sɛdeɛ wosi hwɛ ɔma no a ɛhwɛ papa like wo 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 woyɛ wo w'afɛm deɛ as a responsible father. Mama. Ne saa na wohwɛ no. Mehwɛ paa na mehwɛ wɔn. Nkura no hwɛ a na wohwɛ wɔn na Mepa na so. baabi ato kyema. Oh. Ebia ne sikasɛm nyɛ wobɛtumi ama yɛahunu adwumasɛm nyɛ wobɛtumi Oh ama sɛ yɛahunu. ɛna meka sɛ adwumasɛm deɛ ɛnɛ ɛɛ mepa menka ne sɛ mpo ɛyɛ kura adwuma yi ara na meyɛ dɛ meyɛ ɛna wɔ a metumi yɛ dɛ ɛkɔdi paa. Nti wo deɛ wohwɛ wɔn sɛdeɛ wɔ sɛ ɔhwɛ wɔn mo. Saa. But wɔbɛ yi na n'ani nsɔ. Ɛnsɔ saa. Yɛbɛhwɛ. Ayi yɛbɛhwɛ na yɛ sɛdeɛ aka akora no hwɛ because sɛ mu ankasa mo ntɛm atete mo ntwan dabi Saa, ɛbɛ mɛtena bio. Nti aka nkora no hwɛ. Saa. Ɛna bi nso anyinyini bi awowo. Awowo. Nti wɔn a wɔn awowoɔ no Yeah. anyinyini no wɔn bɔ wɔn bra yɛyi wɔn asi nkyɛn. Aha. Wɔn deɛ ɔkɔwoɔ deɛ ɔne bɛrima na ɛkɔwoɔ yɛ wɔn ɛhɔ no wɔn nhwɛ wɔn adeɛ na wɔn a wɔn susu a wɔn hia sɛ maame ne papa bɛ push wɔn no yɛn ka wɔn ho asɛm na wɔn nhwɛ wɔn yie ɛma yɛn Saa. na wɔn dɔɔso dodo ɛkyina nko mapɔn adwuma mɛkɔ a yɛn fɛtua mesi mi so a nye me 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 mabobɔ yia kakra yi a me me mabrɛ me ho atwa yi. Meyɛ fie kora deɛ saa de no bi ni hɔ. Fie deɛ saa deɛ no bi ni hɔ watu wafiri wo mma hɔ akɔ akɔtra bɛrima foforɔ ho edi kɔteɛ na wagya wɔn hɔ na ayɛ mesɛnde wɔn mesɛnde wɔn nkora no wɔn nyini ba mmarima no no wɔn bɛsua suban bɔne. Mo deɛ mo mpagya mu na mo ntwɛn yɛ tiawa na yɛbɛsɛn aba ɛwɔ bi mu ti no ɛkura mo mo mɛgye adwa ɛ foforɔ bi wɔ hɔ anaa yɛde ne to aso anaa yɛnkɔ yɛn anim yɛnkɔ yɛn anim ahunu aha yɛ Akoma 87.9 FM. Menim sɛ nnora wotie wɔ bɛɛ yi Kbot ka so ɔbɛba waba. Menim sɛ wo nso woatie no sɛdeɛ ɛwɔ sɛ otie no sɛn ɛna abɛsi agye agye afa 26 years of mpenatwe. Ɛne mu nsɛm bebree. Emu nsɛm bebree na menim deɛ nti Agya Boateng, wo bɛrima yɛ adwuma na wo bɛma bɛrima foforɔ awe wo yere ara berɛ a na wɔn mmienu we ara bɛgu awe wo yere ara Mama nsɛm pii o. Na wɔn na n'akyi anaasɛ deɛ yi sɛ wɔte yɛ adwuma anaasɛ mu mmerɛ. Agya Boateng yɛ adwuma sɛ obi a wɔhye bu pae deɛ ɛyɛ adwuma o. Wɔhye bu pae ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ adwuma. Adwuma ni nya ba saa mpoma kora mpoma o. Ɛsɛ ɔmo fɛ ni deɛ mɛ. Ɛɛm anu wa. Evangelist. Yaba ni ɛbɛ. Egu sɛ wika bi akyi. Nsɛm pii. Yaba no ni ɛbɛ kɔ ayɛ nsɛm bebree. Hɛ Maako ɛɛ nsɛm wɔ yi no. Ɛyɛ a na obi hunu sɛ wɔ hee me menka me deɛ menkyerɛ me deɛ me menhunu deɛ sesei no ɔbaa yi ɛna mewɔ no soɔ ɔbaatan deɛ yɛse nneɛma a ɛɛya no wo na wobɛfa mu wo neɛ ɛtan nyinaa wo ɛna mma no nti na nkwadaa no nyini a wɔtɔ taawo na yɛde ama papa. Because yɛhwɛ maame brɛ a wobrɛ no ɛne yaw a wafa mu no na yɛahwɛ ho na yɛde ho nneɛma ayɛ dɛn abrɛ wo. Nti mmarima no nso nyinaa ani abere seesei. Wɔn nso nyinaa se seesei wɔn nnye towel no biom. Wɔn nso bɛfrɛ yɛn mma no, yɛhia sika momfa mmrɛ yɛn. Yɛn nso yɛhia ntoma deɛ yɛde gu yɛn kɔn mu no ɛgugu ho no ɛyɛ a yɛn nso yɛpɛ bi. Nti seesei ewiase ɛredane. Enti sɛ mosi pi sɛ morewo deɛ a, saa awoɔ yi a moawoɔ yi, ɛni kwan sɛ obi fa ne baabi. Obiara nni hɔ a ɛsɛ sɛ ɛfa ne baabi. Ɛnyɛ saa nkwadaa no brɛ. Nkwadaa no brɛ. Seesei wo ara wonim sɛ wokeka bɛsi nyinaa no, ɛna medɔ Nyame na medɔ Nyameɛ. Agya yi a woka n'asɛm yi, agya yi wo ne no kɔtwe mpena. Na wo ne bɛmɛ dada baako mu. Ɛna ɔno koraa no ɔka kyerɛ wo sɛ agyei no ɔsuspɛte no agyei no ɔsuspɛte wo ne ho ntiri ho agyei no a ɔka n'asɛm wofa yɛ gum agyei no a ɔka no agyei no a ɔka no a ɔte kube ma wo yi a wo so ɔde ne nsa test yi no ɛhɔ no ɔhunu biribi nti nka agyei deɛ wo ne ne kɔtwe mpena ayɛ dɛn ɔboa wo Enti nka ne ne nkɔtwe mpena. Ɛna wo kunu adwene nso si ne so. Wo kunu se wo ne no na ɛtwe mpena. Ne wɔfa aka akyerɛ no sɛ wo ne no na ɛtwe mpena. Enti sɛ wɔboa wo koraa a, agya, mesrɛ wo, boa me deɛ, Nyame nhyira wo. Ɛna obi atwerɛ aba no, ɔse nkwadaa no nyinaa hia DNA. Oh, nti sɛ ɛyɛ saa a, nti ho no, ɛhɔ no ara sɛdeɛ wo kunu ka yi, na woatwe wo ho asi baabi. Edua no na bɛrima no reka no, edua no nka ebenya ɔbaa no o, wammɔ no yie. Wammɔ no yie, na sɛ gye no ne no twe mpena. Sɛ nti na ɔse wɔse no waboro N'ani afura. N'ani N'ani waboro si yɛn mpɛ bɔ dua. Wɔn wo wabo. Yɛbɔ yɛ dua. Akoa wɛ paa. Yɛbɔ yɛ dua. Wohu obi a waboro wo kɔbɔ dua eh wo se eh matɔ hyena mɛm ne ne kɔ nsuo ne ne kɔ nsuo no ho wɔ se yan oh Kwaku Boateng Nyame na ehu mmɔbɔ nka wawu ɛgya bɔ otu nka wawu wei ɛde ade na woyɛ ne saa no eh ɔbɛn wo hu no wohu sɛ ɔdɔ no ɔpɛ no Enti ɔyɛ adeɛ bi wɔ hɔ a ahokyerɛ kakra so wom, enti ɔntumi nka no kɛse. Ɛsɛ sɛ wɔka n'ano yɛ dɛn? Ɛtom. Ɛna wɔte saa. Ɔntumi nyɛ n'ano denden. Wobɛyɛ dɛn? Mɛtu. Ee, wonni dan. Nyɛ na ɔde nkra kɔgyaa sɛ bonka nkyɛn sɛ mesi mɛgyaa no. Mɛgyaa no, ɔntu. Hyɛ so aba memmra na ɔkɔ. Saa saa adeɛ wɔ yi a yɛ a na mmarima bi yɛyɛ no, me mente wɔn ase. Yɛkɔ Salome ne yɛaba. Na sɛ paa sɛ woretu akɔtena ɔbaa ne n'abusua fie, oh, ebuo bɛn na ɛwɔ mu? Bɛrima, bɛrima, wode bɛrima, wo bɛrima sensan w'anim apɛ sɛ ɔbɔ bra. Ah, sɛ signboard esi hɔ potii no, na wo wosɔre a na wote ɔbaa fie. Eh, ɛne yɛde wo te amango, yɛde wo bɛte amango. Wo tiri yɛ koraa, yɛamoa twitwi adwaeɛ nyinaa nka ho. Yɛde wo bɛte amango, yɛ yɛwie susu a yɛbɛma wo ten cedis. Yɛwie yɛbɛsan akɔ akɔdi aba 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 abɛhyɛ wo. Firi sɛ wo ankasa w'ani afira, Agya Boat, w'ani afira na wode nenam hɔ. Wompɛ biribiara yɛ wɔ w'abrabɔ mu. Oh, enti wo wo sii gyinaeɛ ma wo ho. Oh, Marco, buei. Ɔyɛ dɛn? Ɔtwa blocks. Ɛne ɛne ɛne, ma w'ani nna hɔ. Ma w'ani nna hɔ. Enti na ɔbaa no de wei nyinaa tumi yɛɛ dɛn? Ɛdii woɔ no. W'ani nna hɔ. Ɛfiri sɛ barima a w'ani da hɔ biara, wototo wo nneɛma na wohyehyɛ wo nneɛma yie. Kwaseabuo biara nnim. Enti wo yere, mmarima no hu sɛ w'ani nna hɔ no nti, yɛdi ne yɛde ara, yɛde awura wo kɔn. Yɛdi. Oh, oh, ɔbɛyɛ. Dabi, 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 saa nneɛma no mmaa yɛ bi wɔ hɔ nsɔ wɔn ani o. Wotumi fie. Maako. Yes, saa nneɛma no. Wohu no sɛ sɛ so ɔbaa ni a ɔboa wo ka adaadaa wo ho anka kɔ ne kɔyɛ wo w'adwuma na bra bɛbɔ no akɔnhoma ɛno bɛboa saa yɛyɛ maa no yɛyɛ biribi a wɔ hɔ o ɛnyɛ saa deɛ ɔbɛma no 20 cedis no ɔbɛwe no na wo a wokɔte amango ne ba no wo no wada ne gyimigyimi yɛbɛka sɛ wompɛ berɛ koraa wohu sɛ ɔkɔte amango ne ba a ɔbaa na wabrɛ na ɔbaa no mfa nkɔ dwa na wɔnna nso wohu sɛ nsɔ n'anie Nka obi kɔ obi na kɔ gyina soro kɔte amango no a anka ebegu fam a ɔnkyagye wo ɔbɛkyagye wo nti nka ɛyɛ business ɛboa nanso mmaa no bi mpɛ no saa nti saa no kɛbɔɔto yɛnyɛ no saa kɔyɛ deɛ wobɛtumi ayɛ wowie a na wɔwɔ ba abɛyi bia yɛ dɛ atɔ ne hɔ n'ani bɛsɔ Ɛsiane sɛ wo n'adwuma no wobɛdi n'akyie na wo ne no rekɔ na woboa no na wei yɛ yie na woyɛ yie, n'ani nnye saa adeɛ no ho. Enti na ama Kbotu deɛ wɔyɛ yɛ nyinaa no ansɔ annie no. Na adeɛ a ɛha me nyinaa a m'ani abere ho ne sɛ ɔbaa yi wagya nkwadaa no so far as sɛ wagya nkwadaa nketenkete no ama ne ba girl. Ama ne ba girl a ɔno wɔntumi nhwɛ ne ho ɔnwu n'asene mu o ɔnwu ɔnwu n'asene mu bɛrima yi a wo ne ne tie yi sɛ nkwadaa no kora wɔ bɛrima no hɔ a ɛna ɛka wo ho wɔ hɔ koraa deɛ nka ɛnɛ deɛ nka ɛ ɛ kebootu nka ɛmfa nkyɛn no na nkwadaa yi ni wo wɔ baa ne nkyɛn eti sɛ nkwadaa no frɛ wo sɛ maame ɛnɛ paapa emu nyɛ eti brɛ yɛ bia na ayɛ dɛn. Wei ɛma yɛmfrɛ wo. Wei yɛmfrɛ wo. Anka baatan no, anka ɛsɛ sɛ wo ankasa wohu no sɛ mekɔɔ hɔ no, me ne papa no nso reyɛ adwuma. Barima no a woakɔfa no, wo ne no reyɛ adwuma wɔ hɔ. Nti nka bosome bi, naawɔtwe mmienu bi, naawɔtwe, na wo sɛnde kakra brɛ wɔn a, na ayɛ dɛn? Ɛna ɛno nti ɛnkɔmpleni. Ɛnyɛ nkwadaa no wɔn ne wɔn na ɛteɛ nti n sɛ nana meka sɛ mako nkwadaa no bɛtumi agye ha agye ha. Oh yes. N sɛ nana meka. Wɔn bɛkɔ aba. Wɔn bɛkɔ aba ha. Wɔn bɛkɔ aba ha ɛnu bi na wɔn yɛ yi because papa deɛ no esu ama wɔn mo ɛna de bia no nkwadaa no nso yɛ nan sɛ sɛ wɔn wɔn soso no yɛ nan o. Ɔno nso so ka ho ɔno nso so ka ho num ɔno nso bɛdi bi because ɔnyɛ bɛrima papa bi ano ɔne ne wɔɔyɛ. Nti ɔno obiara sɛ cedi sɛ cedi sɛ cedi sɛ day a anɔpa nko ara o wɔn mpɔn maayɛ anwummerɛ wɔn bɛdidi bɛrima no nko ara bɛtumi ɔntumi nti gye sɛ wode wo deɛ bɛyɛ dɛn ɛba bɛka ho na aboa na sɛ wo nso si pi sɛ deɛ makɔ mu o deɛ mabrɛ yie mede nkwadaa edu na aba memfa biem oh ɛdeɛ adeɛ nko ara ɛdeɛ na wɔgyeɛ. Ɛdeɛn nko ara? Na ɛno koraa no, sɛ w'ahan mu na ɛkeka wo a, kɔ ne kɔdi bi bɛha wo mmɛn. Yɛayɛ na virgin foɔ no Oh, oh, aboro so, wei deɛ aboro so. Wei deɛ virgin aboro so. Oh, aboro so. Oh, sese woatu akwadaa nketewa saram, ɛna wode no agu wo wo ba girl so, a wɔn nso so brɛ wo ba girl no wɔbrɛ ɔse. Yes, nti deɛ ɔka kyerɛ wo sɛ sese akwadaa no wɔni ha wo, ɔse wo so bra bɛfa nkwadaa no kɔ. Deɛ nti a maame yi ani abere no no, ne ba girl yɛne no kasaeɛ, ɔse maame me me ma wo me deɛ baako, me saa na mode yɛɛ me, nti sika no nso me, ɛna obi daadaa me na mawoɔ, nti Nyame adom me ma wo me deɛ a mehwɛ me deɛ, nti montumi nsa mfa mo mo mma no ɛmɛka me ho, nti maame bɛse ntam wo deɛ yɛ dɛn ɛkɔ na me me ho ntɔ meɛ, problem no nyinaa no no, ɛna ama n'ani abere no no, ɔde ɔmo bɛkɔ nti. Nkwadaa nso na ɔyɛ den adom ba. Eti nkwadaa no deɛ woyɛ dɛ yɛ a wode nkwadaa no bɛkɔ. Wontumi nnya nkwadaa nketenkete no ngu bɛrima no so. Enti yɛ dɛ yɛ a wode nkwadaa no bɛkɔ. Enti sɛ wode nkwadaa no kɔ na bɛrima no amfa sika no bi amma a, ɛna ɛneɛ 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 yɛne no bɛka ho asɛm. Na sesei deɛ nkwadaa no te baabi. Eti bɛrima no de bia ɔde se. Ɛna ɔmo papa ɔmo nso se bɛrima ɔmo kɔ sukuu ɔmo bɛgye sika. Ɔmo bɛgye sika ɔmo papa hɔ. Ɔmo ba nso ɔmo didi. Ɔmo didi. Ɔmo ka abɔdeɛ de kɔma. Kɔma mpɛsɛ mu ɔmo. Anka ho. Ɛna ɛna obiara nso nim sɛ nye de bia na honam mu yɛ wo kunu wo nim no. Wo ne bɛrima wo nim bɛrima a wafa no a wo ne ne teɛ. Nti nye de bia na emu yɛ. Nti sɛ ɔmo enya bi amma na wo de bi ba a na ayɛ dɛn. Yɛn nyinaa yɛtu ase yɛ sɔpɔɔto. Ɛnyɛ saa kwa ɛna yɛgyaa mmarima no nka wɔn bɛwuwu. Nti sesei no deɛ ayɛ ne sɛ ɛneɛ neɛ bɔ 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 ntoma mu den. Ka kyerɛ barima no a wanya no no sɛ sesei deɛ wowɔ mma na nketewa yɛ dɛn ɛwɔ mu. Nti sesei wontumi nkɔ nnya wɔn. Nti wode wɔn reyɛ dɛn ɛreba. Nti sɛ wontumi nye wɔn deɛ a ɛneɛ woretena nkwadaa no ho. Na mmom ɛduru weekend a na woaba ne hɔ na moahyɛ so. Na ɛnyɛ saa a, ɛhɔ no woreyɛ nkurutu adwuma o, na hwan na ɛredie? Nkurutu adwuma no a woreyɛ no hɔ no, hwan na ɛredie? Sɛ sɛ wotumi ne ne wo, wotwa wo, yɛsii mu ara na wɔsii mu ara. Wotwa wo ma wɔ ha, na wodi kwa, wodi kwa. Yɛ nwura mu adwuma saa, ɔbɛpam. Ɔbɛpam o. Wọ́n ɔtá bọ̀ oyè ɔbɛpam no. Ɔbɛpam o, ɛna papa no nso wɔ ne mma. Ɔwɔ mma. Ɔwɔ ne mma. Sɛ sɛ wontumi nwo. Wontumi nwo yɛtwe wɔ wuo. Oyusu wa wo agya ama. Woyɛ nwura mu adwuma na wɔn abɛn sɛ wiase mu. Ɔgye ha. Ɔgye ha sɛ saa ne ɛbɛ. Ɔne ne nya ba da. Ba da. Biribi kura si a. Waka sɛ wo kyɛfa nie. Kyɛfa na asese nie. Eti bere a wo brɛ no wo brɛ kɔ wo. Yɛtwe wɔ wɔ nti wɔhyɛ da ɛna ɔma wo yɛ saa adwuma no nti ma w'ani nna hɔ ɔbaa yi ma w'ani nna hɔ na ɔbaa wawo nkono a wo ho efe sei no wobɛtumi wadu Baako na afiri mu, nti seesei no wobɛtumi abɔ wo ho so ayɛ adwuma a ɛden a wobɛtumi de ahwɛ nkwadaa yi na gyae deɛ woyɛ no. Maako, ma menwie bɛrima no. Maako yi, seesei nsa no wonim nom sene wɔ biara wo meka akyerɛ no. Sɛ yɛka sɛ yɛnom nsa a, yɛn nyinaa yɛbɛnom. Yɛde yɛn tiri ne yɛn kɔn nyinaa na ɛbɛnanteɛ. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wɔn, ebi hyɛ da na ɛna me de menim nom kakra, ɛna me de menim, ɛnyɛ nkoa na woha wo o. Sɛ yɛn nyinaa yɛka sɛ yɛrenom a, anka hwan na ɛbɛba abɛtena ha aka biribi akyerɛ mo? Enti yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛwɔ abusua a ɛkuta yɛn no nti no, mmarima nsɔre waka, mmaa nsɔre waka, na yɛn nyinaa yɛakɔ brɛ aba na yɛwie a yɛabɛyɛ adwuma. Enti kee. Kee boa ee. Sɛ sɛ wiase ayɛ den sika. Wiase ayɛ den. Gyaborɔ no na fa sika no. Nka gyaborɔ no gyaborɔ no gyanhye na gya yɛ apatahyi apio deɛ anya apio deɛ yɛnkye wobɛhye ahye na gya apatahyi ahyefa nsuo mu ɛnyɛ sɛ ɛbɛhaw wate aseɛ nti sɛ wo gya hye a gyanhye. Wonom nsa no so a nom na keka wo ho na sɛsɛi deɛ yɛn ani abere o nkwadaa du no obiara nsomaa mo mote hɔ na paka pakam pakam na mo mo kaa sɛ yɛ yafunu yɛatoto mu anaa yɛatoto yɛ yafunu mu nka yɛn nso yɛbɛtumi awo du num nanso so yɛde mmara ato ho sɛ yɛntumi nti yɛatete nneɛma so nti tete nneɛma so wakɔfa wɔn aba awie sɛsɛi sɛ wode wo tiri hyɛ ayi Ayi ase, kaa ase koraa ma no apia wo ama woanya sika abɛhwɛ nkwadaa no a, fa wo tiri hyɛ kaa ase na fa nkwadaa no na bɛhwɛ wɔn. Na wo ɔbɛ ɛsɛ sɛ mma mmaa nan o, mmaa nsia wɔn nyinaa wɔ. Wɔn nyinaa wɔ. Meda ase. Evangelist. Mama, memfa kwan so ntu mmarima bi a Kanka mama saa asɛm wɔ yɛn nkuro nketewa no mu na ɛwɔ paa o. Ɔni adwuma, ɔni sika, n'adwuma no nhyɛ da nfa biribi papa bi mma. Saa nkurɔfoɔ no na ɛdi ani awerɛ. Wɔbɛfa wei, wɔbɛfa kɔ wate kɔ adesɛ nipa baako. Wɔbɛfa wei ba, na wɔfa wei ba, na wɔfa wei ba. Saa na nkwadaa no bɛgu wiase abɛyɛ adesoa. Ne ɔde ba ne ho sa mm, me mma yɛ sei me mma yɛ sei me mma yɛ sei wɔn nyinaa yɛ basaa wɔn nyinaa yɛ basaa tuma so ɔte hɔ ano ama ne ho so pɛ wɔbɛ kuma ase mm. wɔte hɔ ama ne ho so pɛ wɔkɔ nkran mm. mama wodu nkran ahomakye paa cycle overhead na se paa ne ho sɛ nipa mɔ wɔn nyɛ nkranfoɔ wɔn fifiri akyirikyiri irresponsible fathers. yɛ a wɔn nim nyansa ɛna ɛde saa nkwadaa no nyinaa bɛ wiase ɛna wɔn akɔ gu hɔ wodi agorɔ ebeyi fo wodi agorɔ anɔpa pɛɛ bi bi du ahomakye baasi ne kɔ na beebi ɔkɔ paaki si ɛnyi nsɔ nsɛ nsu atɔ atɛkyɛ ne ti ɛmu yɛ ahoro ne nan ho nyina ɛgya misa de atɛkyɛ bɛforo yɛduru sɛ afei wɔn kyɛn sɛ sunsunfoɔ bi tia ma bɛyɛ 15 minutes na metena hɔ no wurade nyankopɔn na mewura hɔ. Kyɛ sɛ num kankan ɛna kyɛ kasa na dwɔtɔ anɔpa no na wotumi sɛ kyɛ sɛ wɔn nyinaa ka me se wɔn nyinaa ka obi a na wɔka nkira kasa sɛ bi a nkrani ne nyinaa ne sɛ papa nkyimifoɔ bi a wɔnwene ntumi ahwɛ no wɔkɔfa no ba wiase wɔba bɛyɛ ade so a. ama wiase. Sɛ so yɛ social security brɛ ayi, social welfare foɔ brɛ, dɔsofoɔ brɛ. Ne nyinaa ne sɛ papa bi anim nyansa sɛ ɔbɛdwene sɛ m'adwuma a meyɛ mi income yɛ sei enti mɛwo wo nkwadaa ah. sɛ wɔde yɛbɛsoa wo na manya bi ahyɛ nkwadaa yi na ɔmu daakye asi wɔ yie mesrɛ mo o atopa no deɛ ɔbɛto o ah. na kyerɛ asɛm ɛna wi yɛ yɛ sɛ wobɛhyia no paase anwummerɛ o ah, na pɛtɛsi sɛ sɛ yɛato nta sɛ yɛde abɛgu soɔ Yɛto apɛtɛsi. So hunu tax yɛ sɛ nsɛm paa ayi fanta ne adade nyinaa tax ɔmampanyin asesa gu so no nya agorɔ because wɔn sɛ nkurɔfoɔ ɛhɔ ne sika no firi ba so hunu nti da koro bɛnom sɛe na wɔnom wii sɛe nkwadaa di sɛ na ade bɛma wɔn mu nti life yi hɔ nom abusuafoɔ yɛntwa so. Ne afie ɔ wokura wotwa soɔ sɛdeɛ wosi tie yi ne baako koro asa wobɛtumi di bɛyɛ hundred years. Aa wɔbɛnyini akyɛ papapapa. Ɛnyɛ mo ate wɔwu a kaw yɛde bɛnoa ne na kaw wɔbɛnyini mm. sɛ saa nneɛma yi firi mu a na kakraa no sɛ yi rose mmienu sɛ yɛ ayi 20 cities kura no a ne nkwadaa mo nye nsa no ma gyae yɛn kɛse gya ne nyinaa bom but mm, yi baako firi kakra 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 mo sɛ mm, wode kɔ wɔn nyinaa ka ho na mma maame da hɔ a na wɔkɔ no wɔkɔhye so aba o. Mm, so waboro. Ɛnyɛ ne pɛ ɔbɛkɔ akɔhye aba firi sɛ deɛ nkɔla du no aboɔ mu ba no wode ɔma ba wiase no yɛntumi nhwɛ wɔn. Mm-hmm. Wɔn nso baatan ɔpɛ ne mma yie mm-hmm. nti sɛdeɛ bɛyɛ nkɔla bɛdi di ebi bɛ bi a ɔsɛ ɔkɔ fa yam na ɔba na ɔpɛ sika na ɔde ba. Wopɛ wɔ wopɛ wɔ mu yi a wahɛn mu na ɛsɛ sɛ ɔkɔ fa ya. Ɛyɛ gyimi. Oh, meka bɛsi sɛ nipa no a ne meteɛ no wonim ne income na woa wo tɔɔtɔ woagye mi ɔmo national anthem nyame na ɛhwɛ nipa woagye mi nyame na ɛhwɛ nipa nyame ne si nipa so o oh, yes wate nyame na ɛhwɛ nipa ɔde si nipa so na ɛba wɔn toto mfiri soro nfa megu fam bi wɔgya yɛ a yɛnya saa kasa nyame na ɛhwɛ nipa nyame na ɛhwɛ nipa no na nkɔla adura bɛgu aseɛ nkɔla abira na wɔn brɛ abrabɔ nsɛ sɛ wɔn bɔ mo mmienu mo gye mi nti ɛna wɔn bɔ saa abira no so the other ɛdi yɛn no ansɛ na amene nti ɛgya mo ato no yere no wɔn pɔn na mo gya no sɛ mo anfa mo adwene nsiesie mo adwene yie nkɔla yi nyini bɛ wiase adeɛ wɔn de bɛ yɛ mo no because sɛ dɛm wɔn fam no wɔn mpɛ o. Na akwadaa 20 years no wɔyɛ dɛn hwɛ nkwadaa nan ka no. 17 years. Ɔmaame no ɔnyɛ 20 years ɔsi ne ba no wɔ 17 years. Deɛ ɔhwɛ nkwadaa no. Ɔhwɛ nkwadaa no. Years. Yoo yɛyɛ na ɔno nso awo. Ɔsi 17. 17 years. Ɛna wawo. Wɔ osu bɔn bɔnni a wokɔ mu no wɔn sɛ ɛ ɛnyɛ nsunsuanso wɔ nkwadaa no so. Wɔn sɛ ɛnyɛ nsunsuanso wɔ nkwadaa no so. Ayɛ sɛ akɔyɛ apam bi da hɔ o. Na wo ogya boa te gyimifoɔ wo nso so wo ne obi ba tena mfeɛ aduonu ayi nsia pɛtɛhye bɔtoro mpo na busua panyin anom bi wo deɛ wo ba yɛyɛ no wɔde wɔtutu ntoma wakɔgye nyame no bɛdi papapapa so wɔn sɛ yɛgye ɛho ade yɛ wɔ abira wo ntumi nyɛ obi deɛ a ɛyɛ ma wo na yɛka ne sɛ tiefoɔ momfa nyɛ futu yɛbɛsrɛ mo kɔla na yɛwɔ ma ba wiase no ɛnyɛ sɛ yɛn wa ne sɛ yɛn wo kɔkɔ sɛ baabu sɛ yɛn wo hyɛ asase so mu ɛne ɛte sɛ ɔfe so kwan sɛ yɛbɛtena hɔ wokɔ hu nana fe so nyina nana yɛ sɛ yɛwo mehu sɛ aha nso dɛ wo na awɔ nsase nti ɔna mmam bi mebɔ akura mebɛwo agu hɔ saa wane ka kyerɛ wo sɛ saa na ɛkyerɛ yɛbɛsrɛ mo nkɔla no aduom bɛ wiase no ɛyɛ ɛyɛ onyame agyapadeɛ o wonya awura bi ankɔfa ne mma Wonya ready nkɔfa ne mma. Ɛna nyame ama doctors ne nurses nyansa yɛmfa tete awoɔ mu yɛmfa mo awoɔ ho ban ɛwɔ hɔ te sɛ woyɛ wei no amoa wo a kɔ hospital na ɔmo nkyerɛ mm. na sɛ wogye gu mu ara ne sɛ wogye gu mu gyimi saa na ɔde yɛ kakra kyɛw ɔte awɔ kanyɛ no fɛre sɛ wɔnye baako six months ɛna saa wogya nkɔla wo wakɔtena kura wosi wo wɔnyɛ wo hɔ adeɛ nti wogyae na wɔsan akɔtena baabi a yɛnyɛ wo ho adeɛ ɔno nso nyɛ wo ho adeɛ ɛna wɔn nso du yɛ katapila ɛde dɔ fuo na dɔ bɛ pam afiri akura hɔ no sɛ ɛyi ɔsɛ ɛhwehwɛ mu awɔ kuro ɛhɔ nti wɔn nifa ne ma ne ma hɔ yɛ sɛ amoa no bɛwe ne ma no wɔboa baabi a ɔbaa no ɔhye so baabi a ɔbaa no wɔnyɛ nkɔla sɛ sɛ wɔatwa wɔn nti ayɛ duty free togo bɔda yɛ ni sika. Sɛ no na ahye bɛrima no. Ɛno na ahye no no duty free. Ɔ saa bere nkura nkɔ no ɔbɛn njɔ. Ɔbɛn njɔ. Afɛ na ade akɔmɔ duty free nti ɔno nso ɔbɛ yi su saa wobɛ sɛ last ɔbɛ gya wɔ si hɔ mbra na ɔma no nyame ayɛ ɔma dum na ɔma yɛ yie yɛ a wɔba aba abɛgye nanka ama. Ɛnyɛ na ɛmɛ ya no. Ɛno na ɛmɛ ya no. Gyimi saa na ɛde gyimi saa na ɔde kɔ. Na obi asisi na ebu no kwasea owie ya na ɔkɔ ne kurom. Na watumi agya ntafoɔ nketewa wɔ mmienu hɔ. Oh. Sɛ mekɔ yɛ yie na awɔtwe mmienu oh. wabɔ dam. Abrabɔ no obi ɛbɔ na. Ɛyɛ yie nko a. Ɛyɛ nko a. Nyɛ mpratwe ho yi. Mpratwe ayi dɔre ne tuo sisi ano ne kɔ. Waa. Ayi na wɔsɛ basa. Mama. Wɔn nyɛ wɔn nyɛ na kwasi ano akɔtena so ɛde ma bɔ duku kyɛn na nyame hu mmɔbɔ nyame hu mmɔbɔ. Papa pen paper. Adɛ. Mantwerɛ hwee o. Akɔ apɛtɛsi ho calculation. Asɛm no koraa ade no. Ɛyɛ apɛtɛsi ho calculation. Yɛaka ne nyinaa so awie. Yɛaka yɛaka ne nyinaa awie. Fi sɛ mama. Wohu sɛ ɔka papa yi no ogyina agyei agyei ɛso. Um, sometimes yɛ ayɛ sɛ my instance mmarima nso deɛ ka o. Ohun sɛ na wɔ attention kɔ baabi. Yeah, ohunu ohun sɛ sɛ na yere no. Sɛ agyei sɛ na yere ɛnwo. Nti nkɔ bɛfa no na wo. Sɛ ohun sɛ wei wɔ produce. Nti no. Ɛbɔ so ana panyin. Agyei sɛ na yere nwo. Nti wo na wada no ho baby machine. Producer. Nti bɛ wo. Nipa sɛ ɛfrɛ na awokyɛ. Awokye ɛna wo ne no wo ne no kɔtwe mpena kakra nti na kyerɛ sɛ wa wa confirm asɛm koraa bɛrima yi ka ɔbɛyɛ na nka mbɛka bi ama no but asɛ oh, adeɛ no sɛ wagyimi wagyimi because ten ɛwa wɔ nkura du mama adeɛ na wɔgye ɛdeɛ bɛɛ biem na wɔgye a wasa akɔtena bɛrima so na nti nka ten ne koraa no nyame nyame ato ne nsa afrɛ baako nine. Ei ebi pɛ one mpo koraa gyegye ne so kɛkɛ wanya mma wonya adagye ntena ase agyimi fɔ nkɔ abasi nkɔ tena fie wonya adagye ntena ase sɛ wo ma no wohwɛ wɔn mo mama yɛ ana meme deɛ yɛ sɛ sɛ woyɛ adwuma mpo na ade nkora no atena baabi a ɛyɛ fine mm. ɛdeɛ adwuma na woyɛ at least sika kakra bɛfiri mu aba ama ade ahwɛ nkora no wei deɛ wonyɛ adwuma o wote bɛrima foforɔ so na woyɛ adwuma ma no hmm. abere a wɔn agu hɔ A wo ba panyin koraa nduru sɛ ɛyi 25 years o sɛ hwan hwan. Maame kube no a na wotɔn no, enti kube yi wontumi ntɔn sɛ bɛrima no mpo na wompɛ no bi ma obi anka sɛ baabi a wote no ɛhɔ ndwo akɔ hɔ. Bɛrima no na wompɛ no bi ma wontumi nya baabi ntena fie no a na ne ne tim no a wotuu no no wontumi nsa hɔ ɛmmɔ bra mfa nhwɛ wo mma. Wo mma nso a mmaa bebree gum. Mmarima ntiri ntiri ne hia. Yíyá o kyɛ sɛ kyɛ sɛ edie naa. Webere nya bɛbɛ yi wɔwu. Because ɔma no ho nwi wɔ mi dɛ ne ma no ɔmo ho nfa no ɛnfa ne ho ɔno deɛ ɔpɛ ne sɛ nka ne ma ne te baabi na nka ɔno nso so no kakra a obenya no na ɔde abrɛ nkora sɛ deɛ ɔyɛ naa na nka nkora 2 years ntaafoɔ. 2½ years o sɛ 3 years wontumi bɛrima ne se wɔmfa obiara koraa mma nkora nketewa wei nso so ɔse mfa ɔmo mma wode sɛ na ɛwɔ twɛ wo mu na obiara nka sɛ nkora nketewa mmienu wei nti wontumi nhwɛ ɔmo na at the age of 17 wama nkora no adane mother care motherly care nkwadaa nketewa wɔ mu wuti náà di mpa gẹ́gẹ́ wuti náà di mpa oyè wíkì di mpa ọmọ akɔtɔ nfọ mu. Ọmọ gugu ẹnyẹ panyin kura na adi ọmọ ẹgya no. Yawa no Nyinsɛn. Ɛnu wa nya nka mi di omi gya mi ma. Nonsense. Tiɛ bɛ na obetumi ateɛ wɔn mo hwɛ papa bɛ na obetumi ateɛ wɔn. Ɔno kɔ kɔm de no. Wɔtumi hwɛ. Ɔ Ghana ɔno kɔm de no. Maame sɛ wode baayɛ no anfa deɛ ɔyɛ yi anfa papa no mama sigaret ne saa nsa na ɔno no obetumi akeka abom. Na ɛno no, bosome biara deɛ ɛwɔ sɛ ɔde ma nkora no, ɔde ama wɔn. Ɛna yɛkaeɛ no, yɛkaa sɛ yɛn ho nhyɛ mpoano anwea no. Ɛnyɛ wo nko ara w'abusua na yɛkaa sɛ mommɛte team Yɛn nyinaa de bi bɛba. Yɛn nyinaa de nkakra Ɔfe nso kakra kaa ɛpo da yɛ hɔnom ɛyi, na mpoano anwea no, nyɛ wo nko ara ne wo yere ɛne wo mpena Ɛna mo nhyɛ so ma. Ɔ, woyɛ sisifoɔ baabi firi sɛ 25 years. Kɔpu mpo. 26 ɔno kora se 26. Ɛ wo wo sɛ Wɔn ka ba panyin wanya wɔ ho ka 26. 26 no woantumi amfa kɔku koraa ankɔhu n'abusua ankɔbɔ kɔkɔɔkɔ mpo sɛ mopɛ mo ba no ɔwɔ me hɔ Na sɛ wo woasisi no ara bɛsi nnɛ wo sɛ pɛ papa no ɔda so pɛ maame yi o wayere ne ho kan na me ne ne wo tu na mehu mepakyɛ wohwɛ na sɛ nkoraa no wɔ doubt ho a DNA wɔ hɔ bra ne ɛnyɛ DNA deɛ nkora no di kɔ mu nyɛ nneɛ ɛyɛ dɛn na DNA na akɔ akɔhwɛ. Ɔsɛ ɔno ɔhwɛ nkurɔfoɔ wahwɛ Ɔsɛ ɔno onim sɛ ɔhwɛ nkurɔfoɔ mma a ɔtu ahwɛ nkurɔfoɔ. Ɛna ɔbɛhwɛ nkurɔfoɔ mma akɔpem mmerɛ dɛ ɔbɛwuo. Me deɛ ɛha me yɛ nkora no because seesei no nkora no na ɛsɔfa. Mo mo deɛ sɛ wanya bi ndi woto baabi papa yi nso so sɛbi ɔno nso anya ne fie ɔno nso te ne baabi nkora no na seesei ɔmo sɔfa. Mama wobɛhu ara na ɔnam hɔ a na obi de tuo abɛsi wo so fa baage ma me fa phone ma me ne yɛbɛkum me nka sɛ saa na nkora no bɛyɛ but ɛyɛ sei na ɛteɛ. Na wante nyame mpɛ ngu obi koraa ni mu fie. Ah. Na hwan na yɛsesa nkora bɔne abɛgu wɔn fie. Otuo kura no. Ɔmo ama yɛ akɔla bɔne. Yɛ bi yɛ amu bisa. Ba situation na ɔbɛ fɛ fi yɛ. Ɛna saa deɛ no. Ɔbɛyɛ ano. Mama, Ɛnyɛ ne pɛ ne sɛ ɔbɛtwitwi. Obi obi kɔbɔ n'abrabɔ na ɔyɛ yie a na ohu na na n'ani bu na wakɔto no aduro na waku no wa wa poison no na waku no na ne nyinaa yɛ ahyɛseɛ nteteyɛ a ne maame ne ne papa nyɛ wɔn ho adagye. Me deɛ me me deɛ ne sɛ sɛ anka wagya awareɛ na atɔ wo baabi yɛ w'adwuma hwɛ wo mma deɛ anka obiara ne wo nni problem. Na mpena tweɛ 26 years no a wotenaa mu no ɛno ara bi na wasan akɔtena mu a woyɛ nkuruntu adwuma ɛna wagya wo mma. Me deɛ nketewa no koraa na wɔn ho hia me 2 and half years. Maame na wowɔ abadayɛ. Wowɔ abadayɛ. Abɛtena sɛ wɔnhwɛ no. Ɔhwɛ na nso deɛ na nso yɛ. Me deɛ obi ngu obi awareɛ nanso wokɔ yi ma w'adwene nkasa nkyerɛ wo. Ma w'adwene mbɔ. Ɔsɛ wonya awareɛ. Anada mpratwe na ano asa akɔtena. Ɛna meka sɛ nyɛ awareɛ. Ɛɛ mpratwe na ano asa akɔtena. Eti ma w'adwene mbɔ nkyerɛ wo sɛ wo mma no ɛwɔ sɛ na wokɔ bɛrima a wokɔ so wɔmpɛ wo mma deɛ wɛɛ ɔyɛ bɛrima ɛwɔ sɛ ɔne ne tena. Eti ma w'adwene nkyerɛ wo sɛ wo mma ne wo biribiara because ekunu bi na akɔtena ho a wagyaa ne Wei nso bɛtumi agyaa wo. Wo mma no, wɔn ngyaa. Ɛto deɛ ɛte a, wo mma no ankasa na ɛbɛsan aba. Enti maame, ma w'adwene nkasa nkyerɛ wo. Na papa yi nso, ɔkɔ no, ɔnkɔyɛ ne homework yie. Wonim w'adwuma a woyɛ, wonim nneɛma a woyɛ na wo nso wode wɔbɛwo tɔɔtɔɔtɔɔ. Then, ɛnnɛ no, obi koraa ɛhwɛ wo, na sɛ woawo bebrebe saa a, wo ho yɛ no akyi. Because ɔno, ɔde ne sika ma. Meka sɛ wawo mmienu bi, watwa so. Ah, ɔhwɛ so ɔhwɛ no, ɔno na ɛmfa ne sika ma no ɛmfa ntɔ aduane ma nkwadaa di. Me deɛ, me mɛka akyerɛ no, ɔngyae jot no ne deɛ ɛkeka ho ne no. na ɔmfa nhwɛ ne mma no na ne daakye ara ne wɔn. Ɛne wɔn. Meda ase. Na asɛm bi kura ma asɛm bi a ɔtra ɔka sɛ ah wanya gyama aka sɛ ɔno na ɛbɛhwɛ wo mma ama wo. Ne wa ɔyi bɛɛ no woka sɛ ayi papa no ne wɔ no ɔno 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 wo na wo no ɔno bɛhwɛ wo mma ma wo. Ada ada. Ɛna ɛden na ɛden ntini no asosɔ ne dam nti ohun nea ɔnyɛ. Okay, yɛnkɔ ahoma no so na sɛdeɛ ɛsi blinke blinke no nkurɔfoɔ wɔ bi ka paa. 0322498035 0322498036 0322498037 O kafra, wodi ne baabi a fɛfiri. Na kɔ so de gu wa ni. Mepakyɛw yɛnkɔ. Ɔfiri sɛ ayi kuro. Na me ma kɔ maame a ɔkasa a akyiri na gye me me ni agye ne kasa ho paa. Bɛma yi me yɛ sure sɛ ɔpɛ ɔbaa no. Yɛ sɛ ɔbaa wɔ nkɔla nkete nkete. Ɔma no abɛtena wo so agya ne mma. A wo ne no ɛnjoy. Ɔpɛ maame no a ɔsɛ ɔma nkɔla no bɛka wo na ɔhwɛ ɔmo. Kɔla nyɛ adeɛ a ɛfɛ nti. Ɔho nti wo enjoy life nti nkɔla no deɛ ɔmo mmerɛ. Ɛba no fie a nkɔla no asɛm na ɛha yi o. Nkɔbifoɔ wei deɛ ɔmo asɛm deɛ. Ama ama akosi nsɛm ha nsɛm ha nsɛm ha nsɛm ha papapapa ɔnokore. Me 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 da ase papaapa. Wo din ne baabi a frɛfiri. Me maame akɔhyia papa bi ayi. Me nua bɛrima papa papa bi ayi. Operation no yɛ operation mpaebɔ so so asomdwe nka wo anka Pastor Julius ɛna ɔbɔ akura papa bi a ne kar atɔ so sɛ bam. Ɛbam. Daakye nua bɛma ɔbɛgyina Nigeria ni dɛdɛɛdɛ kɔntrata papapa akotwi na mbrɛ du. Na baako ma menkyia yɛnkɔ Okotwifo Nana Nyan kurom hene Nana Asare Asiedu ɛso akyia. Ɛwɔ nie hwɛ ah maame no gu so kasa no sɛdeɛ me werɛ aho. Me ne deɛ ɛte deɛ Nyankopɔn si yɛ n'adeɛ. Obi anya sika nya golden bag papa bi ɛɛpɛ ba baako pɛ mpo na ɔnnya. Maame watumi akɔda hɔ bɔɔ baako mmienu mmiɛnsa edu. Enti ɛnnɛ no sɛ mpɛn bi a so abɛka sɛ papa no ntumi nhwɛ ne wii ɛna ne nsa nti ɛnɛ wagyaa no kɔfa foforɔ a, sɛ bi foforɔ no akɔfa no nyansa bɛɛ koraa na ɛwɔ mu because abanoma biara obi di ɔmaame agyapadeɛ ho. Papa no ka kyerɛ no sɛ memfa mma mma kunu ɛkyɛ sɛ wokɔ mo ka bi sɛ sɛ wodɔ me a gya yɛn ma wo mma nna. Nti maame no ankasa no deɛ Bible ka sɛ ɔbaa yɛ bɛrima nsa so boafoɔ no maame sɛ bi ɔpepa no anehia no nti papa no nea ɛsrɛ ne sɛ Sɛ obetie no na obetie ne yie wie a, ɛnna obi akookoo wɔ ne ba o, deɛ wo mfie so kɔ ɔwo ka sɛ deɛ ɔdɔ mma no na ɛba bɛhwɛ daakye nti mesrɛ no deɛ ɔyɛ biara ɔnkɔ so na ɔnyae na ɔmmɛhwɛ nkwadaa nkɔ sɛ nkwadaa no ani daakye ne maame no deɛ hwɛ bi awerɛhyɛ papa bi ani ne mu atopɛ na ne hia no meda ase pii. Meda ase papaapa. Wo din ne baabi a afrɛfrɛ? Hello. Wo din ne baabi a afrɛfrɛ? Ana Kofi am kasa fi Accra ahodo. 1937 yɛn kɔ a. Ɛ maame, wo yɛ badwafoɔ, mekyia mo nyinaa. Ɛsɛm a moka no nyinaa, Madi bɛrima no yaw papapapapa. Madi bɛrima no ho ya. Efisɛ ɔbarima na ɔkɔka kyerɛ ɔbaa sɛ mepɛ wo. Wo woakɔware mmaa mmiɛnsa na sɛ wonim nsa nom, wonim wii nom, woasan nso akɔfa obi ba. Wii ɛmma wo ba, ɛna nsa nso so ɛmma wo ba. Na akɔfa onipa a ɔbɛma wo mma. Sɛ ɔno nso so daakye ɛnɛ koko akɔyɛ asa yɛte ne nyinaa galamsey ɛhe na akɔfa kua na wakɔyɛ adwuma na ade akɔhwɛ nkwadaa ɛti ne sɛ mmaa no na ɔpɛ sɛ ɔhwɛ wɔn a ɔnhwɛ wɔn sɛ yiyi no nso so ne nsa no na sɛ ɔpɛ deɛ a ɔmfa wɔn na ne daakye no ɛna ɛbɛhu ɔmo atena mu. Meda ase papaapa 19. Wo din ne baabi a ɛfrɛ firi? Ee maa kɔ so 1935 wɔbɛku yɛ ni o. Papaapa wɔku yɛ koraa awie. Ɔma keka ne ti nyinaa ansa. Yɛda mo ase ɛne mo nkyerɛkyerɛ papa. Na mɛtu me nua no fo sɛ sɛ me ba so so a mɛtu no fo. Ɔmo n'ani nna hɔ na ɔnhwɛ nkwadaa no yie na ɔmu ne ne daakye. Ma ɔnni barima foforɔ no a ɔreba no akyi. Deɛ ɔsiesie no nka me nko a nka ɔne ne kunu no ka bom ɔmu hwɛ nkwadaa no. Ɛno no yaw na barima no de keka nsɛm. Nsɛm bebree nyɛ nokorɛ. Nso yɛ a ɛyɛ barima no ya nti ɛna ɔde reka nsɛm nti mesrɛ no ɔmma n'ani nna hɔ na ɔnhwɛ nkwadaa no na ɔmmu ne daakye. Meda mo ase. Nyame nhyira wo paa. Wo din ne baabi a ɛfrɛ firi? Hello. Wo din ne baabi a ɛfrɛ firi? Ah, yɛfrɛ me Eugene Amankwah, mekasa firi Adoato. Eugene, yɛnkɔ a. Ah, ɛnɛ ne ɛda a ɛdi kan a mede afrɛ mo line yi so. Na metaa tie mo program yi paa. Ɔbaa no, ɔnka nokorɛ wɔ baabi. Sɛ n'ano yɛ dendeenden paa wɔ barima no so. Wohwɛ a barima no rehunu amane, ɛno nso ka ho bi nso na ama barima no so renom nsa ne saa nneɛma nneɛma no. Na sɛbe nka wo ne ɔbarima atena, wanyɛ wo ho adeɛ mmerɛ tenten nyinaa, ɛyɛ dɛn na akɔ akɔfa obi a ɔnsan nyɛ wo ho adeɛ na ɔsan de wo asan akɔhyɛ akura titiriw na wagya wo mma a wawo, Nyame ayɛ adom a obi pɛ ntaafoɔ, woanya ntaafoɔ a wode w'ani kɔɔ wɔn ho a Nyame bɛhyira wo no, woagyaa wɔn akɔtena akuraase sɛ ɛhɔ deɛ bɛrima no se yɛnhia nkora no, nkora no bɛhɔ a ɛmo ɛɛ mmoa bɛwe wɔn. Wate asɛm wei bi da? So ahu? Nti sɛ sɛ yɛkasa kyerɛ mmaa no a, mmaa no wɔn nhwɛ nyɛ sɛ bi a mmarima no wɔn nhwɛ nkora no nti na ɔka na ade no aba radio so sɛ sei ne sei ne sei no. Woba no wonim sɛ yɛbɛka ama wo but woba yɛ asɛm yi ebi bɔ wo paa nti ɛwɔ ani abere. Sɛ yɛgyae nkuromfoɔ sɛ obiara mfrɛ na ɔnkyerɛ n'adwene a wowɔ bɛn anhwɛ asɛm a yɛbɛka afa ho no ɛbɛdɔɔso akyɛn deɛ ɛma bɛrima yi kura keka yi. Enti mesrɛ mo nhwɛ na barima no nso so ɔmfa nneɛma no a wɔnom no wii no ne nsa no, sɛ ɔbɛte so a ɔnte so na ɔmma n'ani nkɔ nkura no, na ɔmma n'aba mu mmu. Na ɔhwɛ na ntaafoɔ deɛ, ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛnya bi yie. Mesrɛ ano asi. Ɔnhyira wo papaapa yɛda ase. Wo din ne baabi a frɛ firi? Maako mede m'adu Africa Junction no so, Kwantaase, Pataase station hɔ pɛɛ, yɛfrɛ me Akwasi Awuah taxi driver. Maako. Ɛɛ abranteɛ no ɛyɛ broken heart nti na ɔnhwɛ nkwadaa no o nti mesrɛ mo ma no mmerɛ maybe 2 months broken heart no bɛfiri ne mu ɔba abɛhwɛ ne mma no ɛna ɔbaa no nso a ɔne bɛrima yi atena 26 good years ɔnyɛ wo ho adeɛ wonna wo mma mu du wo so ɔnyɛ wo ho adeɛ nti no wogyaa no na wogyaa no nso ɔnsa akɔfa bɛrima a ɔno nso nyɛ wo ho adeɛ nti no gyae no a wogyae no aseɛ no sɛn because menim sɛ Wonyɛ ɔbaa a yɛboa wo sɛ bɛɛma nyɛ wo ho adeɛ. Nti sɛ wo ne bɛɛma atena 26 years ɔnyɛ wo ho adeɛ a wo mma mu du woasan agyae akɔ ware akɔ ware ɔba bɛɛma foforɔ a ɔno nso nyɛ wo ho adeɛ nti wo bibi sei no ɔbaa sei no yɛammɔ wo sɛ bɛɛma nyɛ wo ho adeɛ nti mesrɛ no ɔmmɛtena bɛɛma no ho na ɔnhwɛ nkwadaa no ɛno nhia ne baabi a akɔhyɛ no na hɔ no ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ. Mako Akwasi Awuah makra wo. Hello, wo din ne baabi a frɛ firi? Me nua ba papa bi. Ɔfa kwata papa paa. Me nua ba maso mu Asante Mampong Kofi ase Northern Coast. Me nua ba ma me mma ne wabadwafoɔ nyinaa mo ne adwuma na yɛnkyia yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa na menkyia Kofi ase na nyɛ ɔmo agyegye ɔmo tie wo paa. Ɛɛ me nua ba ɛna wante me nka na ma use me voice kakra na ɛna yɛn nua ba metie no na metie no papapapapa ɛ. Me nua ba, mehu ne sɛ yɛn nua bɛɛma no, yɛn nua bɛɛma no, sɛbi o, ɛɛ, ɔbaa no na yɛrehwɛ no. Firi sɛ me nua ba, sɛ wo ne ɔbaa te na wo se wo ne ɔbaa no wo mmienu, ɛna ɔbaa no hyɛ aseɛ bɔ adwaman, sɛbi o, ne woantumi annyaa no, na ne no atena ase mmamu mako mako du. na woda so twe ɔbaa no hwɛ ɔbaa no fie deɛ a, na mehu ne sɛ ɔbaa no na ɛyɛ adwuma hwɛ bɛrima no. Na wo bɛrima wo se ɔbaa, ɔbaa afa w'akyi, wo ne ne ku nsuo akɔ akɔ akɔbɔ dua, kyerɛ sɛ wo se mabo. Ɔbaa no kura tiri yɛ, kɔ ɔdome wo kɔ wo to twe yɛ. Wɔn yɛ nua bɛrima no, wɔn hu nsɛm bi a ɔke ne nsɛm kɔ ɔkeka kora na esi so. Ga, sɛbi Ghanafoɔ mmarima bi no ebu mmaa bi kwasea. Sɛ wɔn gyaa awadeɛ a, wɔn adi na wɔn de kɔde no nyinaa gu mmaa no so. Kyerɛ sɛ mmaa no na mmarima nkwadaa no hwɛ wɔn nti, woyɛ barima na woanwo a, sɛbi o, ɛnyɛ Onyankopɔn na ama woawo. Sɛ woaboa nso, Onyankopɔn aboa ma woawo a, na woate w'ani ahwɛ nkwadaa no. Sɛbi wobɛwo ba no anhwɛ no deɛ, Sɛbi woanwo koraa anka mfasoɔ wɔ so. Enti yɛ papa no wonyae sɛ ɔbaa no yɛ dwaman, odwamanfoɔ a ɔne no atena ase awo ma mu du, woantumi annyaa no a, wɔnka n'ano ntom, wɔnte n'ani nhwɛ nkwadaa no. Mpanimfoɔ deɛ wɔn awareware nkwadaa no a aka akyire no, wɔnte n'ani na wɔnhwɛ wɔn. Na sɛbi Ghanafoɔ mmarima bi no bu mmaa kwasea paa. Meda ase me nuabaa. Nyame nhyira fa kɔ atade otwa to odi ne baabi afi. Hello, Marco. Good afternoon. Good afternoon. Pastor Charles, ɛyɛ nkata fi ɔgye so. Charles yɛn kɔ a. Mede no ako, akoa no mede to no ara na madamfo baako sɛ, ah, akoa deɛ yɛ wohwɛ na wɔhye. Wɔnam ne nyinaa yɛ pii. Na wo bɛtena hɔ aka sɛ, ɛɛ, ya menom ɛyi kakra, bi na bi ne Mama, nneɛma bi wɔ hɔ a yɛ dɛm nka nɔkorɛ nkyerɛ ho. Wo nso yɛ afiri mu dwuma, wo a wonni sika, wo a wo ho kyerɛ wo, wontumi nhwɛ ɔbaa. Na wo bi kɔ nom nsa, wo bi kɔ hye, wo bi kɔ nom jɔs. Me ɔbaa no ba deɛ medi ne yere ho yaw kakra ne sɛ, Sɛ ma ɔne Kwasi agya sɛ hwan hwan yɛ ayi no ɛsɛ data no make sure sɛ wapam bɛrima wei afiri wo nkyɛn nka ɔmmɛtɔ mfa mmɔ wo ayi kɔ adi sɛ wo ne obi te na wompɛ no a sɛ wo na wote ne dɛm a ne kɔ wo na wote ɔno ne dɛm a tutu no na ɔbi sɛ ne nsɛm ate ɛdɛ wo obi biara gye sɛ sɛ ɔde abɛtena ha ɛbɔ wo ayi sɛ na ɔno na ɛsɛ mu kɔtwa aburo mu kɔtwa mango ɛnso na ɔne ɔkwasi agya sɛ hwan hwan ɛtwe mprɛntu yɛ asɛe bi ɔba no yɛ saa wɔdi yɛ Baako, because bɛɛma no hwɛ na nsa no yii no ne jɔs no nti no ɔnhwɛ fie. Ɔkɔhye ba a, oh me ɔhye a, wɔsɛ wo sɛ ɛnyɛ yie nti na tɔtɔtɔtɔ nkwadaa bi no. Nti no seesei ara no me deɛ mɛsrɛ sɛ nkwadaa nketewa no deɛ ɔba no me na menkɔ mo na mmarima no ɔba wɔn deɛ sɛbi ɔmo ate ɔmo ntɛm awie a fine na wɔn pere baabi sɛ bɛɛma nso pere baabi na meka sɛ bɛɛma sɛ nkwadaa ɛyɛ asɛdeɛ. Medase, medase a monhwɛ tia. Mefa deɛ ogyina so yi ma petri na gyina so akyɛ. Wodi ne baabi afirafiri bɔ ne tɛw na bisa ne mbɛgye adwa. Bɔbɔ koe. Megye wo so o me wura Acheampong Brɔfe yɛn nkɔ na mbra so. Mo eh mia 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 Brɔfe wate ɛyɛ deɛ makota no yɛ menkyia no na ɔbako yɛbɛsrɛ so hwɛ ɛwɔ ɔbaa no wɔyɛ azaa ɛɛ wotumi sɛ meyɛ meyɛ nhwehwɛmu no ɔho aa sɛ meyɛ odifoɔ Acheampong Brɔfe meyɛ meyɛ nhwehwɛmu no bɛrima no wɔayɛ mmerɛ Bɛrima no ho ayɛ mmerɛ nti sɛ ɔbaa no pɛ deɛ deɛ mu ɔdene na ɔkɔ akɔdi na wo deɛ wokɔyɛ no ɔware ho adeɛ ah wo ɔbaa gyimi bɛrima gyimi mo hwɛ yɛ ware ɔbaa koma kra wo. Me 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 dase paa ha ne yɛde mo nyinaa mo nsie me didi Marcos abusua pɛ de nsame ɛkyampɔn Suarez Pepe Little ne team na yɛ krado Akoma Sports ɔse the powerful sports me pakyɛw deɛ ɔpɛ ahwɛ atie nyinaa no Na na example prophet sɛ. Wɔ se bɛɛ gyim bɛɛ mɛ gyim. Ɛnti ɛno ka mo wɔ ɛbɛ dɛ. Jimmy Jimmy plus. Jimmy plus Jimmy. Na ayɛ sɛ is equal to. Kɔn ni yɛ nyina bɛ. Akoma FM. Akoma FM Ashanti Health Walk 2024 yɛ ready na ɛba so. New Year anigyeɛ deɛ ɛnoa ne abɔ no. Yɛn mma yɛ events ne Akoma FM aka abom. Yɛse afe yi ma yɛnhyia ɛwɔ Lake Bosomtwe Abɔno first January 2024. Yɛn nyinaa de yɛn ani rekyerɛ mu wɔ Lake Bosomtwe Abɔno. Anwomtofoɔ pii na ɛreba na mmom deɛ ɔdi mu ntintiban yɛ Kwaku Ananseman, Amrado Bernard. Media Jimmy.